Na ɔbɔ hyɛ ayɛ no ɔwɔ abɛwuru sɛ yes. Okay, abusuafoɔ, aduru berɛ bi a na ɛwɔ sɛ yɛde bi ɛyɛ sedeɛ. Eti moma yɛnka akoma nto yɛ yam. Asetena no ɛtɔ da a na emu ayɛ den. Baasa Yehowa te ase no, ɛbɛyɛ yie. Eti anɔpa yi no ɛyɛ soronko na yɛahyia yi no, wonim sɛ nneɛma pii na egu akwan mu. Nnɛ yɛbɛkɔ ahaban mu, na yɛfiri ahaban mu a, yɛbɛte asi tɔfe nkɔmmɔ so. Na nnɛ tɔfe nkɔmmɔ no ɛyɛ soronko. Eti afei na Nyankopɔn adom Maa Mary nso aba abɛduru. Eti yɛkɔ Maa Mary hɔ na ɔno nso yɛama no akɔ aba anɔpa yi. Ɔhema a ɔda yɛ mu, maame ɔda Roma, memoakye anɔpa yi. Yɛwura. Maa na ho te sɛ yi? Nyankopɔn adom. Aha, ladies no, ma wo sɛ ladies bi bɔɔ ha. Aha. Hey, mama no. Etua Hills ladies. Yes. Maa na wofiri he? Asuofi Asaman ya. Okay. Ɔmo kɔ anyɛ nyɛ. Ɔmo kɔ anyɛ nyɛ bra. Ebi kyerɛ ha What's ya. it? Ɔmo kɔ anyɛ nyɛ. Ɛyɛ asɛm o. Ah, ɛyɛ asɛm o. Ɔmo kwan. Ah, Ɔmo okay. gu so. Kakra kakra ebe yi. Nyɛ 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 nyɛ. Okay, mate. Wonim me me kurom paa yɛ Amanten. Na yes, yɛn woduru yɛn asase so a, wobɛtumi ahwɛ w'anim tenten so wɔbɛsɛ firi ha ɛkɔ Tech, asase no da hɔ fram. Eti ɛnɛ amantenfoɔ nyinaa no, mema mo nyinaa kye. Menim sɛ wonim sɛ wɔn wɔ Sompa Parliament wɔ hɔ. Na ya Sompa Parliament wɔ hɔ na Kofi Dɔdɔe ha ɛno, ɔno Kofi yɛ m'akyiri ba bɛɛ nan, ɔno na ɛda wɔn ano. Nti sɛ deɛ woduru Amanten sisi ano a, yɛwɔ Amanten Parliament a wɔn ahyɛ da te a ei, na ɛhɔ yɛ Sompa, ayi Sompa Parliament, ayi ɛhɔ na ɛwɔ. Na majority ni wɔ hɔ. Dabi, ɔmo deɛ ɛdɔ ɔmo akɔ aba ase. Saa. Okay, ti amantefoɔ, anɔpa yi mo de hyɛ mekyia mo paa. Nyankopɔn ɛnhyira mo titiriw. Me ankasa me papa Nana Poku, ɔno na ɛyɛ kontihene ɛwɔ hɔ. Nana Piaw, wo ne me so a wanya ne baabi kɔ so amɛkya Nyankopɔn ɛmfa wo kra nsie yi. Anɔpa yi yɛbɛkɔ ahaban mu na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ kakra afiri ahaban mu. Ɛnɛ ɛdeɛn ɛna ahaban mu Nana Kwabena Kɛse ɛwɔ ɛde ɛma yɛ? Kwamra, mesan ma wakɔ aba. Mɛgye wo so, bra. Ɛnora na me ne me papa baako bi ahyia. Ne din di Konimo. Saki papa no. Oh, nice. Na ɔbɔ waba so. Meda no ase. Ɔne ne maame nyinaa bɔ waba so. Ɛnora mekɔ fie kakra. Fɛ no Koma Anu. Oh. Aha. Daddy, anɔpa yi memoakye. Nyame wo ne nhyira me wo. maame na ɔmo se tɔfe ahaban mu deɛ ɛkyekye kyɛ sɛ wɔse ɛma wɔn ani gye kɛkɛ sɛ wɔn te wiase. Kwamra, ɛnɛ ahaban mu ɛhe ɛna ade me fa? Bra, ɛnɛ menim sɛ wonni berɛ nti mɛyɛ ne tietia de ama wo. Nananom akuafoɔ yɛ a moboro bosuo kɔba ansa na yɛanya biribi ato yɛayɛ ase sɛ ɛbɛyɛ a yɛayɛ ase mmiri na yɛni nso mmiri yɛn na yɛayɛ ase bɛyɛ du. Anɔpa yi monya nkwa daa o. Bosuo no agugu nti ahaban mu adwuma no ayɛ fo. Abusua, deɛ ɛwɔ mu nie: makyerɛ mo mmoa su ne wɔn ban wɔ ahaban mu. Ɛna adeɛ baako a mede ma nananom akuafoɔ no sɛ, ɛkwan bɛn na wobɛfa so a wobɛtumi ayɛ w'afuo ama woanya so mfasoɔ? Ɛnɛ menkyerɛ w'aboa su ne ne ban. Mese, ɛkwan bɛn na wobɛfa so a okuani waso daeɛ sɛ wobɛyɛ kua anaa wowɔ mu dada anaa afei na woanya asase bi a wokɔhyɛ aseɛ anaa afei wohyɛ aseɛ ɛdɔ aburo no wadua bi, sɛn na wobɛfa so a wobɛyɛ afuo no ma mfasoɔ a wopɛ no atumi aba mu? Asase biara yɛ ɛwɔ wura mu no, ɛyɛ ɛpɔ ɛnan. Yɛwɔ asase no nanaafoɔ fam, ɛne ɛwɔ n'atifi, ɛne ɛwɔ n'atɔyɛ, ne ɛwɔ n'apueɛ. Ɛte sɛ deɛ wote wo dɛm na dan no mu yɛ four square no, saa na asase teɛ. Na asase biara no yɛ ana ɛtaa sane ɛkɔ aseɛ sei. Nti ɛsane kɔ aseɛ sei no, sɛ wopɛ sɛ afei na wagye kwaeɛ no na wopɛ sɛ wo start na wodua biribi sɛ bɛyɛ a wode ɛno bɛgyegye w'ani ɛwɔ afuo mu hɔ a, mpɛn pii no yɛ a ɛntaa nnɔ baabi a ɛyɛ kokoɔ no so. Deɛ nti a mekyerɛ wo sɛ ɛntaa nnɔ baabi a ɛyɛ kokoɔ so ne sɛ, kokoɔ so no, nnua no a wobɛdua, nnɔbaeɛ no a wobɛdua no, gye sɛ ɛnyini kakra nti na atumi atwe nsuo wɔ asase no ase ma atumi abɔ anaa aso. Mese, Nnɔbaeɛ biara no, sɛ wogye asase no ara sɛ woreyɛ a, mpɛn pii no, yɛ a yɛntaa nnua no kokoɔ no so. Abusuafoɔ yi a modi yɛn akyi anɔpa yi wɔ Facebook no, sɛ wohwɛ asase no a okuani no gyina so yɛ a ɔreyɛ adwuma no a, wei no aborɔdwomaa na ɔredua no. Kwamina, yɛn yɛnto nsa mfrɛ amanfoɔ sɛ wɔn mmra. Abusuafoɔ, bra Facebook hɔ na wohwɛ yɛn kuani sɛdeɛ n'asɔ si teɛ, ɛne ne boot a wagyeɛ, ɛne ne top, ɛne sɛdeɛ wasi n'ani asi abere ne deɛ ɔbɔ ne kyidɔm no. Abusuafoɔ, bra Facebook, akua kuayɛ ɛdɛ ɛdɛ. Na wonim adeɛ a ɛhyɛ kua mu nkuran paa? Ɛyɛ hwerɛma. Ei. Hwerɛma. Nti okuani biara no sɛ w'afuo so sɛ kookoo gu nhyerɛne na nhyerɛne gyina a, yɛka sɛ nhyerɛne no gyina a, ɛkyerɛ sɛ nhyerɛne no a ɛgu ho mfitamfita mfitamfita mfitamfitaa no, ɛno yɛfrɛ no nhyerɛne no. Wei no agyina. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɔhu sɛ maame no n'anim ayɛ sedeɛ sedeɛ. Yes. Ahaa, nti afuo no wonam mu a, yɛ ato nnwom. Ei. Ae. Afuo no a wayɛ a ɛba no Afuo nso no. biara no sɛ wonam mu a. Abusuafoɔ bra Facebook na bɛha Ahaa. yee Aki Bekumi Ah, production Aki deɛ too Aki Bekumi much. production So wate aseɛ? serious Ɛni. hey. Wahu sɛ afu af afei na ɛresi so. Okay. Asase wei menkɔɔ so da but mehwɛ deɛ ɛsensɛn soro a, wopɛ sɛ woduru obi afuo na wohunu sɛ ɛyɛ kwaeɛ na ɔdɔeɛ a, hwɛ asase no so na pagya w'ani hwɛ soro. Okay. Wobɛhunu sɛ asase no na anyini na ɔdɔeɛ anaa na ɛnyinii. Okay. Wei no anyini na ɔdɔeɛ. Asase no anyini. Anyini na ɔdɔeɛ. Okay. Deɛ nti a wohu sɛ anyini na ɔdɔeɛ ne sɛ, hwɛ sɛdeɛ mmɔrɔba no si teɛ. Okay. Woahu sɛ ɛyɛ green. Ɛna wohwɛ soro nso a, nipa no ɔdɔ a, baabi a ne tenten duru no, yɛ a na wɔtete, wɔtete, mfa no sɛ ɛɛ nhoma nhoma no. Okay. Nti wodɔ no watwa, ɔdɔ no watwa. Saa adeɛ no deɛ, yɛ a na worehyɛ afuo no a, ɛtaa sensɛn afuo no mu. Okay. Wohu sɛ na ɛhɔ no yɛ kwaeɛ. Ɛna afuo nso, wopɛ sɛ wohunu afuo no sɛ womfa fɛt na ɛntete afuo no a, sɛ wode fɛt tete afuo no, ɛduru baabi a, ɛyɛ a na ɛnso biom. Okay. Aha, nti wo, ahaa. Ɔde yɛ ayɛ fɛ. Ɛɛ, abusuafoɔ bra Facebook na bɛhwɛ adeɛ. Bra Facebook na bɛhwɛ adeɛ. Na hwɛ sɛdeɛ ɛfiri ɛfiri soro no ba. Bɛkɔ na sɛ deɛ ɛmɛ wɔn sɛ ɛfiri na ha na na ha ɛno yɛka na haba ahaban na hahan okay. Ɛfiri na hahan no so ba no ara ba baabi a bɔdeɛ nankasa bɛfifiri. Ɛhɔ nyinaa yɛ green. Ah, sɛ wɔn sɛ Wo deɛ hwɛ mɔroba no din, mo a mohwɛ yɛn no, hwɛ mɔroba no din. Wow. Wohu adeɛ bi wɔ so. Wow. Adeɛ bi a ɛwɔ so no, ɛyɛ bosuo. Bosuo, yeah. Ah, nti na mehyɛ me kasa ase no. Okay. Mese akuafoɔ a mote bosuo boro bosuo anɔpa kɔba ansa na yɛanya biribi ato yɛn ase sɛ ɛbɛyɛ a yɛn ase bɛyɛ du na yɛn ani so mmiri yɛn no, monkwa so o. Woahu sɛ saa Ɛyi mfitamfita no a ɛgu mmɔrɔba ahaban no so no. Ɛyɛ bosuo no no. Ɛyɛ bosuo. Okay. Saa bosuo no de mmɔrɔba no yɛ adwuma anadwo mu no nyinaa kɔpem sɛ adeɛ kye anɔpa a, awia no bɛtwe ne ti. Awia no twe ne ti pɛ na saa nsuo no a ɛwɔ bɔdeɛ ahaban no so no na ayera. Saa nsuo no a ɛwɔ bɔdeɛ ahaban no so no, anomaa bi te sɛ akyem, apatuprɛ, atutufunu, bɔrabɛd, abuburo, ne wɔn a wɔkeka ho no, ɛno nso na wɔnom. Ah, nsuo no a ɛyɛ. Nti sɛ wokɔ afuo mu a, na wohunu sɛ nnomaa wɔ afuo no mu bebree a, ɛnyɛ sɛ bi a biribi na wɔba abɛyɛ. Wɔbɛnom nsuo. Nsuo no a ahaban no asɔ no, ɛno na wɔnom. Wow. Nti wobɛhu sɛ anomaa no, wɔyɛ. Wow. Mose na wɔyɛ nyinaa na wɔtwe kɔ no mu. Wow. Wɔyɛ nyinaa na wɔtwe kɔ no mu. Wow. Nti ebi wɔ hɔ a wotumi sɛ Wɔtumi tu mirika firi baabi saa ara na wɔbɛgyaa ne ho ato ahaban no sɛdeɛ anka wɔrete atɔ no. Yeah. Aha, na ɔpɛ sɛ ne taba no fɔ. Sɛ awia, awia no bɔ na sɛ wɔn ho yɛ hye a. Okay. Aha, ɔpɛ sɛ ne taba no fɔ a, ɔtumi tu mirika firi akyirikyiri. Sɛ ɔgyina dua so a, ɔbɛtumi asane ne ho sɛdeɛ wɔrete atɔ Ɔte atɔ no. Wobɛhu sɛ Na wabɛbɔ wabɛbɔ ahaban ahaban no so na na taba nsuo no no aka no. Na sɛ ɔno sɛ hɔ na ɔfa na Ɔno ɛkɔ nso fa ne ɛkɔ tape. ayi firi okay okay okay. Ɔno nso hɔ na ɔno nso fa ne tape. Ɛhɛɛ. Enti sɛdeɛ wɔayi afuo no ase sei no, sɛ wopɛ sɛ mmɔrɔba no pae bebree a, yɛka sɛ mmɔrɔba apae a, bɔɔdeɛ baako no a wɔadua no, dua baako pɛ sei no, mmɔrɔba dua no a wɔadua no, sɛ wopɛ sɛ ɛpae na ɛwo mma bebree a, mmɔrɔba no, deɛ yɛfrɛ no ne mma no yɛ deɛ atwa ne ho ahyia no a wotumi tutu bi kɔsi baabi foforɔ no. Sɛ wopɛ sɛ ɛpae bebree de ma wo a, one, sɛ wotu mmɔrɔba no anaasɛ nipa no a ɔtuu mmɔrɔba no de maa woɔ no, ɛyɛ a mmɔrɔba no ɔtu ma wo a, ɛntaa nnua no saa da no ara. Akuafoɔ ntie no yie. Sɛ mmɔrɔba no wopɛ sɛ ɛpae bebree de ma wo a, nti maa Mary woahwɛ deɛ ɛda so yi a, woahu sɛ wohwɛ afuo no mu dinn a, ebi mpiepie ho. Woahu sɛ mmɔrɔba no sisi hɔ fɛfɛfɛfɛ but ebi mpiepie ho. Ɛna baabi a mmɔrɔba wei aduru no nka wɔ sɛ ebi piepie ho na ɛno bɛsi n'ananmu. Nti wokɔ kwaeɛ mu a yɛse nnua yi a nkumaa nni aseɛ no, saa nnua no ɛnni daakye. Nti yɛtaa de kwaeɛ na ɛyɛ mfatoho. Nti kwaeɛ biara no wobɔ wura mu a, wobɛhu sɛ saa nnua no a ɛsisi kwaeɛ no mu no, wobɛhu sɛ saa nnua no ara ne mma no bi afifi wɔ aseɛ. Nti wobu bi a, na ebi abɛhyɛ mu. Nti na yɛsɛ ade no bu a, yɛbɔ bi de pua mu no. Nti saa baabi a mmɔrɔba wei aduru no, nka ɛwɔ sɛ nka ebi fifi ho. Na mekyerɛ deɛ nti a, sɛ woayɛ w'afuo na aduru sɛ na ebi mfifi ho a, ɛyɛ mfomsoɔ no firi hɔ ara. Ei, saa? Ae. Ah, but Kwabena wohwɛ sɛdeɛ ewura no asi ayɛ paa deɛ a, ɛwɔ sɛ nka ebi fifiri ho o. Saa. Nti w'afuo te sɛ na ebi mpie ho a, ɛyɛ wo ara. Ɛyɛ deɛ ntia? Mo. Mmɔrɔba no wɔtu maa wo no, sɛ wɔtuu mmɔrɔba no maa wo nnɛ a, either sɛ bia woduaa mmɔrɔba no nnɛ yi ara, anaasɛ nnora, anaasɛ ɛkyena na woduaeɛ. Na sɛ yɛtu bɔreba ma wo a, yɛnnua no ada no ara? Daabi. Okay. Ma no ngu hɔ kakra bɛyɛ nnawɔtwe. Wow! Wo deɛ ma mmɔrɔba no, gyaa no sɛdeɛ wo werɛ fi no. Gyaa mmɔrɔba no, fa gu, mfa ngu awia mu. Sɛ wode gu awia mu a, nsuo bi wɔ mmɔrɔba no mu, ɛno ara na ɛde ne nsuo no yɛ adwuma. Nti wohu sɛ awia no bɔ a, ɛtwe saa nsuo no firi mmɔrɔba mu. Okay. Ɛno nti na sɛ ɛpɛ si paa a, akrante a ɛwɔ wura mu no, mmɔrɔba paa na ɔpɛ. Ahaa. Yee! Ba, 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 Kwamina, wonim, yɛ. Aki deɛ bla yɛ pɛ sika ma no ma me. Saa. Aki deɛ. Mate, no problem. Sɛ ɔdeɛ, saa na mode yɛ me nti saa no so na mɛfa. But Kwamina, mehwɛ kuani no a ɔwɔ Facebook, abusuafoɔ bra Facebook na bɛhwɛ adeɛ. Bɔɔdeɛ no, wobɛka sɛ biribi ani aseɛ, wura bi ani aseɛ. Saa. Deɛ nti a na wura biara ntaa nni aseɛ ne sɛ. Akɔ ayɛ adwuma. Deɛ nti a wura biara ntaa nni aseɛ ne sɛ, sɛ nyɛ sɛ bi a w'ahoɔden aba fam pa ara asase, sɛ wokɔhyɛ aseɛ a, wo kuani no, woadi kan adɔ asase no. Woadi kan dɔ. Ɛmfa mmɔ paa. Okay. Mese, sɛ wopɛ sɛ w'afuo ase tu, yɛka sɛ afuo no ase atu a, ne kookoo no ase atu, ne mmɔrɔba no ase atu, n'aburo no ase atu, ne bankyefuo no ase atu a, ɛne sɛ, wonam afuo no mu a, wo nan koraa no, ɛmpem biribiara. Nwura biara nnim, nnɔbaeɛ no nko ara na ɛwɔ hɔ. Na deɛ nti a ɛyɛ a na ɛyɛ saa ne sɛ, Tɔfe, sɛ anɔpa yi woka sɛ menkɔpra wo dan mu ma wo a, mempra no sɛdeɛ wo ara wobɛpra dan mu hɔ. Nti me magye paa. Ɛduru paa no so a, me no ebia magye bi wɔ ebia Rocky nkyɛn, ebia magye bi wɔ Maa Mary hɔ, anaasɛ Elder hɔ. Nti me mepɛ ntɛm adɔ wo deɛ no awie akɔyɛ wei deɛ ayɛ wei deɛ ayɛ wei awie within one month. Nti me mekɔ a, meyɛ no ntɛmntɛm gidigidigidigidi. Nti ebi wɔ hɔ koraa no yɛhɛ da tumi gye land no, yɛtiatia so, yɛtiatia so saa nso yɛnnɔ. Wobɛkɔ no da hɔ flat. Nso no moatiatia Nti so. yɛtiatia so abɛgye yɛn sika awie. Hmm, yɛabrɛ agu. Yɛbɛtwitwa agu so nti afuo no wobɛhye no gye sɛ wopam. Okay. Nti yɛ sɛ kwaapaa kwaapam kɔhu mampam gyae pam pam mampam ma mampam foro apam. Gye sɛ wopam. Na wobɛpam awie no na wɔn a wɔne wɔn bɔ hyeɛ no hwɛ ɔn sɛ wɔresere. Kamra kamra yii. Ɔn sɛ wɔresere. Wei de bra Facebook na bɛhwɛ adeɛ. Wei de bra Facebook ne YouTube. Wɔn sɛ Kwamina, bɔɔdeɛ no, wei yɛ bɔɔdeɛ a wotumi sɛ wɔn ato no bo ase. Na wohwɛ afuo no. Ɛna ayɛ kyɛ sɛ ahia ne ankasa. Wɔhwɛ. Ɛna sɛ ne green si teɛ no, wohu sɛ yes. Nnuane nnuanuro no ankasa ɛtaa mu. Ah. Ɛwom. Ɛna wohwɛ baabi a opposition ne ho so a, n'ani kyerɛ kontommire no ah. ahaban no so o. Ɔkɔte ano no. Sɛ wotwa no soro. Ɔkɔte de abɛbɔ so. Na wate ne ate. Wotwa no ate. Okay. Nti kuani ka sɛ mekotwa ate a, metwa bɔɔde ate nkontommire aba. Fantastic. Nti mekotwa ate aba. Aye. Nti mɛba na ngo no ayɛ ready. Yes. Nti wahu sɛ ɛni. Aye. Nti sei no, sɛ woto wo bo ase, wei sei no woto wo bo ase, na wayi aseɛ nkakra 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 a, woduru afuom hɔ a, wode gyina hɔ din na hwɛ afuo no, hwɛ nnɔbaeɛ no ase. Yes. Menkei no a abɔ no obi nkyerɛ wo. Ah. Wobɛhu sɛ ɛno ara krake asase no. Yes. Nti sɛ wopɛ sɛ wohu sɛ abɔ a, wosɔ menkei no ne dua no mu sei no a, Wowoso no sei a, Okay. wobɛhu sɛ ɛgye kekr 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 te sɛ deɛ wototo wo nsam no. Yes. Wahu? Okay. Aha, nti woyɛ a wobɛgye kekr wɔ aseɛ te sɛ deɛ woakukuru bankye no. Wokukuru bankye no abɔ a, wohu sɛ wopagya bankye no akɔ soro nyinaa no, wote sɛ ɛretoto wɔ aseɛ kekr Okay. kekr kekr no kyerɛ sɛ emu ayɛ du. Womu no to hɔ a, ɛkyɛn kuro yi. Nti sɛ wopɛ sɛ wodua bɔɔdo ba na wonya so mfasoɔ a, Wotu mmɔreba no, obi tu ma wo nnɛ yi a, nnua no nnɛ yi ara. Ma no nni bɛyɛ sɛ nnawɔtwe anaa nnawɔtwe mmienu. Wobɛhu sɛ ɛmu nsuo no nyinaa bɛfiri hɔ na afei ayɛ sɛ ɛreporɔ. Afei wobɛhu sɛ na apae. Mmɔreba no apae. Ɛba saa a, ne nkɔn no a ɛrekɔ soro sei no, ɛno deɛ ɛyɛ a ɛntaa mpue wɔ hɔ. Ɛpue wɔ nkyɛn. Nti memfa no sɛ mmɔreba no ni a, Aki wo deɛ fa to me so na menkyerɛ atiefoɔ adeɛ. Memfa no sɛ mmɔreba no ni. Ɛna obi atu de ama me a, ma ɔreba no nso sɛ wotu a, ɛyɛ ntaa nnua no tenten no. Wopa yɛ twa so. Okay. Because sɛ wodua no tenten no a, ɛyɛ a na saa mmɔreba no yɛtaa dua no mfikyire. Okay. Nti obi yɛ garden wɔ mfikyire sɛ bia nnwan anaasɛ mpɔnkye nha no no. Nti wobɛhu sɛ na wadua no tententententen. Ɛno koraa wohu sɛ ɔtaa de nnwanbini petepete so anɔpa. Okay. Ahaa, nti sei no, sɛ bɔɔroba no tenten ni a, na watwa so. Wotwa mɔroba no sei. Yɛntwa no sei, twa Dabi. kɔ sei. Yɛntwa nkɔ soro sei. Ahaa, twa kɔ sei. Okay. Twa kɔ, ahaa, slide no sei. Okay. Wode slide no sei, na yi anim no, wode fa gu hɔ. Adeɛ bɛkye no, wobɛkɔ na fitaa, biribi fitaa start repue ba. Na kyerɛ sɛ ɛno na ɛsan bɛfifiri foforɔ. Ɛbɛfifi akɔ soro. Wate aseɛ? Nti sɛ wogyaa no tenten sei no deɛ a, yɛ a na ɛkyɛ ansa na ahaban no atumi aba. Nti wodeɛ slide no sei. Na afuo no, woreyɛ afuo no a, wowura afuo no mu biara anɔpa biara no a, wobɛnya afuo no, wowura mu sei a, nnipa nyɛ, bra. Nti sɛ afuo no wowura mu a, waa w'afuo no, wobɛnya na wagu nsuo wɔ afuo no mu. Kwabena, wei deɛ? Wei yɛ, wei yɛ cabbage. Hey! Wei yɛ cabbage. Hey! Wei yɛ cabbage. Abusuafoɔ bra na bɛhwɛ adeɛ. Na Kwamina ɔhu sɛ wohwɛ kuani no ɛne sɛdeɛ wasi ɛɛ agye ne kyɛ ɛne sɛdeɛ wasi agye ne club tea kama ɛne sɛdeɛ wasi asɔ adeɛ no mu a Wotumi hu sɛ. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ Sɛ ebia wɔ adwuma a woyɛ no w'adwene yɛ wo sɛ ɛyɛ pɛn a, ɔno nso ne pɛn no no. N'ani gye ho. Yes. Na sɛ obi a ɔyɛ kua pa no, ɛyɛ bla. Wopɛ afa no office adwuma, wɔnyɛ da. Ei saa? Yes. Me sa ha sɛ me wie a me me menyɛ radio adwuma biom. I'm telling you today. Okay. Na me wɔ, me nka nwa m'anum, but ɔmo a ɔmo nim me biara nim sɛ me wɔ afuo more than bɛyɛ 10 acres. Wow. Me ara me kookoo fuo. Me wɔ mmɛ ɛwɔ tick. Okay. Me wɔ ayɛmmoa. Yɛ a me yɛn wɔ mo. Kwamina yɛn nyaa koraa ne yɛn kɔ ɛ. Ɛnti ɛndeɛ deɛ deɛ senior man yɛ aware sɛ yɛfiri ha ne yɛkɔ nti senior man na yɛ aware sɛ yɛfiri ha ne yɛkɔ nti wo wura afuo no mu a ɛyɛ a na obi wɔ ha wo ne ne bɔ hye a Okay. nti na yɛse obi yɛ adeɛ yɛfrɛ no ntwema mekyerɛ wei mu na mede asi. Tell because brɛ no. Asɔfoɔ no bebree yɛ a wɔn mfiri Nyame no wɔn taa yɛ saa adeɛ no paa. Yɛwɔ adeɛ bi a yɛfrɛ no ntwema. Okay. Tɔfe sɛ me ne wo na ɛbɔ hyeɛ na sɛ w'afuo yɛ aburo na me nso me deɛ yɛ aburo. Afuo ankasa koraa no sɛ mo bɔ hyeɛ a ɛnyɛ dɛn baako deɛ bɛyɛ fɛ akyɛn baako. Saa na ɛteɛ? Ae. Okay. Sɛ wo no wo nsa kɔ aseɛ ntɛntɛm a Okay. ɛna ɛma afuo no yɛ Kyerɛ sɛ ɛgyina w'ankasa wo so. Okay. W'afuo no bɛyɛ fɛ a, Egyina ɛgyina wo w'ankasa so. so. Wei yɛ Afuo no, mo wɔ ho. Ae, wei yɛ mo. Nti ɛmo wei no, Ma ɛyɛ feeling ne atenten no kɛkɛ. bia. Wei no yɛ atenten no bia. Okay. Ahaa. Nti sɛ afuo no wokɔ mu bosome na naawɔtwe mmienu woabɛfa mu. Okay. Na obi a ɔwɔ afuom hɔ da biara no, Okay. wo ne ne deɛ nyɛ pɛ. Ɛyere dɛ a ne deɛ ɛbɛyɛ fɛ akyɛn wo Ɛna deɛ. mmɔreba anaasɛ mmo anaasɛ aburo no, ɛyɛ a mmoa nketenkete nketenkete bi wɔ so, wɔn kɛseɛ no nnuru Nwansena papa. Okay. Wɔn yɛ mfitaa mfitaa. Otu sei a, sɛ otu sei a asɛ deɛ watu paada akɔ soro no. Sɛ wopɛ sɛ saa mmoa no firi w'afuo no mu paa, afuo no wokɔ mu a, yɛ a taa sɔ gya wɔ afuo no mu. Okay. Nti wopɛ dua kɛseɛ baako na wasɔ gya wɔ ɛho. Okay. Nti wo deɛ, ɛda koraa a wonkɔ yɛ adwuma koraa, ebia worekɔhwɛ, ebia worekɔhwɛ wo fidie bi no, hwɛ da bɔ gya wɔ afuo no mu. Na Ne wusie no mfa fa afuo no mu afuo no mu. saa. Okay. Wode nwusie no mfa afuo no mu saa, nwusie no mfa afuo no mu saa. Okay. Ɛbɛdu bɛyɛ nnawɔtwe a wobɛba no, wobɛhu sɛ na saa mmoa no afiri afuo no mu. Na ahaban no anya kwan agyaagyaa no. Saa mmoa no, ɛyɛ a wɔtaa wɔ bankye so paa. Okay. Nti anɔpa yi sɛ worekɔ afuo mu a, woduru wo bankyefuo no mu a, wode yɛ ahwɛ bankye no dinn. Wobɛhu sɛ mmoa bi, wɔama bankye ahaban no ayɛ sɛ deɛ ɛrebobɔbobɔ pɔ no, ɛbobɔbobɔ pɔ no. Saa mmoa no, ɛyɛ a wɔtaa ha bankye no paa. Bankye no nso, the more na n'ahaban no trɛtrɛ no, ɛna ɛma no bɔ. Nsuo, sɛ mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ nnipa nyɛ. Nti ebia wo elder, me ne wo na ɛbɔ hyeɛ. Mɛtumi abɛfa w'afuo no mu, w'afuo no ɛmmɔ da. Ae, nti na mekyerɛ sɛ asɔfoɔ no bebree a wɔn mfiri Nyame no, yɛwɔ adeɛ bi a yɛfrɛ no ntwema. Ntwema no ne sɛ, ebia yɛn nyinaa yɛasɔre wɔ one area. Mɛtumi abɛ plante adeɛ bi wɔ me m'asɔre fie hɔ. Ɛdɔm no a anɔpa yi wɔba wo asɔre no nyinaa no, wɔbɛfa me m'asɔre fie, wɔmma wo hɔ bio. Nti mɛtwe wo dɔm no nyinaa, nti na yɛfrɛ no ntwema. Metwe de ama me ho. Okay. Obi a ɔyɛ store tumi yɛ bi. Okay. Obi a wate school tumi yɛ bi. Obi a ɔtɔn aduane tumi yɛ bi. Adeɛ bi a obi yɛ bi a ɛde nipa dɔm brɛ no biara no, even radio station koraa bebree kɔ plante. Okay. Wɔn plante saa radio station afe biara wɔ deɛ wɔn kɔyɛ de ma no. Sɛdeɛ ɛwom nyinaa nso ne sɛ ɛnyɛ. Adeɛ biara nni hɔ a ɛbɛtumi ne Nyame tumi de asi. Ɛno ano no. Nti Nyame tumi deɛ yɛmfa biribiara ntoto ho ma no nyɛ yie. Okay. Nti wo wura afuo no mu a sɛ ɛbɛyɛ obi ntumi ntwe w'afuo no mma bebree no, wo wura afuo no mu a, ɛyɛ a na wagu nsuo wɔ afuo no mu. Wo deɛ, sɛdeɛ meka yi woate m'ase? Mate aseɛ. Wo deɛ wo wura afuo no mu a, gu nsuo wɔ afuo no mu. Sɛdeɛ Tweaduampɔ ho ahoɔden. Ɛno ano no, wo deɛ wogu nsuo wɔ afuo no mu a. Mate. Obi a wɔse wɔyɛ kɔmfoɔ, ɔyɛ dunsini, wɔse wabene sɛ deɛn, ne nsusuiɛ ne ne nneɛma biara a ɔbɛyɛ wɔ afuo no mu atia wo no. Sɛ Yehowa te ase yi no. Ɛnyɛ adwuma da. Medase pii Kwabena Kase ɛno no ɛɛ hmm sɛ deɛ deɛ ayɛ deɛ ɛm sɛ gye sɛ me me me. Eh, radio no na wosɛ mo megyae no. Ai next president biara no ɛm sɛ ɛyi hmm but wonim hwɛ ɔhu sɛ ɛɛ Abibifoɔ yɛwɔ haw o. Sɛ nipa a ɔte sei wobɛkɔ mu no obi yafa no asɛ agric officer nwoma na wasua ɔnim hwee. Dabi. Na nka nipa weinom no nka ɛsɛ sɛ government no ankasa na hwehwɛ saa nkorɔfoɔ weinom sɛ wo Wopɛ o wompɛ o adwuma a woyɛ no mɛma akwan ama woayɛ but mede wo ka agric ho. Eh, menim sɛ yɛbɛduru saa kuro no so da bi. Yɛmmɔ mpaeɛ. Ah, Nyame wɔ hɔ. Metumi adeɛ nyinaa ayɛ berɛ a da biara meka a na mede aseda no bi nso rema wo. Oh. Deɛ nti a meda wo ase ne sɛ eh, mebaa Kumase no. Ayɛ dɛn? Oh yes, Maa Mary, yɛ a na moada tɔfe akɔ ase ma me Ah, paa. masa. Eh, mebaa Kumase no. Oh, ɛho hia, ɛho Oh, hia. asɛmpa na meka no. Ɛho hia, ɛho hia. Ma no ma menkasa bra. Oh. Yes, sɛ nnɛ yɛbɔ me din na sɛ obi hu me a, na yɛ tɔfe akwaa. Asɛmpa na Oh, meka no nnɛ no. Kwabena, Saa asɛm asɛm wei yɛ sɛ menka, but ɛyɛ kokoa mu asɛm. asɛ wama me opportunity biara wɔ radio mu sɛ menyɛ deɛ mepɛ. Ɛnyɛ obiara nso na mɛma wo saa kwan no wɔ radio mu. Oh, Kwabena. Because berɛ a wɔbɛtoo me me former station, ansa na yɛn nyinaa yɛreba ha but baabi a bra ɛkɔ biara no make sure sɛ wɔde me bɛkɔ ɛfiri sɛ wɔnim deɛ mɛtumi ayɛ de aboa no na deɛ meka ne sɛ Nyame nhyira no. Wiase wobɔ obi din paa yɛ a wɔntaa nte na mmom wodi no atɛm a na obi de bi aka ho. Wode ɔpa me sisi a ma menkasa nsisi a ntia Nana Addo. Yɛnsi na sogyafoɔ abɛtwa dan no ho ahyia abɛpɛ tape no asan abɛboro me aka ho. Enti no, yɛda Nyame ase na mede aseda no bi nso ma me kurom mmɛhamefoɔ. Berɛ a meyi wɔn firi mu ɛnyɛ yie. Ah, wɔn de wafa ntetee mu. Nyame nhyira wɔn, Nyame nhyira wɔn. Mmɛhameni bi a wote me nka anɔpa yi biara no, Nyame nhyira wo. Na AstroTurf no deɛ mɛyɛ ama mo na mede interchange aba ma ha me. Kwamina. Mantumi anyɛ biribi akɔ. Na wonim deɛ bɔhyɛ ayɛ amanfoɔ. Oh, na sɛ obi a pere nneɛma kɔ ne kurom. Kwamina, ɛnam si na wonim deɛ bɔhyɛ ayɛ as ayɛ oh, mɛyɛ. amanyɔfoɔ. Mɛyɛ. Saa. Mesi mɛyɛ astrotef, mɛha me park na ɛkɔ gyidi mu no. Okay. Mɛyɛ astrotef ama wɔn mo. Okay. Ɛno akyi, mɛyɛ interchange. Mɛyɛ interchange. Saa. Mɛgyae me radio adwuma no. Mɛyɛ astrotef ayɛ interchange. Wo a na bɛkɔ akɔ bia no. Saa. Me na meka mekyerɛ wo. Abusuafoɔ menka ho o, mpakyɛw wei deɛ ɔno ana ahyɛ no bɔ. Ah, ɔyɛ wia no bɛkɔ akɔ bie. Okay, abusuafoɔ ɔfo a yɛadu soɔ no ɛyɛ tɔfe nkɔmmɔ. Tɔfe nie, tɔfe nkɔmmɔ. Tɔfe nkɔmmɔ, tɔfe nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ a ɛmu ohwam, nkɔmmɔ a ɛnwanwa. Nnɔnson bɔ apa ho simma 33. Na kyerɛ sɛ berɛ no ɛkɔ ano no o Kwabena, eh, yɛahu sɛ berɛ no dwane ano no. Dwumadie nnɔndu na yɛde bɛba n'awieɛ. Wo a wohwɛ wo Sompa TV soɔ no, meda ase. Nyankopɔn nhyira wo. Mo a mowɔ amanɔne a mo follow yɛn wɔ online no, ɛyɛ sompaonline dot com, sompaonline dot com. Tie no yie. Eh, stories a yɛde agu hɔ no, Murphy no mu adaworoma, stories a yɛde agu hɔ no, eh, ɛnɛ no, eh, online ayifoɔ dodoɔ no ara no, Sompa online na wɔfa stories ɛfiri. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Aha. Enti ayɛ ataa kɔ hɔ. Sɛ wopɛ story a, eh, wobɛtumi de wo ho ato so no, ɛyɛ Sompa online. Mekamfo de ama wo anɔpa yi. Anaasɛ Tara One Media, taraonemedia dot com, ɛhɔ nso wobɛnya yɛ. Ɛnɛ koraa deɛ wo phone no soɔ no, ahaa, wotumi nya access nya Sompa wɔ so. Eh, wo klike so a na ɛbɔ kyɛ sɛ biribia kama. Ebi nso a, eh, wo TV no, wo rescan ne yɛ nti wonya Sompa a, Wokɔ so a, wobɛhu sɛ Silver TV, Silver TV. Wo klike so a, ɛde wo bɛkɔ Sompa kama. Join yɛn wɔ Facebook, ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM. Ɛna Sompa TV nso yɛ YouTube. Ɛhɔ nyinaa no, wobɛnya yɛn. Anɔpa yi, Baabi a yɛaduru no yɛ tɔfe nkɔmmɔ. Na Akiada Roma ɔbɛboa me nnɛ production no yie paa. Tɔfe nkɔmɔ no ɛɛ ɛyɛ ntoatoasoɔ. Ɛnnɛ yɛnwie topic a mede reba yi. Da foforɔ yɛbɛsan nso atoa so. Ma menka aberanteɛ bi ho asɛm nkyerɛ wo. Ɔyɛ nnwomtoni a Ghanafoɔ pɛ n'asɛm paa. Bra bra Facebook, memmɔ ne din, mepɛ sɛ wobɛhwɛ nnwomtoni korɔ. Mepɛ sɛ wobɛhwɛ nnwomtoni korɔ. Akua Daroma, ɔde nnwomtoni no ɛrebɛto so. Yes. Ɛɛ ɔno na ɛda soɔ no. Mepɛ sɛ woba, ɛyɛ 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 Sompa Sompa 93.1 FM. Mepɛ sɛ woba ansa na maka no ho asɛm de akyerɛ wo. Ɛ ɔwɔ dwom bi, ɛyɛ me dɛ paa. Na ɛhɔ na ɛnnɛ mefa tɔfe nkɔmmɔ yi de firiiɛ. Ɛ bra Facebook hɔ because mepɛ sɛ woba ansa na matoa story no so. Na ɔyɛ obi a amanfoɔ pɛ n'asɛm paa. Ɛba ɔdɔ a, ɔnie. Sɛ ayie ho asɛm na yɛreka sɛ obi awu na yɛmmɔ nkɔmmɔ a ɛfa anaa yɛnto nnwom wɔ hɔ a, ɛ berɛ yi wɔ hɔ. Saa nso na ɛba sɛ abrabɔ mu nkɔmmɔ anaa abrabɔ mu nnwom na wopɛ sɛ wote a, ɔwɔ hɔ. Na Pofesor nso, ɔyɛ adeɛ. Ɔbɛtumi de wo afa baabi aka asɛm. Ɛna ɔno nso ne obi a ɔto dwom a, ɛbɛtumi adi bɛyɛ 10 years, 15 years, wonte asɛm koraa a ɔkaeɛ. Nanso na waka ato hɔ. Ɛbɛyɛ wo daa na woboro so na woboro so, but wonnim asɛm korɔ. Eh, ne din, waba Facebook wei deɛ ma memmɔ ne din nkyerɛ wo. Ne din ɛde Charles Kwadwo Fosu. Nsuta ɛna ofiri. Ne maame de Amesaa ɛna ne papa ɛde Fosu. Ɛno nti ɛna ɔno nso ɛde Kwadwo Fosu no. Eh, ɔtoo dwom bɔ aboa bi din. Na aboa no a ɔbɔɔ ne din no ɔfrɛ no Kontonkrodu. Kontonkrodu. Na anɔpa yi tɔfe nkɔmmɔ no, edin a wɔato yɛ sɛ, Dabɛn. Dabɛn. Ɛno na ɛyɛ yɛ topic wɔ tɔfe nkɔmmɔ. Dabɛn. Mehyɛ aseɛ bɔɔ dabɛn yi no, woahyɛ aseɛ a wodwendwene nneɛma bi ho. Ebia mɛka nneɛma mmienu naawɔtwe sɛ nnɛ Awurade ma yɛn kwan a yɛbɛtoa so. Mebisa wo, da bɛn? Ɛyɛ wo na mebisa wo saa asɛm no. Mebisa wo sɛ da bɛn? Aberanteɛ baako bi nso yɛfrɛ no Paasolo. Ɔwɔ nnwom bi, ɔse da bɛn na mɛyɛ yie? Na da bɛn na me nsoroma bɛpue? But anɔpa yi, wo a wotie me sɛ woyɛ sɔfo, wo a wonkɔ asɔre, wo a woyɛ kramoni, mebisa wo sɛ da bɛn? Wo a woyɛ ɔbaa anaa wo a woyɛ bɛrima anaa wo a woyɛ aberante anaa ababaawa a woasi so, mebisa wo sɛ da bɛn? Masɛm bisa no no. Kwadwo Fosu bɔ aboa a mekaa ne din no sɛ Kontonkurodu. Na Aki fa saa aboa no to so ma me. Meda ase sɛ wode title no ato so, Dabɛn. Uh, Aki fa Kontonkurodu no fa no to so ma me. Meda ase. Aboa a wabɛda so yi no, ɔnyɛ aboa kɛseɛ biara. Na wohwɛ n'ataban no a wɔwɔ no a, mesrɛ wo bi kura saa aboa no wonhunu da. Bɔ mmɔden bra Facebook sisi a. Wode bra Facebook na memfa saa aboa no nkyerɛ kontonkrodu a meka no asɛm no. Kotokrodu, okay. Eh, yɛwɔ sɛdeɛ ebinom, sɛdeɛ obi asi bɔ ne din. Eh, kotokrodu, eh, kontonkrodu, saa na ebinom ayɛ te sɛ aboa wei ntontom. Ɛno no, ɛɛ, aboa yi a ɔka yayaaya yi, ɛɛ, wompa, wompa ho anaa sonkuro nsuo. Ebinom nso wɔ din foforɔ a wɔde frɛ no. Ha. Baa wo deɛ yɛ nsu ɛɛ kontonkuro du. Okay. Kwadwofoɔ sese, saa aboa wei, Ɔnam ara na da koro bi, ɔkɔto aboa a yɛfrɛ no pɛtɛ. Na wohwɛ aboa yi a, n'ataban ankasa nyɛ ataban kɛseɛ biara. Na da biara a ɔnam a ɔretu a ɔrekɔ no, ɔkɔfa nnɛteɛ ketewaa bi. Na ɔfa saa nnɛteɛ ketewa no a, ɛbɛtumi ayɛ dan ho, ɛbɛtumi ayɛ bridge ase, Ɛbɛtumi ayɛ baabi a na aboa yi ahyɛ aseɛ. Ɔse konto ɛ kon ɛ kontonkurodu ɛresi ne dan a, ɔnyɛ obiara ma ne nkɔ nsuo ma no. Ɔno ara ɔfete ne dɔteɛ. Kwadwo Fosu se, w'ani bɛbɔ ahosoɔ no na wayɛ deɛ bɛn? Wasi ne dan no awie. Enti hwɛ kwan a wafa so a ɔresi dan. Bra Facebook ne YouTube na bɛhwɛ adeɛ. Hwɛ wohwɛ sɛdeɛ mmoa yi si wɔn dan a, ɛfɛ kɛkɛ. Woba Facebook a wobɛhu no sisi a. Saa mmoa yi a wohu wɔn yi no, wonnye nni da sɛ mmoa yi na asi saa dan wei. Na adɛn ntia? Aboa yi se ɔmma obiara nkɔ nsuo mfa mmerɛ no but ɔde kakra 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 n'ani bɛba ne ho soɔ no na wasi ne dan awie. Ba aboa pɛtɛ deɛ da biara watu nam. Da biara deɛ aboa pɛtɛ hwehwɛ ne sɛ ɔbɛnya deɛ ɛbɛkɔ n'anum, deɛ ɔbɛdi no ada no ara. Na nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ na aboa wei nya kwan kɔhyɛ ne bɔn mu a, na aboa pɛtɛ nam soro na wayɛ mmɔbɔ. Ɔpɛ baabi a ɔbɛtu asie. Ɔpɛ baabi a nka ɔbɛbɔ ne ho adwaa. Nanso ɛnam sɛ wannwene sɛ ɛwɔ sɛ ɔpɛ pirebuo bi a nsuo tɔ a ɔbɛkɔ akɔhyɛ mu nti. Ah, ah, Aki, God bless you. Wei wohwɛ a bridge bi ase no no o. Ɛna wɔn akɔhyɛ kodɛɛ. Na sɛdeɛ mmoa yi ayɛ yi no, mebisa wo, ɛbɛyɛ dɛn na nsuo abɔ wɔn? Na ɛbɛyɛ dɛn na ne pirebuo no ankasa koraa no, mframa atumi aka no ato fam? Ɛfiri sɛ baabi a wɔayɛ buo no, abusuafoɔ woba Facebook abɛhu baabi a mmoa yi ayɛ buo. Nanso awerɛhosɛm ne sɛ, aboa pɛtɛ, nsuo tɔ a ɛna ɔkae sɛ ɔnni dabere. Enti anɔpa yi, m'asɛmbisa ne sɛ dabɛn? Deɛ mebisa wɔ ano no, dabɛn? Hwɛ! Ma menhyɛ aseɛ mfiri aberanteɛ wo so. Dabɛn paa na wobɛtena ase aplane sɛ baabi a maduru no menyini? Anaa menhyɛ aseɛ koraa mfiri obi a wanyini so ɛ? Papa, dabɛn? Bɛsi saa berɛ yi, woanya mfie 40 ɛkɔ mfie 50. Da bɛn na wobɛgyae ma apɛ? Papa mebisa wo. Eti age yi a woanya yi, ɛfiri 50 years, 60 years ɛkɔ. Da bɛn na wobɛgyaa nkwadaa seeseeseesee wo mfie a woanya yi? Wapɛ mmaa firi wo 15 years, wo age 18 years, 20 years, apɛ mmaa apɛ mmaa nyina nya 40 years, 50 years. Wogu so di sukuufoɔ mmaa akyi. Papa da bɛn? Mebisa wo. Da bɛn? Papa a wanyina duru sei. Da bɛn paa na wobɛgye atom sɛ wo mfeɛ no a woaduro no ne sɛdeɛ wohwɛ wo age a baabi a woaduru no, da bɛn na wobɛgya mmaa sosɔasosɔ na wobɛtena ɔbaa baako ho? Mebisa wo. Nti na mese nnɛ menwie. Na saa topic a deɛ da bɛn a makɔfa aba yi no, yɛbɛfa berɛ ne adi ho nkɔmmɔ. Nti papa panyin a wotie me, da bɛn ɛna wobɛma w'ani ada hɔ na woatumi anya sika de ahwɛ wo mma? Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ wowu a wo pampan na ɛbɛsie wo? Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Ɛyɛ sɛ wobɛwu anya mma ama mma asie wɔn papa. Ɛfɛ kɛkɛ. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Ɛhyɛ wo animuonyam. Nti ayɛ ntena ase ntietie nsɛm a sɛbe ɛyɛ nsɛm hunu. Ɛnkeka nsɛm a ɛyɛ nsɛm hunu. Ɛna mewu na moansie me a monyae. Hwɛ! Wobɛnya sɛ wawu na wo mma ato nsa afrɛ wo n'adwumayɛfoɔ. na wɔn asa line sɛ yɛrekɔ akɔ akɔbɔ ne nsa anaa yɛrekɔkyea no wɔ dwam. Efunu no koraa a woda hɔ no w'ani agye. Enti ɛntena ase nkeka saa nsɛm no. Nti mebisa wo, da bɛn na wobɛma mmabaawa agyae wo sika die? Mebisa wo, aberanteɛ a wasi so, papa a woanyini, Wo ara wonim sɛ wo mfeɛ a woaduru no wo ne ababaawa no kɔ mpa so a wontumi nsatisfy no da ɛfiri sɛ age aka wo. Woyɛ ho hwee ɛnyɛ yie. W'ahoɔden no ɛte sɛn? Eti mebisa wo, da bɛn nansa yi ɔmanhene taa bɔ tape bi ayɛ na ɛyɛ me sere kɛkɛ. Mensa wo tabɛ na ɛkaeɛ. Wɔse ah papa baabi a wɔfiri aduru yi ɛne sɛdeɛ w'afuru ayɛ twɔnn yi, ɛne sɛdeɛ w'anim apompono agu soɔ yi, na ababaawa bi sa nenam ho, Daddy, baby, ei, woyɛ baby, woyɛ baby. Baabi a wanyini aduru yi, wanya bɛyɛ 65 years. Ababaawa a wanya 20 years, ɔfrɛ wo baby, w'ani agye. Mebisa wo, da bɛn na woyɛ bɛrima panyini na wobɛgyae mmaa pɛ na watumi ahwɛ wo fie? Fa adwene. Fa adwene, na mfeɛ no a woaduro no, mesrɛ wo, mebisa wo sɛ da bɛn na wobɛgyae mmaa pɛ na woatumi ahwɛ wo fie? Obia ni hɔ a n'ahoboa so n'akwantuo so. Ba wogyae sikasɛeɛ wɔ mmaa ho a, papa, baabi a woaduru no, wobɛtumi abɔ bra. Bɛsi saa berɛ yi, panyini te sɛ wo, Wokɔtena sadwa ase we nsa. Ɛdan koraa wonni bi, wonni asase. Mebisa wo, da bɛn na wobɛtɔ asase? Papa, da bɛn na wobɛtɔ asase? Mebisa wo. Eti da bi a wote amanfoɔ fie a yɛredwoodwoo wo yere ne wo mma, ɛno na wopɛ? Eti da bɛn na wobɛgye asase? Fi sɛ wonya sika a, mmaa na wode ma wɔn die. Baabi a wɔnyina duru yi, wogu so san mmaa ha. Ɛyɛ maame fa nsi a. Maame da bɛn? Da bɛn na wobɛnyini? Baabi a maame wanyini aduru a wowɔ mma bebrebe yi. Enti da bɛn na wobɛgya anumɔdɛ na wo ne wo kunu aka abom apa asase bi na moaboa mo mma? Enti ɛdan baako no a maame panyini a wanyini aduru sei, wo ne wo kunu ne wo mma gu dan baako mu no, maame ɛyɛ wo dɛn? But wonyɛ atwofiwe. W'anum yɛ wo dɛ dodo. Baabi a wanyini aduru yi, wogu so kɔ dwom kɔgyina nantwinam ho, ma me paw, ma me wei hwan hwan, ma me wei hwan hwan. Baabi a waduru yi, nka nsesaawa na aweɛ. Pɛ sradeɛ kakra, baabi a wanyini aduru yi. Aboa pɛtɛ nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ a, ɛna ɔkae sɛ saa wansiesie ne ho ansi dan. Ba kontonkuro kotokurodu beboa kotokurodu osini dan a ɔnyɛ obi ma no nkɔ nsuo ma no but onim sɛ dabi obenya baabi ada. Anɔpa yi masɛm bisa no no maame dabɛn ɛna wo age yi a waduru yi no wobɛte aseɛ sɛ ayɛ ka. Mebisa wo, da bɛn? Enti maame panyin a wanyina duru sɛi a wo mfie kɔ n'anim a wogu so ne aberanteɛ a ɔkɔ university sɛ sugar daddy, sugar mummy a na aberanteɛ wɔde wo bɛkɔ akɔsi he? Nti mebisa wo, da bɛn na wobɛte aseɛ sɛ baabi a woaduru no wo berɛ atwam? Ɛnnɛ wotumi hyia maame bi na sɛbe maame a nka ɔbɛtu nkwadaa fo, Wohwɛ ataadeɛ ɛhyɛ no ɛne ntoma efira no ne baabi a wapae na wɔ mu a, maame, maame, nka nokorɛ nkyerɛ wo. Adeɛ no kɔ mfɛ ne sɛ makeup saa na adeɛ foundation. Meda ase, Kwamina. Hɛ, maame, maame, nka nokorɛ nkyerɛ wo, wontumi ne mmabaawa no nyɛ pɛ da. Wontumi ne ɔmo nyɛ pɛ da. Eti maame, biribisa wo sɛ, da bɛn na wobɛgyae sɛ wonya sika na ade kɔ kurom ɛkɔtɔ sɛm na yusu? Biribisa wo, da bɛn na wobɛgyae? Da bɛn na wobɛgyae? Baabi aduru yi, wogu so a wokɔ kurom sɛ sika kɔtɔ nku sɛ wode bɛpɔ wo ho. Woanya firi 50 years kɔ, wopɔ wo ho akwan. Nti mebisa wo, da bɛn na wobɛgyae sɛ Kwasiada aduru na nnipa atwa wo ho ahyia, wɔn a wɔn ato wɔn bo ase ayɛ aduane na panyini te sɛ wo, wode asi wo kaa mu na wode nam university de kɔma aberanteɛ adi? Mebisa wo, da bɛn? Nti saa sika no, wontumi mfa nyɛ hwee. Da bɛn na wobɛtumi agyae saa adeɛ no yɔ? Mebisa wo. Anɔpa yi, afotu a mede ma wo no, maame, maame, nka nokorɛ nkyerɛ wo. Sɛ aboa kusie wɔ sɛ wɔbɛdane ahwe a, ne dua ɛpoma no. Enti sɛ woyɛ w'adwene sɛ wopɛ sɛ woyɛ sɛ ababaawa a, wontumi nyɛ da. Woanya 60 years afei na ababaawa bi wanya 19 years, wopɛ sɛ ɔne ne yɛ pɛ. Na kora deɛ, maamefoɔ koraa ne mmabaawa atwe kora ɛwɔ aberanteɛ ho. Why? Adɛn a wonim sɛ akwadaa yi obetumi, wobɛtumi awo no, awo ne nsɛsoɔ ama wo ba panyini koraa no bɛtumi awo no, wo nana no saa pa. Dabɛ mi bisa, dabɛ na abɛma no gya wasene mu? Hwɛ na panyini te sɛ wo, aberanteɛ da mpa so na wasɔre na akyinkyim kyinkyim wo ho kyerɛ no, me bɔde ne te sɛ yi. Dabɛ na wobɛgya saa adeɛ wei yɛ? Ɛyɛ fɛreɛ. Ma menka nkyerɛ wo, hɛ, wo bɔde no, wopɛ o, wompɛ o, atwam, atwam. Sɛ obi nka nkyerɛ wo a, wo age no akakye, woyɛ deɛn, you can't. Nti maame no mu a mogyaagyaa mo ho ma mmeranteɛ goro mo atɔprɛ, obi kora wɔ hɔ a ɔne ne kunu na ɛwɔ hɔ, nanso wɔwɔ aberanteɛ bi a ɔsɛ wɔno na ɛtumi satisfy no. Da bɛn na wobɛgyae saa adeɛ no yɔ? Wode animguaseɛ kora ɛka wo kunu, wode fi ɛka wo kunu na wakɔ to the stand sɛ nipa deɛ wonyini duru baabi a ɛwɔ sɛ onya blood tonic ɛfra wo mogya. Shame, shame, shame. Wonim daben na wobɛma wo driver no a ɔte mu fie hɔ no, wone n'agya mpratwɛn? Mebisa wo, maame. Saa den deɛ, mentaa nyini sɛ gate man bɛtumi afɔ. No, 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 no. Nsɛm no bi wɔ hɔ, Akwamna, ayɛ ana, ayɛ ana. No, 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 dabi, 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 dabi. Nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛwɔm sɛ yɛka deɛ, but ayɛ a monya abotere. Drivers no koraa deɛ no deɛ, yɛ ana most at times baabi a car no nam no, yɛ amanfoɔ taa hu car no. Tɔfe sɛ wɔ car yi, mehyia car no wɔ baabiara na nyɛ wo na wotwi a, mehu sɛ nyɛ wo na wotwi. Ɛna baabi a wura no nti na wahwɛ a, hotels ahodoɔ no, yɛ na ɛtaa hyɛ joint paa so wahwɛ a. Ɛna hotel no biara nso no, ɔmo taa wɔ special place a ɛtaa de car kɔ wura hɔ a obi nhu car no. Yɛbɛka no, wate aseɛ? Wate aseɛ. Aha. Nti ɔmo a ɔmo bie gate no sɛ wo baa na ɔdi mmirika kɔ bie gate no na ɔsɔ wo yere mu yisa atuku ba bam. Meda ase. Ɛti anɔpa yi, asɛm a mebisa no, da bɛn ɛna wobɛma wo gate man no agya wo sɛ wɔfa wo? Masɛm bisa no, da bɛn? Sɛ wote saa asɛm wɔ ase a, nka yɛbɛkɔ yɛn anim wɔ abrabɔ mu o. Ah, enti papa a wanyina duru sei a, nti house girl wo ne ne da yi? Da bɛn na wobɛgyae? Wohu sɛ ababaawa no hu a na ne yam ahye no. Nti da bɛn? Nsɛm a nɛ meka sɛ mɛka no, ɛm sɛ medi agorɔ berɛ no ɛbɛbɔ yɛn. But ma memfa baako pɛ nka ho na menwie. Ɛnɛ mepɛ sɛ mehwɛ mpanyimfoɔ no nko a. Nti yɛntra nkɔ deɛ aka no. Nyankopɔn yɛ adom a next week dabɛn part 2 bɛba. Na dabɛn yi deɛ ahwɛ ɛbɛkɔ bɛyɛ part 10. But anɔpa yi, maame, dabɛn na wobɛgya wo suban yi wɔ fie a wotim? Baabi a woanyina duru yi, wogu so yɛ ahea. Ei, nti woanyini paa atwa mu 60 years. Wontumi nsesa wo suban. Nti da bi a yɛka sɛ Maame Ama ɔnyɛ, Maame Ataa ɔnyɛ, Maame Abena ɔnyɛ, anaa Maame Akua ɔnyɛ no, baabi a wonyini kɔ yi, nti wankasa no, wo da, mebisa wo sɛ da bɛn na wobɛgya saa suban no ne abɔ wo din pa wɔ mantam a woteɛ? Da bɛn na wobɛgyae yɔna? Da bɛn na wobɛgyae? Nti papa, da bɛn na wobɛgya aburo di? Aburo ankasa, da bɛn na wobɛgya aburo di? Hmm. Sɛ wohwɛ papafoɔ bi paa aburo a wɔadi wɔn mma a, hwɛ, Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Ɛwom sɛ asase yi so nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnhia, mete waseɛ, but ɛfɛ. Ma menka nokorɛ nkyerɛ, ɛfɛ o. Ah, sɛ nti wo ankasa wote ase yi no, woatumi ayere wo ho asi fie kama bi na woafiri mu. Ne yɛse yɛdeda asumasi wɔ ɔno ara ne fie. Ɔno ara ne fie. Ah! Wobɛka akyerɛ m sɛ deɛ wawu nim katawoto. Hwan na ɛka kyerɛ wo? Woahu sɛ wowie yɛ deɛ nti a wohyɛ fridge mu no. Sɛ na menya kwan paa kɔ mɔkyere biara nka mɛbisa wɔn saa asɛm wei. Obi koraa wɔ hɔ a, baabi a abusua bɛdeda no no ayɛ den, yɛnnya baabi nneda no. Ɛnɛ paaki so na ahunu amane. Eti mebisa wo anɔpa yi sɛ, papa, da bɛn na wobɛtumi akeka wo ho na wo nso woatumi asi fie na da bi wowu a, Sɛ yɛanneda wɔ fie hɔ na yɛdeda wɔ abusuafie hɔ mpo a, wo mma mfɛfoɔ anaa wo mma nnamfonom a ɛreba no abisa ama wɔde wo akɔ akɔda aka kyerɛ them sɛ, O, efie wei me papa na ɛsiiɛ, ɛyɛ animuonyam hyɛ wo wu akyi. Na gyae saa nsɛm no a wokeka no, ɛnyɛ. Mɛdi aboro awu. Na saa nipa no koraa yɛse wuo bɛba abɛfa wo. Nti wɔn sɛ wonuru baabi a stroke akye wo. Menka sɛ stroke akyi nyinaa ɛna yɛ bra bɔne. Ba baabi a waduru yi, wotumi nya akokoduro kɔtena twɔba gye nam Wokɔ na egu so a, wobɛka sɛ wɔtɔn ama wiase. Yere ho we nam mono no saa baabi a woanyini aduru yi. Mfa doctor's advice nyɛ adwuma na yere ho we nam mono. Woanya 60 years rekɔ, wotumi kɔgye nantwie serɛ na ade abɛto fie na wowe. Nipadua ɔho. Yes. Ebinom gye ne ti. Ah, okay. Yɛsɛ ebi gye ne ti. Tiri ho. Kwamina meda ase. Anɔpa yi, mede si ha. But anɔpa yi m'asɛm bisa ni. Da bɛn ɛna wo mfie a waduru yi wobɛgya bra bɔne? W'ani bɛba ahosoɔ na woayɛ sɛ aboa pɛtɛ. Nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ a, ah, Na hwan na ebenya adagye sɛ me fie? Baabi a yadeɛ aka wo aduru yi no, da fie hɔ. Dabi, wɔbɛtu. Wo sika so wɔbɛtu. But ɛyɛ wo ara wo fie a, adeɛ kye no wagya wo nan koraa agu fie no mfimfini a, ɛyɛ wo ara wo dea. Nti anɔpa yi, wadi ɛfiri mfeɛ aduanan ɛrekɔ. Paul se, meyɛ abɔfra no, Medwene sɛ abɔfra. Ɛnnɛ, menyini yei no, magu mmɔfra adwene no. Enti anɔpa yi, meretu wo fo na maka akyerɛ wo sɛ, maame a worenyini, paapa a worenyini, hwɛ yie na ma w'ani mmra wo ho so sɛ aboa no a ɔno ara obi nkɔ nsuo ma no nanso ɔsi ne dan no. Na gyae pɛtɛ suban no, na anyɛ saa a, dabi wobɛyɛ mmɔbɔ. Anɔpa yi, wei ne afutusɛm a tɔfe nkɔmmɔ mede ɛma na nneɛma mmienu na maka. Ɔbaa panyin ne bɛrima panyin. Abenfoɔ, ɛhɔ na mepɛ sɛ ɛnɛ yɛdi hɔ nkɔmmɔ nko ara. Deɛ aka yɛde bɛbrɛ wɔn Nyankopɔn yɛ adom a naawɔtwe a ɛdi yɛn anim yi. Asɔpanyin. Tɔfe. Anɔpa yi asɛmbisa no no da bɛn? Ah, eh, Ɛda ase. Edi kan, ansa na mɛba asɛm no so no, ma menkyia owura bi, otiefoɔ kɛseɛ paa. Okay. Koraa wonim na wonim sɛ wonim. Yɛfrɛ no Solo. Okay. Ɔyɛ adwuma wɔ Fade, Sims opposite, Rashmed, baabi a ɔtɔn tiles no. Okay. Ah, ɔyɛ adwumani wɔ hɔ a n'ani gye wo dwumadi ho a odi w'akyi da biara. Meda no ase, Nyankopɔn Solo, nhyira no. yɛkyia wo. Yɛda ase sɛ wodi akyi na wotie yɛn saa. Tɔfe, ɛnnɛ masi wo akokoɔdurofoɔ hene. Nsɛm a woanya akokoɔduro paa tena ha ka no, masi wo akokoɔdurofoɔ hene. Tɔfe Ɛnɛ mpakyɛ nkɔmmɔ, me nso magye. tɔfe Meda nkɔmmɔ, ase. bɛte w'asom. Yɛse yɛ ma wo ayi. Bonsu ahene koraa gye, Gye, ebi na a na dabi. sukɔm de wo tamfo. Mo, meda ase asɔpanyin. Tɔfe, Me na mekaa m'asɛm sɛ, Neɛ ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wo se aporɔ no, ne ho ɔnna. Okay. Nti sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ wo se aporɔ a, na ɔnyɛ wo tamfo. Bɔ mmɔden gye kasa no tom dan Ɛyɛ ho sɛ adwuma. ɛbɛyɛ w'adwene sɛ ɔredi wo atɛm. Da Tɔfe bɛn? nkɔmmɔ, tɔfe nkɔmmɔ, W'asɛm bɛte a w'asom. wokae sɛ, Eh, Paul se meyɛ abɔfra no, medwen sɛ abɔfra, na menyini yei, magu mmɔfrasɛm no. Kyerɛ sɛ, Paul gye too mu sɛ wanyini. Suban bi wɔ hɔ a, sɛ akwadaa reyi no adi a, fa no sɛ yɛbɛto panyin bi sɛ ɔte fam na ne nsa nenam fam na ɔredi agorɔ na ɔyɛ nneɛma bi a, adwene a ɛba yɛn tirim ara ne sɛ, adɛn, wabɔ dam anaa? Esiane sɛ y'adwene yɛ yɛn sɛ panyin ntra fam mfa ne nsa mfefa mfuturu mu nni saa agorɔ nti, wohu no a, wohu no sɛ ɔreyɛ nkwadaasɛm. Saa ara na wokɔto akwadaa bi sɛ ɔrekasa ka mpanyin nsɛm na nneɛma bi bi adeɛ nna yie na ɔfa to yie na wohwɛ na panyin bi ɔsɛ ei akwadaa wei deɛ wɔ mpanyin nsɛm o. Na kyerɛ sɛ yɛwɔ enyini a ɛwɔ mfie mu ɛna yɛwɔ enyini a ɛwɔ adwene mu na nneyɛɛ na ɛma yɛhu sɛ Nipa no wanyini anaa onyinii? Tɔfe, Nnipa no pii wɔ hɔ a, wɔnnye ntom sɛ wɔaduru baabi a wɔanyini. Okay. Ɔnye ntom. Me ne papa bi hyiaa wɔ adwuma mu. Eh, sɛnea woka, ɔbɛyɛ 60 plus na odi nkɔmmɔ no na ɔse, yɛn boys no deɛ, saa nneɛma wei deɛ yɛn ani nnye ho o. Saa. Na ɔse, wɔn boys no anaa yɛn? Ɔse, yɛn boys no deɛ. Ɛna ɔse, ah, Adɛ panyin wo wo yɛ boy ɔsɛ ah na adɛ manyini. Ebia na waka yɛ obu. Mewɔ hɔ mɛ mɛ manyini aduru sɛ mo na nipa yɛ ara mo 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 kum no ntɛntɛm no me deɛ menyini saa o. Tɔfe nipa no pii ɛnye ntum sɛ wɔn anyini na wɔn ayɛ ɛɛ nneɛma a ɛyɛ nyinisɛm. Na wɔka ewuo akyi nea esie. Tɔfe wonim sɛ nipa no pii tɔ da a Especially Kristofoɔ titiriw. Yɛ a ne adwene yɛ sɛ gyama ewuo ne ayie koraa no mfasoɔ nni so, ho nhia mma hwee. Na sɛnea wokae sɛ ewuo akyi ɛka abrabɔ ho no, menka owura bi a yɛfrɛ no Jacob. Ne mma yɛ a ɔwoo wɔn a baako kɔpuee Misraim, Joseph, yɛ a ɔkɔyɛɛ panyin wɔ hɔ a akyire ɔmaa ɔpapa ne ne mma nom nyinaa bɛtenaa ne nkyɛn. Na ɔbaeɛ a ɔbɛwu wɔ Misraim asase soɔ. Ɔrewuo no ɔka kyerɛɛ Joseph ne ne nuanom sɛ, Mewu a, momfa me nkɔsie bodan wei mu, na daakye biara monkae sɛ mobɛsan akɔ mo akyi. Okay. Na sɛ morekɔ mo akyi Bɔhyɛ Asase no so a, momfa me nankasa Nkɔ me nkɔ. kurom. Kɔ me kurom. Hey! Tɔfe, wonim, owuiɛ mfeɛ bi akyi, mfeɛ pii akyi, na Nyame somaa Mose ma ɔbaa Misraim bɛyii wɔn. Wɔrekɔ no, Israelfoɔ sesaa Jacob nankasa no kaa wɔn ho mfe 40 a wɔdii ne serɛ so akwantuo no mu no nyinaa no, na funu ayi na ɛfrɛ no sɛn, nankasa no so Israelfoɔ. Wow. De kɔe kɔduru sɛ wɔn kɔduru baabi a wɔn sieɛ. Number 2, wɔn nkɔhwehwɛ Mose. Kan Deuteronomy nwoma no, Mose wuiɛ no, ɛna dodoɔ sɛn na Israelfoɔ de yɛɛ Mose ayie? Okay. Nyɛ da ko nyɛ bosome o. Okay. Ɛna yɛ challenge bɛ mo ɔmo adesua ɔmo nkɔ nkɔhwɛ. Sɛ ma Kristofoɔ nka sɛ ewuo ewuo de yɛsɛe sika wɔ ho a ɛho nhia Na ewuo deɛ no yɛara na yɛkɔto nnasoɔ na yɛyɛ sei na yɛyɛ sei. Tɔ da a me meka sɛ abibifoɔ nyaatwom. Yɛn na nyamesom hyɛɛ aseɛ wɔ ha a, nka yɛmma aborɔfo nsom bi fisɛ nka wɔn ntumi nsom. Dabi. Yɛfa biribiara sɛ yɛama ɛho nhia. Sɛ wowu na w'akyi anyɛ w'ayie yie a, anyɛ biribiara yie a, Nneɛma nyɛ papa saa. But ɔfe ma menka sɛ, deɛ ɛma saa nneɛma wei nyinaa ma no sɛ dodoɔ no ara nni anisoadehunu. Saa. Sɛ biribi si w'ani so a wopɛ sɛ daakye ha na mekɔduru a, meka kyerɛ wo sɛ ɛno na ɛkyerɛ neɛ woyɛ ne abrabɔ a ɛsɛ sɛ wobɔ. Sɛ wo dream big anaa wode biribi kɛseɛ bi si w'ani so sɛ abrabɔ mu ha na mepɛ sɛ daakye mekɔduro no, ɛno na ɛma nnipa pii ntumi nyɛ neɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ wɔ bere a wɔakɔduru beaeɛ bi a ɛte saa. Mmeranteɛ mmienu bi, menka asɛm wei na bi a sɛ ɛbɛyɛ deɛ ɛtwa toɔ koraa. Ae, na. Mmeranteɛ mmeranteɛ mmienu na wɔn papa woo wɔn. Okay. Tɔhwɛ wɔn papa ama wɔn abrabɔ papa ne papa papa biara nhwɛsoɔ. Na papa no sɛbi eh, ma no sisi mmara so na Ɔde n'abrabɔ dodoɔ no ara nom nsa sɛe abrabɔ no sɛdeɛ wotu ho fui. Na wɔnyini kɔ wɔn anim no ara bɛyɛ sɛ 15, 18 years no, na baako ka kyerɛɛ ne ho sɛ, Ɛsiane sɛ me papa yɛ obi a ɔmpɛ bra papa biara bɔ na ɔntoto nneɛma yie, ɛwɔ sɛ mesi nkete na mepɛ biribi yɛ. Okay. Nti da biara n'adwene mu no, ɔyere ne ho, mɛyɛ wei, mɛyɛ wei, na ɔde wei to ha, na ɔfa wei, adeɛ bi a ɔbɛnya biara, ɔyere ne ho yɛ, na ɔde bi resie daakye. Ɛnna baako nso ka kyerɛɛ ne ho sɛ, 'Sɛnea me papa ansi ansɛ hwɛn yɛn a wagyae nneɛma yi deɛ, meyɛ biribiara a ɛnyɛ yie. Nti ɛyɛ deɛn a ɛnyɛ yie? Na mfeɛ bi akyi, bɛyɛ sɛ mfeɛ 30 akyi na ewuo bi sii fie na aberanteɛ no baako a ɔyɛ papa no ba, saa berɛ no na papa no wawu kɔ. Ɔbaa n'akyi. Na ɔba na abrɛ a wabɔ no kyerɛ sɛ ɔkɔ n'anim hunu sɛ nipa no ahyehyɛ n'abrabɔ ma ɔkɔ n'anim. Na papa panyin bi a ɔne wɔn papa sii so a ɔhu nkwadaa no nkwadaa bere mu no, na ɔfrɛ wɔn mmienu na ɔsɛ ah, na wo ɛyɛ dɛn na ɛberɛ tiawaa mu nneɛma adane ama wadane sikani kɛseɛ saa? Na ɔsɛ ɔpanyin, me yɛba no a mehu sɛ me papa ammɔ bra, me papa ɔnyɛ obi a ɔfa obiara ho saa. Okay. Nti ɛsɛ sɛ me ara meyere me ho na mebɔ me bra a menhwehwɛ me papa mmoa biara wɔ m'abrabɔ mu. Nti me papa bra bɔne a ɔbɔeɛ no, ɛno na ɛhyɛɛ me nkurane maa metumi bɔɔ bra a ɛte sɛ yi a ɛnnɛ ayɛ me yie ɛfiri sɛ mehu sɛ mennya mmoa mfiri me papa hɔ sɛdeɛ nkurɔfoɔ nya no. Ne papa bra bɔne a Ne ɔbɔeɛ. papa bra bɔne a ɔbɔeɛ no, ɛno na ɛhyɛɛ no nkurane sɛ ɔnyere ne ho na ɔnyɛ biribi ma ne daakye, nyɛ saa a ɔpapa nni hwee de ma no. Na ɔbisaa onua panin no nso sɛ, na wo nso, Ɛɛ, na mo nyinaa ne mo papa no, na mo deɛ ɛdɛn na nneɛma asɛe koraa sene wo papa deɛ? Na ɔsɛ o, me nso me papa bra bɔne a ɔbɔɔyɛ no, mehunu sɛ me, me, meyɛ deɛn yi ara a ɛnyɛ yie. Okay. Ɛnyɛ yie nti ma mentena me baabi. Nti me deɛ me papa na ɛma m'abrabɔ yɛɛ saa. Me papa boaa me a, nka ɛboaa me. Tɔfe, papa baako a ɔwɔ mma yi mmienu no, Okay. berɛ a ɔbɔɔyɛ no, baako faa bra bɔne no maa ɛsɛe no. Ɛde kɔyɛɛ yie. Baako nso faa bra bɔne no ma ɛsɛee no. Ne nyinaa ne sɛdeɛ nipa no a ɔhunu adeɛ no sɛ sɛdeɛ ɛteɛ no, ɔrefa no. Nnipa pii wɔ hɔ a nneɛma sɛdeɛ woreka yi a, wɔafa adwene bi a ɛda hɔ no na wɔde yɛ biribi a ɛde wɔn akɔwie saa. Berɛ a nka ɔfaa saa adeɛ no de kɔɔ positive side a, Ka ɛbɛyɛ yie. ɛka ɛdanee nneɛma maa no de no kɔe. Na. Ebia wo berɛ no aso nti. Yɛmfa nsi na. Ma menyɛ n'akyiri. Wo dɛ mo monyɛ bi wɔ hɔ because saa topic wei deɛ ɛwɔ yɛn anim. Ɛnnɛ nneɛma mmienu na yɛaka ho asɛm. Ɔbaa a wanyini ɛne bɛrima a wanyini. Maa Mary. Papa. Menim sɛ ɛnnɛ wobɛme adi mmaa mpanyimfoɔ ho nkɔmmɔ kakra. Ɛne mmarima mpanimfoɔ nyinaa. Mate, meda ase. Ma, ma mentie o. Yoo, Tɔfe, yɛda ase sɛ wama yɛ saa akwanya yi sɛ eh, yɛmfa nwendwen yɛn nyini a yɛrenyini ho. Tɔfe nie, tɔfe Megyina sɛdeɛ nkɔmɔ. Paul kaa no ansa na no, mefa saa kwan wei so kyea Churchill of God eh, Hill Ladies, ɛnnɛ dwumadi a moredie nnawɔtwe yi nyinaa, Hill Ladies Week, ɛnnɛ na mode reba awieɛ. Eh, Nyame nhyira mo nyinaa, mo a mo wɔ fie rehwɛ na mo asi kwan so a mo kɔ asɔre, Nyame nhyira mo na ɛnnɛ dwumadie no ɛnyɛ kama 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 kama. Eh, Apostle Elijah Essel ne ne yere Mama Prudence, Nyame ɔnhyira mo paa wɔ akwanya a mode ma mmaa sɛ yɛmfa nwendwen yɛn ho. Na eh, abrabɔ a yɛbɔ yi, ɔho Tɔfe, ɛyɛ sɛdeɛ Nyame hyehyɛɛ ɔbra no. Eh, sɛ wokɔ yɛ Twi adesua ɔse ɔbra kanko. Ɔbra kanko. Kanko. Ha, eh, abrabɔ no yɛ, ɛhɛn, life circle. Abrabɔ no yɛ life circle. Na life circle no, adɛn nti na yɛn mu bebree yɛmpɛ sɛ circle no yɛbɛwura mu? Te sɛ deɛ na woka yi, woyɛ dɛn ara a woanyini. Woyɛ dɛn ara a, worekɔ w'anim. Na ɛdeɛn nti na yɛpɛ sɛ yɛnyini kyɛ? Nanso circle no, ɛduru baabi a ɛwɔ sɛ wowura mu ne mu adeyɛ nso a, yɛmpɛ sɛ yɛwura mu na yɛtwe yɛn ho kɔ akyiri. Sɛ nnipa no no. Last na meka kyerɛ eh, eh, me nua panyini baako bi sɛ, Hwɛ, sɛ woamma w'ani anna hɔ a, wo mma mmaa no, Me, manwo mma, me mma mmarima nko ara, nnan. Na me nua panyin nso so woo mma, mmaa nko ara mmiɛnsa. Na mmaa no, mmaa no nyinaa wɔkɔ no, eh, baabi a wɔaduru teen age period no, sɛdeɛ wɔsi dresse, sɛdeɛ wɔsi yɛ wɔn adeɛ no, yɛ a na Wɔn no, nkwadaa adwene nti, ɛyɛ wɔn sɛ wɔn maame nso nyɛ saa ara. Nti meka kyerɛ no sɛ, sɛ woanhwɛ yie, wo mma no bɛma woahyɛ mini skirt na yɛakɔtweetwee wo wɔ abɔnten because wɔpɛ sɛ eh, woyɛ te sɛ wɔn a, it's impossible. Ɛntumi nyɛ yie. Ɛna Baabi a woaduru no nso so no, yensusuw sɛ wo nso woyɛ baa panyin a woaduru tebea bi, wo dressing sesa. Ɛsɛ sɛ wo kasaa sesa, nea wodwen nko. Okay. Wa, woatra mmabaawa-bere mu adwendwen no, nea ɔno ɔdwen ho nyɛ bi na woyɛ dɛn? Wodwen ho. Enti deɛ mereka akosi ne sɛ, yɛmma kwan ma circle no, cycle no, ɛ, ɛ, yɛnkɔ with it, yɛne no nkɔ. Okay. Enti woduru age bi a, Adwene bi wɔ hɔ a, akɔnnɔ bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛn? Wogu no. Sɛ maame panyini, medi kan aba, maame panyini na aberanteɛ bi a ɔte wo fie te sɛ Potiphar yere. Yɛnkɔ Bible mu. Ɔne Joseph. Baabi a wo dibea aduro ne baabi a wo kunu dibea aduro na akwadaa ketewa a Age 17, abranteɛ ketewa dabi, ne ho a akɔnnɔ ne ne ho a ɛfɛ no koraa nka wo koraa wofa ho bɛn? Ɛte sɛ wo ara wo ba na woatete no na ne ho ayɛ akɔnnɔ na wopɛ sɛ wotumi ne saa akwadaa 17 year old yi wo kɔn atumi adɔ no, woasan w'akyi. Woasan w'akyi. Last week ne yɛka akɔnnɔ asɛm. Enti na ano Paul ka kyerɛ Timothy, ɔse dwane mmeranteberɛ mu akɔnnɔ. Ɔho, sɛ woannwane amfiri mu a, wode bɛnyini. Ɛno na bebree de anyini a saa akɔnnɔ no ara da so di n'akyi. Mmarimasɛm no ara, ne mmerewabom 50 year old no, ɔda so pɛ mmarima. Ɔte hɔ yi, sɛbe mmarima pɛ nti, ɔnni kunu. Bi. Esiane sɛ ɔkɔsɔ ha, sɔ ha, sɔ ha, sɔ ha, wadi mfeɛ aduosia, ne ɛdan a ɔne ne mma te mu ti, ɔtumi kɔfa aberanteɛ bi bɛhyɛ dan mu hɔ. Ba. Ebi sii mmerɛ bi wɔ yɛn fie ma nkwadaa no yɛ basaa, awia bi akwadaa ɔwura dan mu akɔ na ne maame akɔfa barima abɛhyɛ dan mu hɔ. Oh. Obue pono yɛ mmie, obue deɛ ɔhui sɛ ayɛ atea sɛ ka mfiri hɔ kɔ saa na obi hyɛ hɔ. Ah, na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ akwadaa, ɛno nti na wo mma no wɔn mu wo no o. Maame ei. Nea woreyɛ no, mmarimasɛm no a wugu so yɛ, nka saa bere yi, saa akɔnnɔ no koraa, nka ɛwɔ sɛ aclear afiri wo. Deɛ ɛma ɔbaa duru age bi a, eh, mmarima no, yɛ a na eh, mpa so agorɔ ne ade no, ɛma wɔn blame mmaa no. Ɔbaa biara, wonyini a, wokɔ w'anim no, saa adeɛ no koraa asɛ anni ha. Okay. Eh, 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 sɛ Nyame amma mu a, wo ara consciously, wo, ha, wobɛ avail wo ho a, Ɛyɛ saa ɛfiri hɔ ɛklɛ ne nyinaa gyina ɛɛ bɛɛma korɔ a wo ne no ɛwɔ hɔ nti nea yɛka ne sɛ sɛ wopɛ sɛ wo mma no bu wo a ɛmmerɛ yi mu wo da so ɛwe apɛtɛhyi maame deɛ waduro yi wo da so bo ɛda abɔnten wo da so ara keka w'anum nsɛm ɛnyɛ Wo ne nkwadaa na ɛyɛ dɛn? Ɛgorɔ. Wo ne nkwadaa na ɛdi fene. Dwane saa akɔnnɔ no na firi mu. Na da bɛn na wobɛyɛ saa adeɛ no? Ɛyɛ berɛ yi ara na ɛwɔ sɛ woyɛ saa adeɛ no. Ɛna Tɔfe yɛmmra mmarima side. Yɛba mmarima side nso a, eh, yɛwɔ Old Students Association bi a me meka ho. Way back 1981 year group a yɛyɛ yɛayɛ kuo a yɛkɔ ayie, yɛtaa kɔ ayie ne adeade yɛhyia a, Na wo ne wɔn redi nkɔmmɔ ara a, wotumi hu sɛ mmarima no titiriw wɔ mu, wɔn werɛ fi sɛ wɔn anyini. Because ebi wɔ 59, ebi wɔ 60, ebi wɔ 62. Me that time no koraa na meyɛ ketewa, meyɛ ketekete. Me koraa na meyɛ ketekete afira wɔ wɔn mu saa berɛ no, wɔn hu me ɛnɛ sɛ mekɔ 59. Enti wɔn yɛ 60s, 62 ne ade. Na wohwɛ wɔn nkɔmmɔdie mu ne adeɛ, obi se ne yere awu, ɔrepɛ yere. Ɔɔpɛ yere na mese na wopɛ yere no wopɛ age bɛn? Ɔse aboro so aa yɛ 35. Papa a ɔwɔ 60 o, 62. Na wobɛda satisfy saa ɔbaa wei ama ne ho atɔ no? Aboro so aa na mese hwɛ sɛ moamma mo ani amma mo ho so na wopɛ sɛ woware a fine, wo nko ara wontumi ntena nyɛ sɛ onipa nko bɛtena na mmom fa wo age group That is why a Eden turo mu Onyankopɔn bɔɔ Adam no, ɛda no ara koraa mennim deɛ ɛntimi, ɛ, ɔ, ɛ, ankyɛ ɛna ɔyii ɛ, Nipa ne deɛ ka yere ne no ho. ɛkaa ne ho. Yeah. Enti there must be age group, woka sɛ Nyame ɔnim nyansa, wo yere awu na wopɛ yere foforɔ a, wokɔpɛ 30 year old girl, wokɔpɛ 25 year old girl, wobɛwu ntɛm. Wobɛwu, agyenegyene a ɔbɛgyenegyene wo ɛne satisfaction, afei opie a, ɛno na wɔn twe ninkunu no o, opie a ɔkɔ he, ofiri dwom ba a ɔkɔ he, wakyɛ dodo, nhyɛsoɔ ne ade, na wo ababaawa, nnɛ yɛnka mmabaawa asɛm nti yɛka mmerewa ne nkɔkora asɛm, ɛno nti at the age of 60 no, sɛ Nyame mfa fie na sɛ wo yere awu a, mesrɛ wo, pɛ wo age group wai, na ɛne no nkɔ wie na nyini kyɛ. Na sɛ woampɛ wo age group na sɛ wo se 60 year wobɛsane aba 20 year old a ɛneɛ na wopɛ sɛ wamena woyɛ dɛn wotu ntɛm because ahoɔden no nyɛ pɛ ɛna adwene no nso koraa ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ pɛ wo wo dwen panyin dwen no ɔno nso dwen nkwadaa dwen wo wo dwen ɛpɛ agyapadeɛ atu ɔno nso so ɛpɛ ahodeɛ so ɔho ɛne nti yɛsrɛ Sɛ sɛ woanyini a, ɛno nti na maturity, yɛse ma matu we we were created to mature in life. Okay. Gyinabea bia, age biara ɛwɔ adwene a ɛwɔ sɛ ɛba wo tirim ɛne nneɛma a ɛwɔ sɛ woyɛ. Enti maame, saa mmra mmabaawaberɛ mu akɔnnɔ no, to gu na kɔ w'anim ɛwɔ nyini mu. Papa, wo nso kɔ w'anim ɛwɔ nyini mu, awareɛ mu, ɛɛ kasa mu, nkɔmmɔdie mu, Ne nyinaa, ɛwɔ sɛ yɛkɔ yɛn anim, na da bɛn? Ha! Eh, asɛm wɔ hɔ o. Da bɛn? Da bɛn na wobɛnyini? Ma menkɔ minister hɔ na mewie a maba Kwabena hɔ. Minister! Papa. Da bɛn? Yo, papa, Awurade nhyira wo. Na asɛm bi a yɛbɛka a yɛbɛka da bɛn biara no, obroni se when. Na brɔfo mu no, any time bi a yɛbɛ use when biara no, na sɛ yɛka ɛbrɛ ho asɛm. Okay. That is time. Na obroni ka asɛm bi sɛ time and tide waits for no man. Wow. Ɔse ɛbrɛ ɛne asorɔkye mu hwee no, ɛntwɛn dasani biara wɔ wiase. Dabi. Enti woyɛ dɛn yɛ dɛn yɛ dɛn yɛ dɛn a, wo ade bi wɔ ha, wɔ ha sei. W'ani ase hɔ no. W'ani ase ha wei. Ah. Ɛda so yɛfrɛ no sɛ? Nyagradaa. Ah, mede na menim ne din. Ɛnɛ na ɛda bɔ ne din akyerɛ wo. Obiara wɔ sɛdeɛ ɔbɛsi aka no afa. Okay. Wo deɛ sɛ wohwɛ me sisi a, gyina hwehwɛ mu na hwɛ saa ade wei na ɛda wɔ ha no. Atiefo a motie me, w'anim no, baabi a wo hwene no wɔ no. Ebubu gu so. Ebubu gu so, ɛpompono. Nti sɛ wonnye nni sɛ worenyini a, hwɛ saa adeɛ no, wobɛhu sɛ worenyini. Papa, wotumi hyia obi panimu 50 years, otofista bi a watwe ɛne ne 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 dressing bi a papa panimu ɔbɛyɛ ɛne terms bi a ɔbɛ use as ɔpanin no, wohwɛ no a na wahunu sɛ ɔyɛ dansinkramni bɛrima. Waka yomo. Ɔde yomo afam. Ah, nka mehu yie papa. Ɛdwene deɛ, ɛyɛ mpanimfoɔ animuonyam. Nso wo suban bɔne ne young young girls a wopɛ wɔn ayɛ wɔn bɔne nti no, da biara woka yomo. Yomo kaa a wobɔ no, Ɛkyɛn aduane a woa koraa wobɛdie. Me papa, me papa Tɔfe, ɛsei ne tiri, da biara mesere no, nso ɔse ɛ me, menka yomo da. Tɔfe akwa, baabi a maduru yi. Ɔse menka yomo. Ɛno akora deɛ, wɔn hwɛ me saa, wɔn se, masa, wokɔ o, na me se ahe. Yes, menya disperse no yɛ deɛ a na kyɛ sɛ efie ɔmo sere me ɔmo sɛ ayɛ ka hwɛ na mɛ mɛ mɛda san m'akyi. O san w'akyi. Dabi sɛ sɛ m'anim nyinaa moamoa kane na me ho ɔfɛ o ɛnɛ agye gɔn. Papa na wobɛhyia maame panimu bi na wafrɛ no maa ɔse maa wofrɛ me maa a na me na mewoo wo. Ei! Yes. Abrɛ ɔno nso ne nana kora yɛ ne wayɛ pɛ. Maame panimu ɔse wofrɛ me maa wo maame ne me. Ma wo nso so woyɛ dansinkrani baa enti na wompɛ sɛ mmeranteɛ no yɛbɛfrɛ wo maa no. Na papa mebusa obi sɛ enti wowɔ adwuma mu yi deɛ w'atifi aduru yi woda so bɔ korɔ no wɔ adwuma mu? Obi a yɛafa wo adwuma, woyɛ aban adwuma. Woyɛ panyini na wanyini aduru sei. Woyɛ panimu, wanyini aduru sei no, enti wobɔ korɔno, woda so bɔ korɔno a wonim pefee sɛ sɛ yɛkye wo a, w'adwuma bɛfiri wo nsa. Wokura nkwadaa nnan, nkwadaa nsia. Na adeɛ a na ɛyɛ me ya bebree ne sɛ, korɔno no a ɔrebɔ no, ɛyɛ akɔhwisɛm nti ao. Akɔhwisɛm nti no, w'akatua nso wo di. Na sika no a ɔrewia nso no, ɛnyɛ sika a ne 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 value ɛsom n'akatua a ɔgye. Dabi. But Kwasiada anwummerɛ a ɔpɛ sɛ ɔkɔtena ase, Memenda anwummerɛ a ɔpɛ sɛ ɔne ne nnamfofoɔ kɔbɔ dan mu na ɔkɔyɛ outside gentility, home cry. Yɛwɔ binom wɔ hɔ a wɔyɛ spendings wɔ abɔnten. Yes. Nso aduane koraa ne yere redie ɛden. Yeah. Ah, Paapa, enti enkosi da bɛn na wobɛma wo yere ho atete? Wo yere mfira ntoma papa da. Nkwadaa no nti. Wo yere mfira ntoma papa da o, but wonya bi kɔtena abɔnten. Obi, bɛrima bi retie me sisi a, woyɛ panimu. The last time a wo wobɔ akɔnhoma koraa no wonkae. Wosɔre a na wakɔtena chop bar na wadidi na wapepa w'ano ho na wabɛtena fie. Enkosi da bɛn na wobɛyɛ saa adeɛ wei? Maame, enkosi da bɛn na wobɛto w'ano nnareka wɔ w'awadeɛ mu? Wosua no a wowareeɛ no na na wokasakasa. But seesei mmɔfra aba wo nan ase o. Enti no woayɛ woayɛ role model ama wɔn. Ah, enti enkosi da bɛn na nnwamansɛm bɛfiri w'ano as ɔbaa panin? Enkosi da bɛn? Enkosi da bɛn? Nti obi a wadi polisi paa ama wokɔ pension yi, Enkosi da bɛn na abɛgyegyegye sika nketenkete nketenkete bi wɔ kwan ho? Ɔbɛhu ne yɛyi no adi na ne pension pay abɔ no. Eh? Na ne yɛka sɛ ɛberɛ ne asorɔkye nkyɛn dasani biara. Ɛkɔ wosua economics a, yɛwɔ scale of preference. Okay. Nneɛma a wode sɛ bi a wokɔdi dwa anaasɛ wobɔ bra no, nneɛma bi a wode bɛgu w'akwan mu, deɛ deɛ ɛdi kan a ɛhia, ha nneɛma a ɛhia nhyehyɛdeɛ, ɛna oburoni sɛ scale of preference. Papa, barima bi. te awadeɛ ase sesiei. Sɛ wofrɛ no ɛbusa no sɛ ɛnnɛ sɛ yɛma wo 200 million a, deɛ ɔde bɛyɛ koraa no ɔnim. Ɔnim. Ɔntotoo ne bra no yie. Ɔbaa bi te awadeɛ ase sesiei. Sɛ nnɛ yi a ne kunu ɛrebɔ ne dwetire a, Wɔnnim deɛ ɔde sika no bɛyɛ. We lack self planning. Ɛno nti na da biara no yɛde yɛn ti pempempempem. Ah, woanya 45 years, still obi na ɛdwene ma wo. You are still dependent. At this stage, wo ne obi na ɛyɛ adwuma a, hwɛ sɛdeɛ wosi turanturam woɔ. Na yɛreka flood ho asɛm, nsuyiri yi a aba yi. Nti baabi a wowɔ kɔsi wo fie no, ɛnkɔsi da bɛn na wobɛma nsuo abɛyiri abɛfa wo nneɛma, na ɛdu nsutɔ berɛ bi a na wo ne wo yere ne wo mma ayɛ stranded. Wontumi ndecide sɛ baabi a wowɔ no ɛnyɛ. Ɛnkɔsi da bɛn? Enti ɛnkɔsi da bɛn na baabi a wadi sɔfo aduru yi wobɛhyɛ nkɔmtorɔ? Wosii so a woba no, Ɛna ne yɛmfa no sɛ woyɛ abranteɛ nti na ebi nni hɔ, ɛna wopɛɛ sika nti woyɛɛ saa a, baabi a w'atifi aduru no nti woda so ka Awurade se a wo ara wonim sɛ Awurade nkaa hwee. Enti ɛnkɔsi da bɛn ɛna wo wobɛma wo yere atwe kora wɔ wo wo side chicks ho. Wobɛma wo yere akɔko ntɔkwa ako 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 akɔsi da bɛn? Na yɛreka ne nyinaa na yɛka ahohyɛsoɔ ho asɛm. Ɛberɛ aduru sɛ wɔ sɛ nnipa yɛhyɛ da tuatua yɛn ho nneɛma bi. Because seesei no, sɛ one cedi koraa na ɛkura wo a, ɛwɔ sɛ sika a ɛyɛ 20 pesewas bi deɛ wotumi de to baabi na aboa wo daakye. Ɔse little drops of water makes a mighty ocean but me menka no saa. Okay. Little drops of water if it stays makes a mighty ocean because saa little drops of water no nsuo no a ɛsɔ ko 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 no sɛ ɛnya adeɛ bi angum a yɛfrɛ no sɛ savings na enwunu kɔ a Kokoko no deɛ ɛbɛsɔ. But ɛso mma mfasoɔ. Nanso so mma mfasoɔ mma wo. Anɔpa yi, Awurade nhyira yɛn na ɔnyɛ yɛ kɛseɛ. Dabɛn. Kwamina. Bra yɛnyɛ no tɛw sɛ berɛ no kɔ. Ɛnɛ mɛwie ahoma no kakra. Oh yeah, of course, ɛberɛ no kɔ nti. Eh, obi a eh, ɔfii sɛ wanyini na wantoto nneɛma yie. Sɛ nka ɔsan yɛ abɔfra bio a, nka asɛm a nnɛ mebisaa yei, nka ɔbɛka sɛ, Da bɛn na mɛyɛ me ntotoeɛ yi? Kwame ma mentie o. Berɛ a yɛyɛ no quick one wɔ ha sei, mfa no bɛyɛ miniti baako pɛ bi. Maame, merebisa wo asɛm anɔpa yi. Nti berɛ a yɛ a wo ne no nam no, wogyedi paa sɛ yɛ wo nua? Maame panyin no. Ae. Maame wo deɛ yɛnka Nyame so nokorɛ. Oh Kwabena so a na tumi bisa asɛm bi o. Yes. Ti saa mmuaeɛ wei wobɛ nipa no ɔbɛ. Ɔbɛyi ma no. Deɛ ɔtie no bɛyi ma no. Maame wo deɛ yɛnka Nyame so nokorɛ o. Yɛmfa biribiara nto nkyɛn. Berɛ yi a wode ne nam yi, wogyedi sɛ yɛ wo nua? Obusuani bɛn na ne ba no no? Okay. Deɛ wodi n'akyi ba anaa deɛ ɔno di w'akyi ba? Wɔyɛ wo wɔfa Anaa wɔyɛ wo deɛn? Nso woahu sɛ wode no ba fie hɔ no, obiara hunu sɛ ɛyɛ wo bra, nso nyɛ wo bra. Obiara gye tom sɛ woba fie hɔ pɛ, ɛyɛ Maa Mary nuabarima. Nso Maa Mary abusua koraa no, Ɔnnim baabi a ɔfiri. Ɔnnim baabi a abusua no firi. Maame, nti ataadeɛ yi a woayi a wose woretɔ yi, Wode rekɔkyɛ anaa wo ara na wokɔhyɛ? Kamara na kɔhyɛ a obisa yi ansa bɛ na ɔfa ma wo. Mebisa asɛm. Nsɛm a obisabisa no anɔpa yi no. Ano ɔhye. Maboa me ho na meba sɛ mefiri Mɛhame. Mefiri Mɛhame na mebisa asɛm yi. Atadeɛ ti a wotɔ yi. Maame atadeɛ a wotɔ yi, wo deɛ ka nokorɛ o. Atadeɛ wogye di sɛ ɛbɛkɔ wo? Wo deɛ yɛmfa biribiara nto nkyɛn. Nipa no a wɔretɔn no deɛ, wɔbɛhaahaa n'ani sɛ, oh, ɛbɛkɔ wo, ɛbɛfata wo, wɔbɛfa wo so ara ma woatɔ wɔ Kejetia. Na maame, wo deɛ ka nokorɛ sɛ ɛbɛkɔ wo. Maame, wo deɛ yɛmfa biribiara nto nkyɛn. Pant yi a wo ara wotɔ yi, wogye sɛ pant yi bɛkɔ wo? Pant yi a wo ara wotɔ yi, ade no woatwe mu ara, woatwe mu ara hwɛ sɛ ɛne wo bɛyɛ pɛ. Nso ɛne wo nyɛ pɛ, Nyame anyɛ no saa. Ɛyɛ foforɔ afe na aba. Ɛnyɛ foforɔ afe na aba. Dabi. Yɛwɔ foforɔ no bi wɔ hɔ Dabi. aba a. Dabi. Amena wɔ sɛ ɔno nso. Hwɛ, berɛ a yɛabɛduru baabi sɛ mpanin ne yɛ maame nom a yɛaba no. Okay. Ɛnɛ maame mpɛ akɔkora, akɔkora mpɛ maame. Asɛm o. Nti yɛ mmabunu no na ɔmo ne yɛ kyɛ yɛ deɛ kakraa no. Nti IMF no ara na ɛbɛba. IMF bɛba wɔ ɛma ɛmaa ne mmarima no mu. Wonderful. Hey. Yeah, ɛmfa ma afrɛfoɔ no. Ɛmfa ma Kɔmna kɛse paa. Oh, Awurade. Yɛ me nua ɔbɛku mi o. Abusuafoɔ, eh, na wɔtwe no apae mu. Meka kyerɛ sɛ ɛnɛ yɛwɔ aberanteɛ bi wɔ ha yɛne no bɛdi nkɔmmɔ. Last week nkɔmmɔ a yɛdiiɛ no ɛna ablow n'adwene. Na nneɛma bi a aberanteɛ no afa mu no, ɔne yɛbɛbɔ ho nkɔmmɔ. But mepɛ sɛ mebie ahoma no kakra. Eh, producer, woma me kwan deɛ na memfa biribi kakra. Ebi koraa woyɛ ababaawa. Sɛdeɛ panyini bi taataa wo. Menhia panyini kuro din mpakyɛ ɔnyɛ ma yɛmfa me ankɔ kɔɔto mpakyɛ ɔyɛ mu yɛdwene yɛ ho. Aha. Eh, ba deɛ meka ne sɛ, ebi koraa woyɛ abranteɛ. Woyɛ abranteɛ sɛdeɛ eh, ababaawa bi eh, maame panyini bi si taataa woɔ no. Ma Mary ma menka asɛm bi. Wei mahintasɛm kɛseɛ baako na meka no. Kɔmena way back maame bi a na ɔtaa kɔ London kwan so. Menka sɛ wɔn nyinaa, ebi suban paa no no o. Wɔn a wɔyɛ premanfoɔ mmaa a wɔkɔ kwan so that kind of saa mmaa no. Ah, maame pɛ m'asɛm ara ma wodwene ho a wonte aseɛ. Me nso obi a ɔnim me bi a ɔbɛn me no, ɔnim sɛ ɛyɛ hardly sɛ mɛba abɛdidi wo fie. Woyɛ me deɛ menni, aka me hɔ. Nteteɛ a menyaeɛ no no. Maame pɛ sɛ wɔfɔ so ara ma me aduane di. Na beginning no ɔyɛ yaa na me ba, me ba mete wo nka a mehu nea menyɛ. Saa de saa de saa de saa one day bi mewɔ hɔ a na obisa me sɛ mewɔ passport. Na me so oh mewɔ bi. Na ɔso oh mewɔ bi a memfa mmra na ɔpɛ sɛ ayɛ a ɔkɔ London kɔfa nneɛma a wakyɛ 2 weeks na wakɔ aba. Ɔwɔ big stores ɛwɔ Adum. Ɛyɛ asɛm no ma mefa nsi ha. Hwɛ abusuafoɔ, ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Saa maame yi sɛ ne ba ɛne me ɛyɛ pɛ. Ɔse kɔgya me UK kɛkɛ, ɔgye visa, ɔtwa ticket. Na mebisa no sɛ na yɛkɔ a yɛbɛyɛ dɛn? Sɛ mebisa no sɛ mɛyɛ dɛn, mekɔyɛ dɛn? Because mehwɛ a ticket a wobɛtwa de me akɔ aba no, sɛ woduru UK hɔ a wobɛtumi de afa nneɛma aka wo nneɛma no ho. Kwamina saa na ɔpɛ me akɔyɛ mbɔne. Sake wosi sɛ sɛn ɔkɔpira me. Afei dɛ yɛdi nkɔmmɔ no kwaa na wahunu m'adwene. Ɔso na den sɛ wopaa yɛkɔ a mɛtumi uh, agye wo room. Wo nso wowɔ wo room, mewɔ me room a sɛ nsɛe hwee. Na me UK wɔ menim hɔ. Mekɔduru hɔ a hotel koraa no a yɛkɔ no memenim hɔ. Hwɛ ne ti a wɔ mu ni sɛ one day mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me na ɛyɛ me birthday. Na ɔsɛ menhyia no wɔbɛkɔ a roundabout. Okay, na mekɔɛ. Mekaa dada no kwamra meda ase. Nti me mekɔduru hɔ no mebisa sɛ ɔwɛn. Ɔse meba, twɛn me sisi a meba. Saa na ɔwɔ hɔ, wahu baabi a megyina. Mewɔ hɔ a mehwɛ sɛ wafa m'akyi sei a na wabam me sei. Surprise! Ma, car key. Asɛm a meka no wɔ afidie so ɛyɛ afidi kɛseɛ na ɔno ara wɔnim ne ho. Okura car key, me birthday gift. Na nipa no ɔtɔn car wɔ bɛkɔ a roundabout no, ɔretie me. Ɔmpɛ m'asɛm da besi nnɛ because ɔsɛ mabɔ ne ka. Na me sɛ meda wo ase. Ba saa car key wei, megye ɛnyɛ yie. Mede duru fie a, me yere bisa me a mɛka sɛ mekɔnyaa no wɛn because ɔnim sɛ mentumi ntɔ car, ada sɛ makɔgye sikaduro. Na adwene a ɛbaa me tirim ne sɛ, onipa a watɔ car wei de ama wo, sɛ wowɔ hɔ na ɔfrɛ na ɔka kyerɛ wo sɛ mpakyɛw mepɛ sɛ mekɔ lunch, mepakyɛw wontumi mɛpeke me na yɛnkɔ lunch a, Kwamina bɛyɛ no dɛn? Hwɛ, ɛɛ, mpakyɛw manye. Ɛda ho wɔ hɔ anaasɛ ɛni hɔ? Ka mepɛ obi ama no akɔgye. Ɔgye ayɛ dɛ. Afei na wobɛpɛ obi ama no akɔ akɔgye. But abusuafoɔ, wonim, nanso nyɛ ne nyinaa ɛna ɛfata. Abusuafoɔ, ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Hwɛ, ɛma mpanyimfoɔ a mowowɔ big stores, wowɔ fie akɛseɛ, ebi kora wɔ hɔ a wɔn kununom, wɔn kununom awu agya wɔ ateetee ɛne bra bɔne bi a ebinom faa mu nti ɛde fi kaa wɔn kununom ama wɔn kununom awuwu a, ɛnnɛ mo ne mmeranteɛ, obi kora wɔ hɔ a ne kunu stroke na aka no ato fie, kɔhwɛ opia abɔnten a wɔne university mmeranteɛ na wɔn ti ba maame panyin a wɔnyina firi 60 years a sɛbe obi ba bɛma obi ba bɛma bɛyɛ sɛ 18 years, 20 years a woworɔ wo ho de w'adagya mu ɛkyerɛ no. Ah, adɛn na woyɛ saa? Why you do me me bisa sɛ adɛn na woyɛ saa? Na papa panyini, papa panyini te sɛ wo, yɛ wotu kwan a na wakɔfa akwadaa ketewa a wɔte sɛ wo ba na wafuru kakraka wei na woda mpa so na akwadaa yi esusɔ wo mu. Nkwadaa no anim adwuma wɔbɛku. Yɛnkɔ ahoma no so kakra na yɛni nkɔmmɔ. Ɔbade yɛmfa aseda kɛseɛ ɛma 21st Clinic. Kwamina, fa 21st Clinic a adwa tɔn deɛ no to dwa na yɛnkɔ. 21st Clinic sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ the whole Ghana obiara gye wɔn atom sɛ sɛ yɛka sɛ yareɛ bi yɛ sciatica a, nipa no sɛ wogyina hɔ sɛyi a, woto ase ɛreba wo nan kokom hɔ saa no, ntini no a ɛsa hɔnom no, ɛduru mmerɛ bi a na ayɛ wo ya, ɛyɛ wo ya, ɛyɛ wo ya, ɛyɛ wo ya. Mesrɛ wo, sɛ wofiri aseɛ na wohunu saa nneɛma nketenkete nketenkete no bi wɔ abrabɔ mu a, mesrɛ wo, ɛmma din biara mma w'adwene mu. Ɛyɛ 21st Clinic. Ɛna sɛ obi sɛ ɔbɛsa wo yadeɛ ɛyɛ 21st Clinic. Obi sɛ ɔbɛsa wo yadeɛ na wo yadeɛ no yɛ sciatica na ɛnyɛ 21st Clinic a, dwane. Dwane gye wo kra nkwa na woahwɛ obi bɛkum. 21st Clinic no, ɛnam sɛ yɛn yɛde baeɛ no nti na amanfoɔ sua tra obiara sɛ sciatica nanso so ɛsono apotokura na ɛso akura na ɛso akura kronkronkronkronkronkron. Ɛno no no, enti yɛkyerɛ wo sɛ sɛ obi sɛ ɔbɛsa wo sciatica na ɛnyɛ 21st a, Mrs. Bra dwane na ɔbɛkum ɔbɛkum wo nan no ɔbɛma yɛatwa hwɛ overseas ha yi a na nika sɛ mewɔ mu no sɛ yareɛ na ɛka ho no koraa deɛ yɛ bonus yareɛ na ɛka ho no ɛno koraa deɛ yɛ bonus ɛno koraa deɛ yɛ bonus ɛna branches baabi a wowɔ biara no sɛdeɛ wobɛ Kumasi ɛbɛyɛ ama woɔ no wokɔ hɔ a saa na ɛbɛyɛ de ama wo woahwɛ a wohu difference koraa 18 branches nti baabi a wohyɛ biara no Wose wopɛ 21st Clinic? 0540. 0540. 311. 311. 311. 311. 0540. 0540. 311. 311. 311. 311. Frɛ sisi a. Okay. Na yɛmmoa wo. Meda se uh, ɔmo wɔ team a wofrɛ sisi a across the country no 18 branches no baabi a wopɛ sɛ wokɔ bia ɔkyena nɔpa ɔmbɛyɛ adwuma wo deɛ Baabi a wobɛkɔ bia, East Legon o, Sunyani o, Sunyani koraa deɛ sɛ yɛfiri Koto kurom ɛna sesei yɛabɛbɔ yɛ sese ɛwɔ Regional Hospital no first gate yɛne no ɛna ɛdi nhwɛanimu. Nti Sunyanifoɔ a motie yɛn mohwɛ yɛn no, mepakyɛw yɛnni Koto kurom sesei nti mommɔ mo ho mmɔden. Tarkwa nso yɛwɔ Roman Stores ɛna woduru Ɔboase sesei ara no a anigyesɛm a ɛwɔ ɛne sɛ yɛwɔ Court Junction. Ahaa mepakyɛw medase pii. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛdi kan afa obi ansa na yɛaba ɛnnɛ topic no so. Maame, me mewakye ma wakɔ aba. Yɛɛgye o paapa. Pakyɛw me ne wan na ɛkasa yi? Me mepawkyɛw o, me yɛfrɛ me eh, Akos na Charity Acheampong. Me brɔfo din de Charity Acheampong. Okay. Mepa mo kyɛw, anɔpa yi deɛ ɛyɛ aseda na mede ma mo. Sompafoɔ, Nyame nhyira mo paa. Okay. Me na bɛyɛ bosome ni me ba too Sompafoɔ mo mo nnwom no. Okay. A mo promise yɛ sɛ mo bɛ send yɛ 80 Ghana na mo se akyɛ koraa nti mo sa de 20 bɛsan pii yɛ so 20 cedi. Anɔpa yi abɛdwa. Dwa ɔho. Ah ah Nyame nhyira mo paa. Yɛn ani agye. Moadi mo bɔhyɛ so. Medase Na me pii. me mede ma me ba no na ɔno nso ada mo ase. N'ani agye paa. Mpakyɛw good morning. Good morning my dear na ɛte sɛn? Mpakyɛw nyame adom ɛyɛ. Mpakyɛw meda mo ase. Nyame nhyira mo. Yɛda mo ase paa. Ate. Mepakyɛw wowɔ mfie sɛn? Mpakyɛw 14. Aw. Mepakyɛw yere ho na bɛyɛ panyin pa ma me wate. Kyɛw. Medase pii. Eh, wei deɛ eh, Saki, wahu sɛ mayɛ nti ne wura office hɔ ana agya wadane de ato me nsam kama. Eh, ababaawa no nso ɔno nso ne credit no ɛm sɛ ɔno nso Nyame adom ne nsa aka ne deɛ. Enti yɛnkɔ ahoma no so, ɛyɛ yɛnkɔ ahoma no so. Na mepaakyɛw tie. Woyɛ ababaawa Papa bi a wanyini ataataa wo, yɛnni nkɔmmɔ. Woyɛ aberanteɛ, maame bi a ne mfie aduru baabi. Ah! Ɛyɛ asɛm wei mentumi nka no wɔ radio so ɛne TV so. Yɛnni nkɔmmɔ. Mebakyɛw, wo din ɛne baabi a wofrɛ me fi, wo deɛ wopɛ koraa mmɔ wo din, but wo deɛ asɛm no kɛkɛ ne yɛpɛ atie. Mebakyɛw bɛkasa firi Kumasi Brɛman. Nyame nhyira wo paa program a woyɛ wode bue yɛn nkwa yɛba adwene mu. Dase. Hello. Ma TV no nkɔ fam o. Okay, kafra, ɛm so wafiri so. Mebakyɛw, wonni story a, ɛmfrɛ. Why? Mebakyɛw, wo din ne baabi a afrɛ me firi. Onyame ba DJ Tafi papa mpatsɔ susua asodwe nka no mpo sisa nɔpɛ sei bra mu. Nya Nigeria wo maame panyini bi antaataa wo wamaneɛ anɔpa yi. Tɔfe eh, maame panyin bi antaataa na ɛna nti ɛsɛ ade abrɛ yɛ no ɛna sɛ ɛso yɛ ni na tɔfe Nyankopɔn nhyira no mpo sisa nɔpa yi papapapapapapa. Wahu sɛ wama ahu sɛ sɛ woyɛ aberanteɛ a berɛ ɛberɛ a woyɛ aberanteɛ woansa da bi wobɛyɛ akɔkora bɛbrɛ because tɔfe ɛno na wokɛyɛ ɛna no mea mpapa Ebenezer aseɛ ha yi a mehyia papa panin bɛyɛ 70 years ɔso yadeɛ na awia bɔ no atitire firi no papa kura ntumi mfiri nan na mebisa me ho sɛ ah nti papa yi ne mmerante berɛ mu sɛ mempɛ wamfa taku bi ɛnhyɛ baabi anaa Mɛsrɛ sɛ ɔyɛ aberante na akyire tɔfe nkɔmɔ a tɔfe Te. nso bi bɔ ntoma no. Ɛ, da koro bi, wodidi agya bi, ɛho nkɔmmɔ wɔ hɔ a ɛbɛba wɔ tɔfe nkɔmmɔ so. Deɛ ahunu ntia. Mepakyɛw, wo din ne baabi a wofrɛ me firi? Ɔtɔfe wo nua Isaac ni o, Central Region. O, Azee, na ɛte sɛn? Yehowa adom, me ho yɛ dodo. Maame bi ataataa wo pɛn? Sɔfo eh, mo ne adwuma pa a mo bɔ de ma ɛyɛ som pa ne ɔman Ghana nyinaa. Ase. Na adeɛ baako a ɛsɛ yɛhu ne sɛ ewiase yi ɔho wontumi nkyiti nature da. But maamefoɔ bi ne papafoɔ bi yɛsum yɛ ba no ɛyɛ ayɛ subanbɔne nti ebehu 50 years wofrɛ no nana koraa a ɔse han wo nana ne me. Da bɛn na mebɛyɛ nana? Wobɛhu panin bi 70 years. Pɛ wayɛ wo bɔne nti. Wofrɛ no Oluman a, ɔsɛ a, adɛn na wofrɛ me Oluman? Me na mewo wo maame anaa? Ɛnam yɛ sumiiɛ maa bi. Wobɛhu panin bi, ne tiri mu afu dwen nanso ɔde da ahyɛ ne ti ma wohu no a, yɛne yɛn nyinaa ɛrebɔ life no pɛ. Me mɛtwa bɔe, panin no nso atwa bɔe, ne yɛn nyinaa yɛnam. Wei no, wontumi nkyiti nature, nti no, yɛntu yɛn ho fo. Sɛ panin de panin, akwadaa de akwadaa. Wonim nea nti a ama ɛnnɛ nkwadaa mmu mpanimfoɔ no, ebinom no o, because mpanimfoɔ no aba fam ɛne nkwadaa no nyinaa yɛ de aba the same level. Nti akwadaa no hu panin a, ohu ne sɛ ɛyɛ ne size anaasɛ ne age mate because. Ate, ɛyɛ, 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 wo deɛ ɛyɛ mo mmiɛnfa nsi. Maka akyerɛ mo sɛ, ɛɛ, nansa yi sɛ mekae sɛ ɔmanhene yɛ program bi wɔ ha. Ɛna obie ahoma no sɛ wo a ebia wo step father anaasɛ obi pɛ sɛ ɔf na wotie ababaawa bi asɛm a ɔka, papa panyin a wo ne obi maame teɛ. Wo sɛn pɛ ababaawa ne nada. Ɔno a wo yam ba. Ɛno sɛ nyɛ ne yam ba but yɛmfa sɛ naba naba nom anaa. Enti mpakyɛw me se wowɔ story bi anaa wowɔ nneɛma bi a wafa mu sɛ woyɛ ɔbaa anaa bɛrima. Mepakyɛw yɛni nkɔmmɔ. Mpakyɛw wo din ne baabi a afrɛ me firi. Mepakyɛw Ɔfiri good morning. Good morning. Mpakyɛw sɛ wowɔ TV no ho a twe wo firi ho na wo nkɔmmɔ no mepɛ sɛ metie. Why? Ah, mepakyɛw mepakyɛw yɛfrɛ me Abigail. Me na naa no meto nnwom a credit no meda ase paa Nyame nhyira wo. Oh okay, na sɛ wo nsa aka. Mepakyɛw ae. Ana afei nso so me deɛ ɛyi nkɔkorɔfoɔ bebree Na me deɛ saa time no me deɛ me nnoɔma anyɛ hwee but meyɛ a made gye me wɔ menni maame menni papa biara nti na saa time me gyegye wɔn a na agya me de kɔ sukuu ne ade. Okay. Ma baako koraa baako koraa last bi nsuo bi da ne ɛhɔ nom yɛtwa ne wɔntumi ntwa ne ɔde ne mpaboa ne ne shoe nyinaa ne ne socks nyinaa de sie nsuo no mu a wantumi ɔyɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɔ me dua meyɛ megyegye na maanyɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔbɔ me dua mamfie no bɛsi me. Ana afei kpɛ nso ha me ba ɛyɛ 2 years, maame panyin bi saa ɔtwetwe me ba yi bɛɛma. Ei! Maame panyini twetwe wo ba bɛɛma a wanya 2 years bɛɛma. Bɛɛma me ne saa nti me asɛ me ne no nti nti mantumi anka seesei a me ba no rekɔ nso a mema ne nkɔ hɔ bio. Fie a na mo te mu anaa? Maame baako a ayɛ bi so koraa na me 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 sɛ ɔkɔ a mema ne nkɔ bio. Mpakyɛ ɔbɔ akwadaa no wo maama yɛ wae? Ei, n'asɛm na woka na ehu. Maame panyin a ɔwɔ fie twetwe akwara a wanya 2 years bɛrima a ɔde yɛ den. Ei! Ɛda so backing vocalist paa wɔte adwuma mu ha no no. Asɛ ɔpanyin Justice backing vocalist paa. Justice no wɔsi gyegye asɛm no ho no. Wɔsi deɛ ɔpɛ ni bia. Mbakyɛ wo din ne baabi afrɛ me firi. Mebɔ afu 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 a metumi hu me. Bra John. Nokwasɛm ni, asɛm no a ɔka yi, na me m'asɛm bi esii akyɛ. Mekɔ sukuu na baabi a na mekɔ sukuu na kwaa wɔ nti, me papa kɔsrɛɛ baabi ma metenae. Na maame abasiriwa no n'ani afi, ɔnoa aduane ma me, etwa bi ma me kɔ sukuu ba ne ade nti na meda hɔ. Na da koro ɛna wɔfrɛ me sɛ memmɛ memmɛtwitwi no. Ei, aduro bi mfa mɛtwitwi no. Mekɔ hɔ. Ɔmo sɛ, ma mama, ɔsɛ na ana wo mɛma wo mɛsaagye me anaa ɛyɛ dɛ. Me ba, na gye sɛ ɛnyɛ yie nti mekaa pono tumm. Nti ade ɛnɛ ɛwɔ ka na abɛsi m'adwene sɛ nokwasɛm ni na nka wɔpem ayɛ me bɔne. Nika deɛ o, obi a ɔsɛ ɔho yɛ ɔyam bɛyi twi wo da wo mpa so na ɔbɔ adagya. Obi a ɔbɛtumi awo me. Nti saa asɛm no ɛkɔ so paa nti mo yɛhwɛ saa ade no yie. Mekyia Te, Patricia Bra John, Boakye. meda ase pii. Ɛɛ, ɛnkyɛ me ne owura yi bɛdi nkɔmmɔ nti, ɛɛ, me, me, pakyɛ momma no, ɛɛ, akonnwa ntena ase ma me. Na nɛ nsɛm a ɛbɛpue ha no, ɛbɛyɛ nwanwa. Mepakyɛ, barima bi a wɔyɛ panyini, ɔgyegye wo sɛ woyɛ ɔbaa. Anaasɛ, bɛ, ɔbaa a woyɛ ababaawa na papa panyini bi taataa wo. Mepakyɛ, wo din ne baabi a afrɛ me firi? Wɔfrɛ me mekasa wɔfrɛ me Noah mekasa fi Takoradi. Takoradi ah okay Noah. Aha na mpɔkyɛ asɛm a wɔka yi na maso mpo ɛɛ eh, da koro menam na mehyia muhu ɛɛ eh, sista bi na mekyia no mekyia na ɔgye do no baade oyɛ a ɔde gye do a ɔde frɛ mo ɔyɛ kasa no na muhu dɛ the way a sister maame no ɔnye me rekasa no, muhu dɛ n'enyi gye mo ho. Baa mo so mohwɛ a ne mfe no kɔ sor koraa sen me mo so me mfe, mo so musua. Minyinii. Ntsi no, a na na obisa me dɛ aber edwuma na meyɛ na me so meyɛ carpenter ni na ɔse okay. Ɔwɔ edwuma bi wɔ hɔ ntsi ɔbɛfrɛ me na maba abɛyɛ ama na me so okay ntsi ɔgye mo nɔma no. Ntsi da kor mu ɔwɔ dɛm ara ewimbir na ɔfrɛ me na ɔse dɛ o ana anapa meba ɔba motum aba abɛyɛ n'edwuma no ama no ana mese okay matse na ɔse ah okay ɔbɔ ɔbɔhwɛ m'enyim. Ntsi mowɔ dɛm ara na ɔfrɛ me ah na ɔkyerɛ me edwuma no na mese okay na obisa me magye ahe na mese o nankasa ɔhwɛ ahe na obotua na ɔse ɔ menyɛ na owie a ɔgye sika no ma me na mese okay. Ntsi meyɛ edwuma no ma m o mema edziban no mema dei. Ɔmo oh nti me wie no na edwuma no edwuma no a me yɛɛ no sika na ɔde ma mo hwɛ ano sika ɔde ma mo no ɔdɔɔso sen edwuma no a me yɛɛ no nti ɔbɛ no na mo dwuma me ntaase na ɔbɛ no ɔnyɛ hwɛ mo pɛ sika no ba kɔnkɔ na mo ka kyerɛ no okay waka ama ase. Na mede kɔe. Ntsi ewimbir mowɔ ha na ɔfrɛ me ɔse o, motum aba abɔhwɛ edwuma bi so mede ama no. Ana mese o, sesei daadaa ba wɔntwɛn Nyame yɛ adom a kyena anapa mɛba abɛyɛ ama no. Ɔse no, membrɛ sesei a na ɔyɛ seconds edwuma biara. Ah! Ntsi afei mokɔe a, maame yi, megyina hɔ a afei mekyɛ wɔalɔɔke abow no. Ɔlɔɔke dan no. Wɔalɔɔke dan no. Na mese, Ei, mommy, bɔkyɛ o, meyɛ nyimpa bɔn yi o, dɛ oyɛ a lɔɔke m'abow yi de, ayɛ ayɛ ma m'akoma nnɔɔso o, ma m'akoma ntwenɛ. Nankotsee na ɔtse ntsi motum ada hɔ ma ada akye. Bei. Na mese, Ei, daabi, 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 dɛ ɔno musuro because minyim o, one day na mede bɛyɛ wɔ edwuma ntsi dɛ oyɛ a ekeka no de, ayɛ sɛ erema me ma ehu bi abɛhyɛ mu bi. Na ɔse o, daabi, ntsi no, da na dɛm term no so na wɔwo bi reba ne nkyɛn. Ntsi Valak dɛm wɔwo no mpo na ɔmaa meyɛɛ dɛn, mutum puei fi dan no mu ma meyɛɛ dɛn, mede gyee mo ma mede kɔe. Ntsi owie no ɔfrɛɛ me bio aa to now. Dza asɛm a wɔaka no no, Nyankopɔn nhyira hɔn paa, cause ɔwɔ mu dam papapapa. Te, na nka saa bere nka ɔde wayɛ hanam ama ne se. Yɛwɔ obi kora wɔ hɔ a, ɔne bonsam na aka abɔ mu yɛ adwuma. Wo ne no da sɛ tim. W'abrabɔ nyinaa ɛnde. Na nka nyɛ asɛm a maame a wanya 60 something years, wanya 60 years, akwadaa a wanya bɛyɛ sɛ 20 years, wokɔpɛ no ne no ada. Na wo tipɛnfoɔ ni hɔ. Mepakyɛ wo din ne baabi a wofrɛ me firi. Ɛɛ nkwamra bɛ sɛ IMF aba mu. Mepakyɛ wo din ne baabi a wofrɛ me firi. Mekasa firi Kɔne Yaw. Yɛfrɛ me Isaac. Okay, Isaac, ma mentie o. Ɔbaa bi ahaw pɛn saa? Atɔfe, asɛm wei deɛ wama kae m'asɛm bi paa. Sɛ mewɔ hɔ na me nuabaa frɛ me sɛ memmra Tarkwa mmɛyɛ adwuma bi. Tɔfe, afei meda, ɛda, meda hɔ a, maame aberewa o, getting to bɛyɛ 60 to 70 years. Meda hɔ no na ɔba na ɔsosɔ me mu na ɔyɛ me sei ah ɛna meka kyerɛ me nuabaa no sɛ adeɛ sei ne sei na mahu ɔse o maame na bi wɔ ne ho nti ɛbɛyɛ a wodeɛ ɛne no nyɛ yei na yɛyɛ na mese daabi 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 daabi. Na wo saa bɛ na wɔ wo age na wɔ sɛn? Tɔfe na mo bɛyɛ 25 years bɛyɛ 25 years. Kofi, ɛnyɛ easy o. Afei mehwɛ deɛ ɛkɔ no ara na mese mema me baage so kɔhyɛ da bi ɔmo kɔ asɔre baeɛ na kyerɛ sɛ mabu mfiti mm. madwane koraa. Duo. Kofi nyɛ easy. Te meda ase ɛ yɛwɔ mmeranteɛ bebree wɔ kurom hɔ a wɔn twi cars bi a ɛyɛ mmaa mpanyinfoɔ bi na atɔ cars na ama wɔn. I'm telling you, menim nea meka. Na wo deɛ di n'akyi, wɔbɛpira wo. Mese w'ani bɛba ahosoɔ no, na wo ho nsuo bi deɛ ɔde akɔ akɔyɛ no, wawie yɛ ano no, wonim deɛ ɛso no. Mepakyɛ wo din ne baabi a afrɛ me firi. Ah, Tɔfe, me din ne TV3, kasa firi Aduane ne Mpata mu. Okay, TV3 ma mentie o. Ah, me nso so ɔba bi taataa maame panin mu bi saa ɔnyɛ easy o. So bɛtɔ asase ama mede mbɛkɔ aburokyiri kyerɛ sɛ nsɛm bebree. Mewɔ hɔ a na mehu sɛ ɔde kaa bi so sɛ memeɛ nkɔ Golden Tulip. Na mehu sɛ yɛakɔ no agya ɔgyegye nneɛma sɛ me nti Golden Tulip hɔ na ɔyɛ sɛ fɛn sɛ yɛnna hɔ na adeɛ nkye. Okay. Na tɔfe yɛkɔwura dɛm hɔ a maame susu mu ara afei dɛ m'ani kɔba me ho sɛ asɛ daeɛ. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Asɛm a ɔka no, mente deɛ ɔka no ase. Tɔfe, deɛ mekyerɛ ne sɛ, maame no, maame no hyɛ. Sɛ deɛ woka no, wo deɛ no yɛ daeɛ. Sɛ daeɛ. Ɛne TV 3 bye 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 bye. Na wei asɛm a wɔbɛka akyerɛ me wɔ afidi kakraka wei so deɛ. Daeɛ deɛ sɛ daeɛ deɛ ɛma mu. Ne nyinaa sɛ wɔbɛhyɛ wo ho so na ɛma mu. Ah, bra. Mebakyɛ wo din ne baabi afrɛ me firi. Good morning. Good morning. Uh, mepakyɛ o, mempɛ sɛ mebɔ me din, na mmom mekasa firi Western Region. Western Region, mepakyɛ o, metie o senior. Uh, mepakyɛ me deɛ deɛ egu so seesei a koraa, ɔbaa warefoɔ bi a ɔreteetee me paa, ɛnyɛ easy. Wow. Sɛ ɔbaa a waware aka wahyɛ wo paa, na wotumi ka kyerɛ me sɛ me na wafe me, womfii wo kunu. Ɛyɛ ɛyɛ serious issue paa na mo mo discuss ne saa no. Ɔbaa no adɛn ɔwɔ bi anaa? Ɔware aka wahyɛ no ɔwaree last year yi a waware awo aka wahyɛ no. Wo ne no akɔ out pɛn anaa? Eh before sɛ ɔbɛware no deɛ na me ne no ɛyɛ ayi but na ɛnyɛ too tight sɛ. Mbom ɔayɛ ara aka akyerɛ me plain sɛ ɔabɔ me ato hɔ sɛ manware no. Ntsi. Ɛyɛ wo na woanware no anaasɛ ɔno mmom na ɛdii kan gyaa wo? Ɔno na ne obi kɔdaa na nyinsɛn baa mu na ɔaware nipa no. Ntsi just recently no ɔfrɛ me na me so yɛntwa biribiara so ɛsiane sɛ waware ntsi deɛ waware no tena ho. Still na ɔnntse ne ho ase. Bra mepakyɛw ɔpɛ sɛ ɔpira wo mpene why? Ɛyɛ serious ɛyɛ serious. Pene. Meda ase. Ok meda ase abusuafoɔ uh, ok ma memfa kakraa bi nka ho na uh, memmra owura no so na ɛnɛ bɔ mmɔden na tie nkɔmmɔ a yɛba abɛdi na wobɛhunu sɛ asɛm kɛseɛ ɛwɔ hɔ. Mpakyɛ wo din ne baabi a afrɛ me firi? Mepakyɛw, yɛfrɛ me Ama, mekasa firi boɔ ho. Ama, ma mentie o. Mepakyɛw, me nso so, me dɛ m'adwuma mu na nipa no papa no ɔba hɔ bɛyɛ pedicure na ɔka kyɛ ɔ na ɔne me ka sɛ ɔpɛ me na me manfo m'adwene ama no nti me dɛ meyɛ obi a mɛka sɛ mepɛ asɔre kɔ nti sɛ ebi a ɔfrɛ me anwummerɛ na mekɔ asɔre a ei na da biara sɔre asi asɔre dɛm na mesɛ agya na me dɛ hefa na mɛkɔ menyɛ adwuma mu ne asɔre a me menni baabi a mɛkɔ nti na ɔnso wɔ akwantuom na ɔkɔɔyɛ nti ɔsan baa biem nansa na ɔsan bɛyɛɛ pedicure. Enti me ne no didi nkɔmmɔ ara na asɛ yɛkasa fa eh, awaresɛm ho. Na mese awareɛ deɛ, Nyame yɛ w'adom na wohyia bɛrima a wopɛ a, wotumi sɛ awareɛ bɛyɛ dɛ. Okay. Papa panyin asɛm a ɔbɛka kyerɛ me sɛ, ah, me deɛ menim sɛ awa ɛyɛ mpena ahwɛ da so kyɛn awareɛ o. Na mese ei saa. Ah, Me deɛ menhu ne saa because me me mehu ebinom awareɛ a wotumi sɛ Ɔmo te ɔmo ho ase nti awareɛ deɛ ɛbɛyɛ dɛ paa. Papa panyin a ɔno ɔboro 50 years o, ɔtumi ka kyerɛ me sɛ mpena twe ɛdɛ kyɛn awareɛ. Ɛna me se yoo mahu w'adwene nti na ɛneɛ kɔ w'anim ɛ. Nti papafoɔ no deɛ dwuma a ɔmo ɔmo ne mmaayaa no redi no ɛnyɛ agorɔ koraa. Dwuma a ɔmo redi a because ɔno ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛfa no ayɛ wo yie. Ne deɛ ne sɛ asɛ ɔne wo bɛdeda. Onim sɛ ebia sika na w'abaayaa wohia nti no Sika nti na ɔbea hɔ no ɔba abɛfa wo, ɔmmɛfa wo sɛ ɔba abɛware nti mesrɛ me nua mmaayewa nom, momma wɔn ani nna hɔ paa na papafoɔ no deɛ Tete dwuma mo. a wɔn di ara no mpakyɛw meda ase. Mate, meda ase. Me, me, mepɛ sɛ mefa course no mu ano eh, ɛbɔ nɔnkron na ma starte Hello. eh. Mepakyɛw, wo din ne baabi a wofrɛ me firi? Hello. Wo din ne baabi a wofrɛ me firi, senior? Wopɛ so na Mekasa wompɛ sɛ firi wobɛbɔ wo din a? mekasa firi Afrancho. Okay, ma mentie o. Mepakyɛw o, me nso me deɛ yɛ me ba abarimaa a ɔwɔ 8 years. Ɔkɔdii ne papa hɔ mmerɛ tia, na biribi nti, mentumi mmɔ adwuma no a ne papa yɛ no, ɛyɛ aban adwuma nti. Te aseɛ. Akwadaa 8 years no, wobɛgye di sɛ papa no ne akwadaa no da, ɔfa akwadaa no to. Ɔfa akwadaa no to ara berɛ a na mennim. Nti ne nua, na ne nua nso kɔ SS. Nti mmere bi na meka kyerɛɛ ne nua sɛ mesrɛ na me ho atew kakra nti ɔno nso nkɔ ne papa hɔ nkɔgye mmoa kakra mfi papa no hɔ. Nti ɔkɔeɛ no ɛna akwadaa no firi sukuu baeɛ no ɛna ɔbɛbɔɔ ne nua no amaneɛ sɛ ɛɛ me nua wonni hɔ nom no me papa yɛ a ɔfa me to. Nti ama ne nua no koraa ɛtɔɔ no so na ɔbisa no sɛ ah na wo yɛka sɛ ɔno koraa deɛ ɔkaa no sɛ ɛɛ me papa di me to. Ɛnna ne nua no bisaa no sɛ, Na wo, yɛka sɛ obi di obi to a, wo wote aseɛ sɛn? Ɛnna ɔse, Ae, ɔdi me to, ɔdi me to, ɔde me to mpa no so a, na ɔdi me to. Enti ɛbaa na ɛnte ne nua panyin no, enti ne nua nso wɔ ɛyi 14 years. Ɛnna ɔfrɛɛ me, ɛnna ɔbɔ me amanneɛ sɛ asɛm sei na akwadaa no reka. Nti me find out na mebisa akwadaa no, deɛ akwadaa no seɛ ara na ɔseɛ. Ɛnna mepɛ obi kaa me ho na yɛkɔɔ ne hɔ. Yɛde kɔtoo n'anim, ɔredi nan. Nti mebaeɛ no, ɛnna mebɛsee kɔyɛɛ case. Mekɔyɛɛ case no, ɛnam sɛ saa adwuma no a ɔyɛ no bi ɛyi wɔn ayɛ the same adwuma koro no nti no, wɔn se gye sɛ mede akwadaa no kɔ hospital ɛkɔgye ɛyi ɛɛ krataa a ɛkyerɛ sɛ nokorɛ sɛ wayɛ saa adeɛ no. Aane. Nti mekɔ aduru no na ayɛ sɛ me nso mede akwadaa no bɛɛ sɛ mbɛsoa akwadaa no nti mehu sɛ nokorɛ deɛ akwadaa no reka no. Ɛna megyee krataa na mede kɔɔ Senkyerɛ so hospital. Mekɔɛ doctors fo akoko dam mako mako nnan because na case no na mebɔ adwuma na papa no yɛ no nti no na ama ayɛ sɛ atɔ ɔmo so kakra nti na ɔmo pɛ sɛ ɔmo fane out hu sɛ asɛm no akwadaa no ka no ɛyɛ nokorɛ. Ampa ɔmo ne akwadaa no kasaeɛ ade akwadaa no sia na ɔsɛ ɔmo examine akwadaa no na ɛyɛ ampa sɛ papa no fa akwadaa no to. Sɛsɛ wobɛgye di sɛ me ba a ɔwɔ 9 years ABCD koraa, fa akwadaa no adwuma ABCD mpo no, akwadaa no ntumi nkan ABCD. Wokyerɛ akwadaa no adeɛ a kyerɛ sɛ wokyerɛ a ɛmfa. Emu ɛyi teachers foɔ koraa mapam wɔn a wɔkyerɛ akwadaa no adeɛ kyerɛ sɛ a mebɔ ho ka sɛ na ɛmfa. Ɛmfa. Kyerɛ sɛ asɛm no ɛha me, ɛtete me. Ɛna adwuma no nso na ɔyɛ no nti na ama ɛyi woka sɛ wowura mu pii a woanhwɛ koraa na wɔakɔyɛ no police case. ama wo na kyerɛ sɛ mekɔ baabi a na nka me because na akwadaa no no ɛɛka asɛm sɛ ɔpɛ sɛ nka ne papa no yɛfa no na ɔkɔm for ɔkɔm kora forever but me mehwɛ baabi a sɛ na ɔmo ɔmo adwuma no sɛ na nokorɛ nni ɔman no mu no nti no meka sɛ mede fa wɔ side koraa na asɛm bɛyɛ police case ama me asɛm no ɛha me paa na ɛteetee me. Ɔbaahemaa. Papa. Ah, mepakyɛ Onyankopɔn yɛ adom a ɔkyena Bra adwuma mu ha from bɛyɛ 8 kɔ biara no wode wobɛduru a wo se wohwehwɛ tɔfe akwa why? Hyia one on one. Akwadaa no wɔwɔ he sesei? Sesei anɔpa yi ɔkɔ ɛyɛ asɔre Sunday school fo nti ɔkɔ asɔre. Ɛɛ asɛm yi mɛpɛ sɛ me ne wo bɛtoa so ahyɛ da adi ho nkɔmmɔ nti mepɛ sɛ mekɔ mu bebree. Nti mesrɛ Onyankopɔn yɛ adom a ɔkyena mɛhwɛ w'anim. Why? Bɔ mmɔden sɛ wobɛba o. Borɔno bɛɛ so. Yɛ wɔ Suame Suame Enuom Enuom hotel ha ya. Ɛnde pakyɛ yɛn me nso koraa me wɔ Afrancho ha yi. Okay why nti wo deɛ woforo car no a Shell filling station no hɔ no ara no wobɛhu sɛ aborɔsan no a local board yɛ red and white no why. Me pakyɛ yi me pakyɛ yi. Okay me da se. Ɛɛ ma me fa last call me pakyɛ wo din ɛne baabi a afrɛ me firi. Hello, me de Kɔbena. Kɔbena ma me ntie o. Uh, me so mo wɔ me wɔ Kɔnɔngo na me asɛm a wɔka yi ato me da. Yes, na me wɔ 14 years kɔ 15. Hmm. Me me nɔdena ɔba bia nye me bra de me kɔtena wɔ maame bi nkyɛn ɔwɔ Lebla. Maame no kɔ almost 40 years. Maame no me ne no kɔ fam a bɛba no ata me ntitwi saa ɔde daadaa me saa da koro. Ɔfɔɔse me sɛ me ne no yɛ dɛ meyɛ me me afiri me n'ase na ɔbɛma me sika ɔma me ɔma ma afiri me me bra no hɔ. Oh afei me ha de na meyɛ me hyehye me this time no deɛ meyɛ akyire kɔ ɔtwe sika ma me so nyinaa me ne me bra ɛne no ntɔkwa ntɔkwa medwanee medwane tɔ baabi a no kɔ yɛn anim saa tɔtɔ dɔba bi na de me asi Kumase na medwane kɔhyɛ kuro fam ɛna me nua boaboa me a na menya ka ɛyɛ lɔɔfo agya no kɔ sɛ ɔda sɛ nti saa asɛm wei deɛ menka sɛ ɔmo yɛ a na meboa. At the age of 14 years na ɔka kyerɛ wo sɛ tafere n'ase ma no. Sɛ ɔka kyerɛ me deɛ ɔbɛyɛ ɔde ɔbɛma me biribiara ɔtumi wura me ho nyinaa ɛnam biribi a ɔbɛyɛ ama me deɛ o wɔ Kumase no ɔbɛkura n'ase a ɔpɛ sɛ me ne no ɛda. Ɛbaa sɛ woyɛ da. Ɔsɛ. Woyɛ da. Dabi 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 manyɛ meyɛ kyiri saa de no koraa me mehu na meyɛ me hyi no koraa. Yes. Da na me nipa bɔ ne so bia ɔbɛkura bia meyɛ me hyi no na ɔno ba so bia ɔma menyɛ adwuma ma me ne dada dam. Saa de no deɛ ɛkɔ so. Am sɛ ɛno no ɛgye me firim me firi hɔ na medwane me bra no atena kɔ ne baabi a mewɔ. Sisi akora wo bra no onim baabi a wɔ. Oh dabi bra no deɛ me meka sɛ mensi ne nkyɛn biom. Ah, wase me bra na de ne blɛ no. Ah, sɛ ɔde ama me ɔgye me sika. Ɔde me ɔgye me sika dada nti sika no bra ne ka de ne kyerɛ ka ɔka yɛn so na yɛ a. Nti Kumasi ba a ɔde wo ba pɛ manfo aba wɔn abɛkum na ne dwane. Okay. Ah, mate eh, akyire yi yɛbɛhyɛ da ne wadi nkɔmmɔ. Baabi a wadwane aba no fa sɛ wadwane akɔ akɔhyɛ a wobɔ wo ho adwaa no yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ ho. Eh, mɛpɛ sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ na menim so nti eh, yɛbɛhwɛ. Meda ase pii abusuafoɔ mentumi mfa kɔɔ biara biem momfa nkyɛ me but wowɔ story ɛte saa a Yɛbɛtumi de wo aba na menim so wobɛ nea ɛkɔ so wɔ w'abrabɔ mu no yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Mepakyɛw frɛ 0244 80 96 41 0244 80 96 41 anaasɛ 0266 30 37 33 0266 30 37 33. Ɔfã a yɛaduru so yi no, menkɔ Ministry Canteen, eh, Pata ase, eh, Sister Adwoa ne Sɛwaa ne abusuafoɔ a mowɔ hɔ, ɛne eh, eh, me maame, eh, Pastor eh, maame. Eh, mehyɛ ase a meka no ara no, eh, amanfoɔ twa bɔ me. Eh, wɔn sɛ mede wɔn kɔɔ hɔ akyɛ. Aha. Eh, na kyerɛ sɛ Ada a mewuo no, mo nyinaa mobɛwu bi. Okay, abusuafoɔ, ɔfa a yɛaduru soɔ no yɛ fakyɛ. Na last week, nkɔmmɔ bi a yɛdiiɛ no, Owura bi apue fie ha. Ɔse Tɔfe, mewɔ asɛm bi ka. Ma me kwan na menka nea me nso ato me. Na aboa me paa ma abrabɔ mu no, eh, me nso mahu. Eh, nneɛma a mafa mu no, me nso mepɛ sɛ mebɛka nea mahunu kyerɛ amansan. Bɛma, wadaroma, mema wakɔ aba. Megye so Tɔfe. Ɛte sɛn? Adom ne ahwɛyie nti yɛwɔ hɔ. Asɛm a nkɔmmɔ a wodi yi nso mewɔ interest wɔ mu paa. Saa. Yɛnkɔ wie no so ansa. Adɛn, ebi ato wo da? Ɛɛ, ebi ato me paa. Ama wohwe wohwe ase wɔ ho? Me deɛ meyɛe. Meyɛɛ paa. Wowɔ nipa a ɔka nɔkore sɛ yɛ a na mepɛ n'asɛm. Ɛyɛ dɛn? Mepɛ sɛ metie saa story no kakra ansa. Woman no, ɔmo ba yie wɔ yɛ hɔ. Okay. Na ɔde ne phone maa me sɛ me video ase na ɔmo sa. Me video nti meyɛ wieɛ no na ne phone kɔ low battery. Ɛkɔ phone na mede kɔsi so wɔ me dɛm nti wahwehwɛ m'akyiri akwan aba dan mu hɔ. Okay. Wa na ɔse n'ani gye me ho. Na me ah maame na obi a waba ayie me wonnim me da me nso mennim wo da. Okay. Me koraa no wobaeɛ no koraa menim sɛ bi koraa bi a phone no. Wonim sɛ bi a mede adwan no koraa nti na bi a woyɛ dɛ woyɛ na w'ani gye me ho deɛ nti ɔne me ɛkeka yɛ a ma mampɛ. Ba ne number bɛdii me hɔ. Okay. Nti nkɔmmɔ nkɔmmɔ mu ara na mewɔ hɔ a na ɔtɔɔ phone mono paa de Tɔfe Akwa, bɛkyɛɛ me. mate wo aseɛ. Not knowing sɛ sɛ na ɔpɛ sɛ na yɛyɛ ayi. Video call. Ayi no a ahaa. Ah okay. Nti me ne maame no yɛyɛ atoa so ara Ah na. Tɔfe, asɛm yi Na me ne no aka ahyia ahyia m'akoma. deda deda kakra but ɛduru baabi no. Me wɔfa ka kyerɛɛ me sɛ, Bɛrima deɛ wosi so a, obi yere deɛ memfa. Nti mebisa maame sɛ, maame mpakyɛ wowɔ ɛ? Ɔna ɔse ne kunu wɔ amanɔne. Na mese daabi, saa deɛ wei deɛ. Me wɔfa ka kyerɛ me sɛ, sɛ wopɛ sɛ wo nkwa paa wadeɛ a, obi yere deɛ. Nti firi hɔ na me ne no kate. Ɔbɛgye ne fon ne ne biribiara wɔ me hɔ. Saa? Ah. Nti na wotaa ne no hyia? Ae. Na ɔba wo hɔ anaa wo tumi ba anaa ne nyinaa esii wɔ Kumasi? Esii wɔ yɛ hɔ baako. Okay. But na ɔfrɛ me maame ne no behyia wɔ Kumasi ase. Kumasi. A na ɔde wo kɔ ne fie anaasɛ na mo wɔ baabi a na mo kɔ? Hotel na na yɛkɔ. Wobɛba no na wabuki hotel no. Wo wie a na wasan mo aduane adi. Ɔma me sika. Sika deɛ na ɔma me bi paa. Aduane no sɛ sika ne aduane deɛ. Ah, nti ɛyɛ nokorɛ deɛ ɛkɔ so paa. Nti na maame no wohwɛ a na ne age no yɛ bɛyɛ sɛn? Okay, bɛyɛ 40 something deɛ, bɛyɛ 45, 46 deɛ. Saa berɛ nso na wo age no yɛ bɛyɛ sɛn? Oh, saa tɛ na mewɔ bɛyɛ 28. Ah. Because sɛ nyɛ eh, me wɔfa no advice na ɔde maa me no a, Na yɛn nyinaa wogu so. Na nka m'ani gye ne ho because sika no ɔde ma me no. Dɔɔso. Haa but ɔkaa sɛ obi obi yere deɛ nti maa me gya me gyae nti ɔno koraa no wante wante m'ase da. Maame no. Haa sɛ kwan a mefa so ɛyɛ simple. Because na ɔhwɛ sɛdeɛ ɔfrɛ wo a na wonie. Sɛdeɛ na ɔsi ne me yɛ no phone so no, ɛma ne bɛ kaa me nti me menya girl foforɔ biara koraa mpɛ sɛ me ne no yɛ saa but ɔbaa no nso mpɛ sɛ ɔbɛyɛ. Na ɔyɛ dɛn wɔ phone no so? Sɛ asɛ anadwo ɔfrɛ wo a ɔse wo mmɛn ne deɛ a ne ɛma ne ma. Monyɛ sex wɔ phone so na ɔno ɔbaa panyini no na sɛbe sɛbe ma no si sumina so na wabiebie ne ho na call no da no so. Asɛm no deɛ na ɛnyɛ video call ba na ɛyɛ rare call. Okay okay. Ɔpɛ sɛ ɔka biribi ma ɔno no. Yes. Ase na ɔno nso gyegye ho te sɛ sɛbi te sɛ wo ne no da. Na sɛ ɛduru berɛ bi koraa mmaa no a wɔte saa no bi koraa na baabi a ɔwɔ no ɔde ne nsa wurawura ne ho ne. First day na yɛhyiaeɛ no. Na me fɛre no paa. Yes. Ɔmaame no n'anim onyam no okay. Odu paa na me fɛre no. Sɛ ah. Na wo nso woyɛ fine boy me pɛ wo na adɛn na ayɛ yɛ ho saa. Na sɛ ayɛ sɛ wahu no na wahu sɛ bia mahunu me maame panyini bi anaasɛ okay. Saa fɛ onipa saa yi ne si wɔ yɛ hɔ nom no o. Okay. Baabi a yɛkɔɔ yɛ na. Ah, Baabi a wɔn bɛ yie no. Asɛm yɛ kama kuma. Wohu sɛ ayiefoɔ no, wɔn bɛyɛ aduane maa n'adamfo no a na ne maame awu no. Awuo no, okay. Nti wɔn, wɔn sɛ wɔn ba sɛ wɔn ma wɔn dan. Nti wɔtwɛn maa ne nua, ne namfofoɔ no nyinaa kɔe. Mm. Because of sɛ ɔno atagɛte me nti, na me so m'adwene nkɔɔ so. Okay. Nti ɛbaa sɛ koduru hɔ no deɛ, ɛyɛ sɛ meyɛ me ho hwee, me so mefɛre no. Sɛ. Me ne no ɛyɛ saa de no. Nti mefiri efiri hɔ kɔ no deɛ, meyɛ a na me phone na na ekuta me saa tena ɔ mintimi ne ne ɔpɛ sɛ me ne ne yɛ saa video ayi no but na me deɛ na wonim sɛdeɛ esi teɛ ɔtɔ wei ne maa me. Okay. Tɔtɔ wei ni maa me na akyire no na mahu sɛ daabi. Ɛde wo kɔ akyi. Because na me wɔ ɔyɛ maame na me wɔ me girl a me ne ne te dada. Okay. Afei na mpɛ sɛ girl no so ne me yɛ saa adeɛ no abere a wonni me nkyɛn koraa no. Ɔne me nyɛ saa ba meyɛ a ɔmpene. Ɛti asɛ na me m'ani nye girl no ho bio na me mayi ah. nyinaa kɔdi maame. Maame no hɔ. Ah, nti asɛm a papa no kaeɛ no na metie na mese daabi. Sɛ obi yere paa saa deɛ deɛ na ɛwɔ sɛ meyɛ dɛ mefiri mu. Ah eh, anɔpa yi no eh, tɔfe nkɔmmɔ koraa wama me serious topic. Eh, Saki mo ntwerɛ nto hɔ, dabi yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Wopɛ a bɛfa w'adeɛ kɔ. Nyɛ saa nkɔ nya no. Eh, ɛna fam o. Sometimes nneɛma no bi wɔ hɔ a abusuafoɔ yɛnka nokorɛ nkyerɛ damfo. Yɛnsɛe damfo agorɔ. Wopɛ a bɛfa no kɔ. Wompɛ a nnya no hɔ nkɔ. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ da bi wɔ Tɔfe Nkɔmmɔ so. Bɛma anɔpa yi ɛdeɛn na ɛde wo apue wɔ Fakyɛ dwumadie so wɔ Sompa 93.1 FM? Tɔfe mɛda wo ase bebree. Ah Tɔfe asɛm yi aka Last m'akoma. week me deɛ me tie mo paa last week asɛm a asɛ obi frɛ na ɔmo ka sɛ asɛm a man ne ka no nyɛ nokorɛ me so mafa the same ayi no bi nti na me ne me papa bi kyɛ the same ayi no na ɔsɛ ah ɛnɛ sei ne sei ne sei na ɛwɔ hɔ deɛ a asɔfofoɔ no a ɔmo hɔ no ebi nyɛ ebi nyɛ ayi true ayi asɔfoɔ saa. Saa na wonim. Ae. Wogye tom sɛ asɔfoɔ no bi nyɛ correct? Dabi dabi me megye tom paa because ɛkwan a ebi de ma fa so no. Sɛ ebi ne wo anante da anaa? Ae. Wo ne ebi anante da? Me ne bi anante da. A wobɛtumi aka asɛm a woka yi sɛ ɛnyɛ sɛ sɛbe ɛɛ radio so na apɛ sɛ wobɛkasa anaa TV so na apɛ sɛ yɛte wo nka kɛkɛ. Tɔfe me koraa no mempɛ mempɛ sɛ nka mɛba but problem ama me nti na ma the same ayi nti ama maba nyɛ tv so ana na sɛ obiara anya ayi saa haa. Okay. Uh, momfa nkyɛn me mo a mowɔ tv so a mohwɛ no anaa facebook ne n'asefoɔ no uh, uh, biribi nti na mpɛ sɛ aberante yɛbɔ no ho ban yɛ adwuma no a yɛyɛ no ɛduru baabi a woammɔ obi ho ban a na obi akɔdi no bɔne. Na obi di no bɔne a, mpanyimfoɔ se, ɛɛ, sɛ ɛfa wo so na biribi si a, ayɛ a na yɛbɔ din a, woka ho bi. Bɛma, ɛyɛ dɛn na wokɔdii sɔfoɔ bi akyi? Yɛwɔ Ah, yɛwɔ Kumasi Tɔfe, yi a, me asɛm yɔnko yi bi sɛ aka watu kwan m'akoma. kakra. Nka me ne Ah, no koraa nka ɛyɛ bɛba. afa asɛm Ɛna me kyɛ. phone nso ayera. Nka meyi ne number no koraa ama mafrɛ no. Me ne no na ɛwɔ ha asɛ ahokyerɛ kakra baa yɛ so. Ɛna ne maame, ne maame nua sɛ asɛ yɛwɔ ahokyerɛ kakra wɔ yɛ so no nti no, adwuma bi wɔ Accra nti yɛbɛtumi a yɛnkɔ. Na wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ na me sɛ o, ɛnna wei deɛ sɛ simple bi wokɔyɛ ne simple bi na waba wo baabi. Nti ɛnneɛ yɛnkɔ na yɛn nyinaa yɛfo kaa na yɛkɔɛ. Yɛkaa sika ne yɛ biribi wɔn na ɛsɛnde maa yɛn. Yɛkɔduruiɛ. Yɛkɔeɛ no, efie kakrakaa, not knowing sɛ na yɛ hotel ɛna wɔn wɔ. Yɛkɔeɛ asɛ deɛ yɛkɔyi movie no, yɛkyekyɛ ayi no ma yɛn. Wo wobɛyɛ sei, wo wobɛyɛ sei, wo wobɛyɛ sei. Ah, nti asɛ me deɛ wɔn yɛ na ɛyɛ mesere. Ɛna sɔfo no ka kyerɛ me sɛ wopɛ seleɛ dodo masa wura ha nsa a wɔkoko twa bi sɛ ɛbɛyɛ a ɛnyɛ wo sedeɛ sedeɛ bebree no. Ah, sɔfoɔ no, Ae. mokɔ hotel hɔ anaa fie? Na yɛwura hɔ na menim sɛ ɛyɛ sɔfo no fie. Okay. But not knowing sɛ ɛyɛ hotel, but wɔtua ka nyinaa nkurɔfoɔ gu hɔ nom a. Ɛwɔ hotel hɔ? Hotel hɔ a. Ɛwɔ Nkran? Ɔnkran. Wahan. Han hotel no nyinaa? Nti wokɔduru hɔ nom a, yɛkyɛ ayi no ma mo te sɛ deɛ mokɔyɛ movie no. Wo play, wobɛ play wei, wobɛ play wei, wobɛ play wei. Ahaa. Nti, me deɛ wɔde maa me no, na sɛ meyɛ a na ɛyɛ yi na wɔn sɛ me menni adanseɛ. Na wɔn sɛ di adanseɛ. Menni adanseɛ sɛ sei ne sei ne sei ne sei. Okay. Nti, me wɔfa wɔ amanɔne. Deɛ me meyɛɛ na meka no o. Okay. Wɔ amanɔne no, Yɛakye no atom. Makyini Kumasi asɔfofoɔ so nyinaa, obiara ntumi amma yɛanyi no. Ba mebaa hɔ, mebɛyɛɛ emergency 4 million. 4 million no a meyɛeɛ no a, mekɔduruiɛ no a, me wɔfa no yɛayi no afiri aburokyire ama no ane. Ah Tɔfe, asɛm yi Na aka ɛne m'akoma. nnɛ deɛ a, mine no ka mɛ ka mɛfa, ka mɛfa. Wɔte me nkyɛn sei wɔ asɔredan mu o, sika. bag, laptop, phone. Nti me ba no ɔse ah deɛ ɔka wei yɛ no na me se ah me me ka me medi adan mefiri Kumasi tɔn ɔse nti obi emergency no tuu mu no na ma na hura fa me so mete sei sɛ nka man wɔhura fa me so di mirika sɛ ɛyɛ lie wankɔ ntɛm a wobɛkyɛ ɔgya ne sika ne ne phone no nyinaa wɔ hɔ. Ah, me ba o. Enti wo me ba o. Baabi a ehia me paa yɛ sɛ wɔn kyerɛ mo deɛ mobɛyɛ no na wosere because na ɛyɛ wosere. Na ɛyɛ me sere asɛ. Good. Ɛna sɔfo no. Maame nkyɛkyerɛ mu kakra. Ɛhɔ no yɛwɔ polisi ataare wɔ hɔ. Ei. Nurse ataare wɔ hɔ. Ɛwɔ. Ataare ɛwɔ hotel hɔ. Nti deɛ wɔn bɛ sɛ wɔn ma wɔyɛ no sɛ wotumi yɛ a ɛno no ho. Ataade ɛna wɔn de bɛma wahyɛ. Ɛna wɔn ama ho ɛno ho sika. But asɛ deɛ na ebi mu yɛ no deɛ na man ne ka no ɛyɛ rare ɛyɛ rare because mi kɔ yɛ no deɛ deɛ mi hu yɛ deɛ mi nka maame bi wɔn maa no yɛ sɛ ɔwɔ fibroid na Tɔfi akwa wɔn kɔ mate mogya waseɛ. nantwie mogya na wɔn de baeɛ ɛna Nantwie mogya nantwie mogya okay. ɛna wɔn twee rɔba First na yɛde kyekyere nsuo no, wɔtwe mu a no yɛɛ mmerɛ na wɔde mogya no gu na wɔde bɔɔ n'ahweneɛ mu. Okay. Nti wɔde bɔ n'ahweneɛ no mu no, sɔfo no yɛ deliverance no a ɔse ɛnɛ fabro maame bi wɔ ha ne din de sɛ ti ɔwɔ fabro maame no se yɛ ampa. Ɔde ne nsa si so a ne pae na mogya no yɛ ne ho na ɔma ɔhyɛfoɔ maa no bɛfa no kɔɛ. So wahu? Enti asɛ saa nneɛma no a na wɔn yɛ yɛ no. Na ɛyɛ wo sere. Na ɛyɛ me sere. Ɛwɔ hotel hɔ. Yɛn ah yɛn nkurɔfoɔ no bi koraa no. O me ne wɔn na ɛwɔ ba sɛ na me nim wɔn sɛ yɛ yɛ deɛ ɛkɔto wɔn wɔ hɔ. Okay. Ba ebi mu di ɛ wɔn wei abɛka sɛ yɛ rare me koraa na me nim sɛ yɛ rare. Ɛbɔ mpaeɛ ma no na ɔkasa kasa bubu fa so saa. Ba akyire yɛ kɔ hyia dan mu na ah na wo nti wo deɛ nyɛ nyame wo nkonkron na aka wo. Na ɛyɛ me sere. Eti wo sere na ɔka kyerɛ wo sɛ wura ha wura ha. M'ani m'ani so ahyi asɛsere wɔ m'ani so mi nwura hɔ na mi nkotwa bi. Ɔno sɔfoɔ no na etuu saa afoɔ no sɛ kɔ hɔ na kɔpɛ nsa nom. Ah tɔfe mi ntwa ntorɔ nto nyame nipa so da mi twa ntorɔ to no so a. Me sɛ nnome bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba me so, ɔhaw bɛba me so. But adeɛ adeɛ a ɔ me me firi Accra meba nyinaa na mabɔ. Mete bus mu a meba nyinaa na mabɔ. Me yɔnko no koraa deɛ ɔno ate te sɛ scammer. Wɔn a wɔyɛ scam. Ɔn sɛ tɛm bi wɔn pɛ ayie wɔ wei nim system nim na wɔn de ayɛ. Sɛ bɛyɛ a wɔn a wɔyɛ no bɛba bebree. Okay. Nti wɔn yɛ sɛ meyɛ galamsey. But me deɛ ɔ ɛno deɛ mantumi anyɛ Na because. galamsey no sɛn na wobɛyɛ no na ɔmpɛ sɛ ɔmkyerɛ sɛ Ɔka woyɛ dɛn? na ɔde maa me na ɔse menyɛ no sɛ mewɔ galamsey but amena no yɛn na yɛkɔ fam paa no fam no menyɛ no saa but amena no mekɔ mu biara menya sika mekɔ mu biara menya sika na me ma nti ɛno deɛ ɛno deɛ na nka nyɛ adansedie o Okay. ɛno deɛ deɛ wa ma waba no ma wa promi ma promise no sɛ Mekɔ na sɛ yɛ ayi a nti nka ade kye a yɛkɔɔ Sunday ɛbena da na maba abɛdi adanseɛ sɛ mekɔɔ sika abum bebrebee na envelope no yɛde papers hyehyɛ envelope no mu a yɛ kufuu ɛno no womfa nto collection bowl no wode hyɛ sɔfo no nsam because wɔyɛ aware sɛ sei na ɔno ayɛ dɛ meba wode kɔto collection bowl no mu no ɛma wɔhyɛfoɔ no kɔbie mu a ɔmbɛhunu sɛ pipɛs hyɛ mu mebɔ nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ te sɛ nka wo ɔyɛ sɛ woyɛ galamsey person ɛna wakɔ nya sika nti wadanseɛ no a wobɛdie no wopɛ sɛ ɔkyɛ sɔfoɔ no sika. Meba Kwasiada no Adwada ne Benada no mekɔɔyɛ no sika no abu abu mu wɔ hɔ. Okay, uh, uh, abusuafoɔ uh, yini firi so kakra ma me na uh, yɛnhwɛ sɛ uh, aki mame uh, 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 Ɛnwehye ayi eh, sɔfoɔ aha eh, sɔfoɔ bi eh, ɛnɛ ɔyɛ me papa yes hey, eh, papa mafe wo mete wo nka kyɛ mepakyɛ ne din ɛde Pastor Martin Fɔdwoɔ eh, ɛfɛ no Akyeas na ɔbɔ word Papa wei na ɔno wowɔ n'asɔre na sɛ woyɛ panyin a wo mfie ɛfiri 60 years rekɔ abosome so ɔtua wo ka. Ɔse daabi. Ɛɛ nyɛ afei na ɔbɛgyegye correction nsɛm ne n'asefoɔ nti asafo mma no a wɔn nso ho ɔden a wɔyɛ adwuma no kakra a wɔde bɛba no ɔno nso de bi boa wo. Ɛɛ wɔboa n'asafo mma bebree ahenhan dan mini no. Ne yere ne Mrs. Monica Fodjour ɔno na ɛbɔ Sunsumee sɛ mobɛkae saa nnwom no a ɔne Ernest Opoku bɔɔeɛ no. Ɛ Pastor ɛnɛ megyina me nua baa Monica Fodjour ne me wɔfaase no mu nyinaa nan mu ɛne w'asafo no mma nyinaa nan mu ɛne me ankasa me nua ɛɛ Sir Evans, Sir in radio, me ne no mmienu yɛaka abom aka sɛ papa ɛne me ankasa me ba Patrick Piquet na yɛawishe wo happy happy birthday Pastor Martin Fodjour, Atwoma Abuakwa ɛhɔ na wɔwɔ, eh, Glorious Temple ɛhɔ na sɔfoɔ woyɛ adwuma. Nyankopɔn nhyira wo, mo mpaeɛ ne afutuo ka ho bi na baabi a yɛaduru yi no yɛaduru. Ah, papa, ma me mmra wo nkyɛn biom. Enti na kyerɛ sɛ, ɛtɔ da a wobɛtumi de sika bi ama sɔfoɔ no, womfa nto bowl no mu. Ɛnkyɛ da nyɛ sika ankasa. Dabi, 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 nyɛ sika. Ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ pipɛs ɛne ahyehyɛ ne envelope no mu sɛ ɛbɛyɛ ho bɛyɛ du na wɔde ahyɛ ne nsam. Na sɛ mode sika atare ha atare ha anim ne akyire. Sika nim koraa ɔno ɔyɛ aware sɛ sei ne yɛyɛ wɔn a na apackage de ama wo. Okay. Nti envelope no wɔn biebie mu na wɔn ahyehyɛ sika ɛɛ eh, papers no wɔ mu. Wɔn atwitwa ne ti sika no pɛ eh, asɛ like wobɛhu sɛ ɛyɛ ɛyɛ ma. Okay. Kura envelope no na ɔde akɔda n'ase. Nti me madamfo no deɛ no ɔmo ma no yɛ skyma. Okay. Nti ɔn sɛ Accra saa level no wɔ hɔ paa. Tɔfi Akwa, mate wo Nti aseɛ. ɔmo maa no yɛɛ sɛ asɛ wanya broni bi a wɔne no chat but ɔnya sika wɔ broni no hɔ. Okay. Ɛna ɔse ɔbɛboa na ɔse ɔne no to nkyea na ɔse wakyerɛ asɔfofoɔ Kumasi baabiaa bɔbɔ asɔfofoɔ bi din wɔ hɔ sɛ saa na na Wogu ase wo wo sɛ akɔda Yeah, obi. yeah, sɛ ɔsɛ wogu obi anim ase ma ɔno no ne din pagya sene saa Nti wɔyɛ asɔfoɔ no no. ɔse daabi, wɔne ɔne no kɔ nkyea sɛ ɛfa ɛfa nko adeɛ a. Nti ade kyee benada no deɛ, ɛndeɛ nokorɛ na menni hɔ, baa Okay. mehwɛɛ bi wɔ TV no so. Okay. Ade sɔfo kɔ wɔ TV. Sisi adeɛ ɔni sɛ koraa deɛ wɔ ɔni TV wɔ fam koraa. Na Okay. ɔni TV ma no saa tɛm deɛ na ɔwɔ soro paa. Okay. Afei ade kye a na wɔahyehyɛ m'adamfo no abɔ no asomade nyinaa. Ɔn sɛ ɛyɛ asomadeɛ ɔbea Yeah, de yeah, hyɛ saa ha scammers sei. foɔ no, yeah. Ha. Ɔmo dr- Sɛ ɔmo bɛyɛ a dressing no yɛ wɔbɛgye adi rough, sɛ yeah. ɔkɔeɛ no, buroni no di atom ampa. Nti yɛkɔ ɔ- ɔ- ɔkɔduru hɔ Tɔfe na Akwa, ɔyɛɛ yi no, wɔmaa no mate kaa. wo aseɛ. Kaa ki onim kaa twi o. Okay. Ɛnso ɔmo ɔmo tu kaa no ara besii kakra na ɔpak ɔbɛpakeeɛ. Ɛna ɔmo maa no kaa kii no. Nti kaa kaa no kii no deɛ ɔde kaa no rekyɛ sɔfo no. Sɔfo no ara nso kaa. Ei! Ɛne envelope no wɔsan de hyɛɛ sɔfo no nsam. Nti na kyerɛ sɛ sɛ deɛ broni no sika a wɔde ato mu ama no nti no, ɔtɔ kaa bɛkyɛ sɔfoɔ no. Nokorɛ. Sika no abu ne so. Ɔbɛ presente car key no de ama sɔfoɔ no na wasan so de envelope a sika hyɛ mu de ama no but ɛnyɛ sika. Pipɛs o, nyɛ sika na ɛhyɛ mu, pipɛs ɛna ɔmo apake wɔ mu kufuu. Eti saa tɛm no tɔfe sɛ wo sika ma wobɛba, woba nso wɔbɛtwa wo. Tɔfe Akwa, mate wo aseɛ. Okay. So wote deɛ Mate aseɛ paa. Eti hwɛ hwɛ sɛ deɛ ɔkɔyɛ scammers dodoɔ sɛn na ɛbɛkɔ hɔ. Waa wohwɛ a. Nti wo ɔmo maa woyɛ dɛn? Me deɛ ɛna me me deɛ ne yɛ adansedie. Nti me mepɛ sɛ mehwɛ sɛdeɛ wosi di adanseɛ no because one ebi koraa saa berɛ no menyɛ sure sɛ na wɔfa bi wɔ aburokyiri. Me wɔfa deɛ baako wɔ hɔ. Okay. But ɔno koraa no na yɛn nte ne nka. Okay. Ha but asɛ de galamsey deɛ no ɔmo kaa sɛ menyɛ no a na mesresere na akoa no yɛ ɔyɛ esi sɛ menkotwa bi ne ade na baako bi sɔfo ketewa baako ɔka kyerɛ me sɛ yɛma no nya adanseɛ adanseɛ deɛ sɛ ɔkɔ a ɛnyɛ ayi biara ɔnsresere ɛna mekɔdi adanseɛ ka na me deɛ paa nso yɛ galamsey me madamfo no deɛ no yɛ skyma okay na me deɛ yɛ galamsey deɛ no Nti mekɔeɛ no, megye mic no a mese, meda Nyankopɔn ase na me wɔfa yɛakyena ato mu aburokyire. Woka nyina na camera si wo so. Ah, mese me video no koraa ɔmo yiyi ara ma maame no a ɔde yɛ kɔeɛ no ka kyerɛɛ me sɛ memfrɛ ɔmo sɛ ɔmo nsɛnde me sika nyɛ saa mɛba abɛte ɔmo to. Me video no yɛ ɔmo fɛ. Saa. Kumasi adeɛ. Ɔmo a ɔmo nim, ɔmo a ɔmo nim me, ɔmo nim me, ebi hu me frɛ me. Ɛna. Ɛna mese daabi, hɔ na mekɔ asɔre, mekɔ Accra, hɔ na mekɔ asɔre. Ei! Ɔse na wo ɔfa bɛn? Ɛna mese me ɔfa no watu kwan dadaada no. Yɛ kurom koraa deɛ eburo kakra koraa ma asɛ na but. But ɔfi deɛ ma deɛ ma deɛ ma na guy ne ka na maa me de bɛka ne sɛ. Papa no nsa na ɔde maa me no ama me problem bɛsi sei mete sesiaa yi. Yɛbɛba ha abɛdi hɔ nkɔmmɔ but masɛm bisa ne sɛ nti mepɛ sɛ mehwɛ sɛ wokɔ gyina hɔ no sɛdeɛ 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 wadanseɛ no kɔɔe na mepɛ sɛ metie. Ɔbɛtwa awie nka ha na nka ɔde aba so paa na mu yi saa nti me meka sɛ um, me wɔfa atu kwan na adwuma mu akɔfa adwuma mu sika ama yɛakyena atum. Okay. Ba ma kyina asɔfofoɔ so Kumasi baabiara. Nti ne sɛ wobobɔ asɔfoɔ bi din. Ah, mebobɔ bobɔ bi ebi mu din. Okay. Kumasi ha deɛ ne baabi deɛ deɛ nyinaa. So na nyɛ nokorɛ ɛno deɛ na yɛ azaa. Okay. Nti wɔn a na de saa list names no maa wa na. So ɔna ɛbɛma asɔfo no din. Okay. Nti sɛ sɔfo wei na gyina so a, sɛ sɔ ɛɛ tɔfe na gyina so a, okay. wobɛbɔ ne din sɛ ɔkɔ hɔ koraa amfa. Amfa. Nti wokɔ ha na afa nti no, obi wɔ hɔ a ɔbɛsan aba. Okay. Ha. Nti mebɔbɔ asɔfofoɔ bɛyɛ mmiɛnsa edin. Okay. Ɛna ɔse na mekɔ hɔ yɛ dɛn na so anyɛ ye ka me mma ha. Ɛna maba ha se meba mbɛyɛ emergency no saa tɛm 400. 400 Ghana cedis. Nti mebɛyɛ mebɛyɛ emergency no. Mekoduruu fie ara na me wɔfa no yere afrɛ me sɛ, Wo wɔfa yɛayi no. Nti kyerɛ sɛ ɛyɛ me dɛ borɔ so. Nti n'ase da ni na mede kufuo no hyɛɛ ne nsam. Envelope no maa no. Ba no nyɛ sika. Ah! Fake. Yɛde ahyɛ mu. Woyɛ wo woyɛ no woyɛ toatoa so anaa? Ɛn na maame no a ɔde yɛ kɔeɛ no ne yɛahyehyɛ yɛka yɛbɛbɔ ara ba abɛduru Kumasi ha nti yɛfiri hɔ no nka nka yɛkɔ Koforidua. Ah, woka sɛ maame no a wɔde mo kɔeɛ no ɛno no ɛne sɛn? Ɛyɛ obi adwuma a ɔno ɔyɛ wɔ ha nti. Ɛwɔ Kumasi ha? Boy no a ɔde me kɔeɛ ne maame nua ɛna ɛse sɛ ahokyerɛ wɔ yɛ so sɛ ɛdi a adwuma bi sɛ ɔwɔ yɛnkɔyɛ nti nka yɛbɛbɔ atoatoa so saa ba abɛduru But ɔsɛ ɔte deɛ meka. Tie o paa. Ɛsɛ maame no ɔyale stroke akye no dendendendendendenden. Saa maame no. Maame no. A na ɔde mo kɔ yɛ saa adwuma no. Na na ɛno no ɔwɔ percentage bi ana? Ae yɛ ɔbɛgye yɛ sika ɔbɛsa agye bi wɔ mu hɔ nom. Ɔbɛgye mo mu sika na ɔno no asan agye bi wɔ sɔfo no hɔ. Ɔno no ɔde wo kɔ a wɔ ne sika wɔ hɔ a ɔbɛgye. Okay. Ɛna yɛn nso so nso yɛ wɔ yɛ sika a yɛgye no yɛgye a nso a yɛsɛ ama no bi. Ah. Ahaa nti ɛyɛ adwuma a ɔno no ɔmpɛ adwuma bi ano ɛno na ɛyɛ ne dɛ. Bàtɛ sɛ ɔte ma se. Tiw paa. Ɛno na ɛyɛ ne dɛ because ɔmlɛ ebi kura week ni nyɛ obetumi anya bi a bɛyɛ 500 anaa bi a bɛyɛ 600. Hmm. Nipa baako because ɔde wo baako kɔ a ɔwɔ ne percentage wo nso so a ɔde wo kɔeɛ no bɛma no bi nti ɔfrɛ sɛ manya nipa five a ne yɛasan de sika no ato mu okay ne yɛde afo bus ne yɛkɔ. Mo mo kɔ no maame no na etua kaa sika maa mo de kɔ Accra in and out. Yɛdeɛ nsa o aduane o biribiara deɛ nyɛ ne yɛtɔeɛ. Maame no ɛna mo kɔeɛ hotel a mo kɔ daeɛ nso. Yan ɛda no deɛ me me deɛ manna. Okay. Me ba no na ɛdaeɛ because ɔno ne deɛ na ɔyɛɛ no ɔsɛ ɔyɛ azan ne Sunday no ɔda adwoada na ade kye benada no a ɔbɛyɛ asɔfo no bɛyɛ asɔ na ɔkɔdi n'adanseɛ ne benada no ansa na waba. Okay because wo deɛ no deɛ ɛyɛ adanseɛ na wokɔdi nti sɛ da no a wobɛdie no a wobɛtumi asan aba w'akyi. Sɛ na nka metie wɔn didi a nka yɛbɛbɔ adwuma no asɛ aba abɛduru Kumasi ha sei no. Yɛsan yɛ baako bi nso wɔ Kumasi ha yi ara. Yɛwɔ yɛwɔ studio sei ara te sɛ program a woyɛ yi. Mepakyɛw yɛbɛba hɔ. Sɔfoɔ no maa wo sɛn saa time no? Saa time ɔmaa me 200. 2 million. Na de wo nkwa tena kaa mu firi ha to Nkran. 200 Ghana cedis. Ɛna wɔbɛgyina asɔɔdan nipadɔm anim TV so wiase. Watwa ntora to Nyame so a berɛ a ɛnyɛ nokorɛ sɛ asi saa. Nti wa wagye atom sɛ watwa tora to Nyame so. Tɔfe asem a meka yi Ɛwɔ mu sɛ m'anim deɛ ɛmma deɛ, maka no asɔ m'asɔre deɛ mu. Maka akyerɛ me maame, maka akyerɛ me papa, m'adwuma mu ɛhante me because meka obiara sɛ nea adeɛ no a meyɛeɛ no ɛna ama nya but aka sɛ mɛka no the whole world ama obiara te sɛ sei na Nyankopɔn mfa me bɔne nkyɛ me. Wow! Maka no asɔ. Nti ama sɛ sɛ nneɛma agye nsamu wɔ abrabɔ mu. Nyɛ easy, Tɔfe. Eti 200 cedis na ɔde maa woɔ no. 200 no kɔ ɔde maa me no. Ɛnam sɛ meba na maboro nti no, mede hyɛɛ me wallet mu. Ɛna na madi kakra nso deɛ. Okay. Ba kaa sika yi na na ato no deɛ ɔno ara na etua biribiara maa me bɛdurui. Menim sɛ ɛhyɛ me bag mu bɔ m'akyi. Menim sɛ mede wallet no ahyɛ mu. Nti lucky ni sɛ bus no a mesi yɛ baabi a na mesi no a na maame no nso maame bi nso resi. Okay. Maame mi si ansa na ɔno no asi. Ɛna ɔse ah krakye biribiara nyera na mese daabi. Afei mekɔ m'anim kakra meyɛ me lucky a meyɛ ne sɛ na me wallet ɛy my ID card na si mu. Okay. Nyɛ sɛ anka wɔn amfa sika no ama me. Ɛhɔ baabi a meka mebɔ wo din sɛ wɔn bɛhu me nti mepɛ sɛ meka. Nyɛ sɛ nka sika no koraa no a ɛkaeɛ no ɛfiri tɔe. Ɛsan yera wɔ kaa anim. Hwinhwim adeɛ. Nti asɛ ɛhɔ yɛ taxi run nti yɛsi yɛ no na me me deɛ me baabi a madu na mekɔ fie straight. Okay. Maame deɛ na ɔbɛfa nti taxi foɔ na frɛ sɛ nti obi biara nyina na mesi daabi nti akyire a metɛne a meba no mesi daabi maka sɛ ɛnyɛ ma me dea no deɛ ɔmo mfa ma me ɛna mebɔɔ me din obi ID card ayi no na na wɔ ID card hyɛ na ɔmo de maa me ka adwuma mekɔyɛ nkankwasi adwuma na mesa kɔyɛɛ. Nti sɔfoɔ no ankasa deɛ wansan nkɔ no hɔ bio? Ɔmo frɛɛ me 31st bi ɛna mese 2 million ne sua na ɔsɛ ɔbɛma me 5 million 31st night na Okay. mɛbɔ adwuma because me video no ayi na meyɛɛ no ɔmo de to so Kɔvara. Ɛkyɛ paa nti maame no koraa frɛɛ me ka kyerɛ me sɛ menka memfrɛ ɔmo nka nkyerɛ ɔmo sɛ Tɔfe akwa sɛ ɔmo amma me mate ɔmo waseɛ. ansɛnde me sika a me blow ayi no nti ka meyɛɛ saa ayi no so anka maame no so me ɛbɛdum ɛbɛtɔ mu a ɔsɛ nka me saa ma no bi but me na ma saa tɛn na ma keka sɛ menyɛ bi biem nti no okay na mempɛ sɛ wɔn sika koraa no. Nti wosan bɔɔ no 5 million no deɛ na ɔkaeɛ? Mekaeɛ na ɔse me mmra. Saa tɛm girl no a na mene ne wɔ hɔ no ɛna ɔse nana asɛm wabɛka sɛ ade no wonyɛ bi adɛn nti na wo sɛ yɛkɔ. Okay nti onipa no a ne ne teɛ no hui? Mebɔ no amaneɛ. Ah, but ohun wɔ TV so? Ae. Wo kuromfoɔ hui? Ah, tɔfe. Na saa tɛm koraa na multi no nyɛ bebree sei nka na nka bebrebee na ebehu me. Kɔ ɔno no na ɔwɔ TV station bi a ɛno deɛ ɛnyɛ multi koraa na wotumi kye saa ɛyi saa tɛm no. Okay. Okay. Nti ba bebree obi kura tumi frɛ me maame sɛ ayɛ hu ba no ka ka sei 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 ba me nso me ba no ma bɔ no amaneɛ dada. Tɔfe akwa sɛ sei na mate makɔ. waseɛ. Ba ma nu me ho pɔpɔpɔpɔpɔ. Nti wo se ebi san kɔɔ so wɔ Kumasi? Mesaa kɔɔ so ɛno deɛ deɛ yɛntwa me. Yɛanyɛ dɛn? Yɛ yɛ mama TV so. Okay. Saa na mpɛ sɛ meka. Na sɛ radio. Radio. Okay, nti ɛyɛ dɛn? Sɛ phone lines no wabie. Ɔde ato dwa. Wobɛ ku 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 anya. Mete ha na mekasa. Mɛtumi akasa adi adanseɛ. Mɛbɔ me din bɛyɛ fɔɔ. Sɛ sɛn? Bakyɛw me na mekasa yi Emmanuel. Ɔse ha Yima kasa na me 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 mentie o. Ɔse o problem ne sɛn? Sei ne sei ne sei ne sei. Ɔse ah. Na wa sɛ wotwa ntorɔ saa nti yɛahyehyɛ ama no nti ebi a yɛyɛ fɔ yɛbɛka sɛ the whole night na obie ne phone lines ne nyinaa wofrɛ a wonnya ɛno nso 2 million. One day na. One day na 2 million. Nti adwuma no kɛnɛ mu ɔde o. Saa. Sɛ wo seconds wakɔgye ahyɛ wo ho. Eti wobɔ wo din no a wotumi san change wo voice a na wotumi yɛ dɛn because sɛ sɛ wo ne mi kasa yi no ɛyɛ hardly sɛ wobɛsan nso asan abɔ din foforɔ a. Mɛyɛ ne nyinaa sɛde yɛ apractice adwuma a yɛyɛ no no yɛapractice. Na baakofoɔ wotumi sesa wo din na wote wote hɔ. Sɛ me meka meka sɛsi a papa bɛka baako bɛka na ansa na ansa aba me so yɛyɛ fɔ. Okay. Nti ɛnuru mi so no voice na wo kora w'adwene yɛ afiri so. Afiri so. Ba metɛne ne kakra bi a wonhu. Na mabɔ kuro foforɔ bi na mabɔ me din. Okay. Nti phone line no deɛ wofrɛ a wonnya. Ɔbea tum na sɛ ɔfrɛ a sɔfo bɔ mpaeɛ ma ma ɔse bra hɔ. Sɔfo bɔ mpaeɛ ma ma ɔse bra bra asɔre fie. Okay. Okay, nti ne kyerɛ sɛ sɛ moyɛ four na mowɔ studio hɔ wobɛkɔ a bɛba san abɛduru wo so no na wo voice no asesa. Wonkae sɛ wei na ɛka ɛfrɛ baako no. Because edin no asesa. Edin no asesa, kuro no asesa. Okay. But ɛyɛ nipa no ara na ɛkasa no. Nti ɛfiri nso a ɛbɛsa akɔ start akɔ starte wɔ saa akɔ aba. Haa nti wonhu wonnya wonnya line ɛna ɛduru baabi nso a wobɛtɛne wo voice no kakra. Okay. Haa nti ebi wɔ nom a ɛwɔ mu ara obi eyi no tum na wofrɛ no ɛba deɛ a ɔse bra sɔre fie. Okay. Na wayɛ yi ne yɛn nso asa atoa so. Mm. Na sɛ mo no mo di adanseɛ sɛ. Tɔfi ma mi mo bɔ asɔfofoɔ ni bi din yɛn. Oh, because dabi amanfoɔ ɔmo ɔmo di dwiri mu o. Wonim. Ɔmo di dwiri. Ɛɛ mi mi pɛ sɛ aman mi twi amanfoɔ adwene si so sɛ nneɛma bi ɛkɔ so no. Ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ rare. Okay. Ɔn sɛ nsɛm a wokan no tie nie o. Adeɛ baako bi na menim fa Yesu Kristo ho. Ɛduru berɛ bi koraa no, wɔkɔɔ ne nkyɛn sɛ, Ah, yɛn wura, adɛn na wokasa a wokasa wɔ abɛbuo mu saa? Bakyɛ woate m'aseɛ? Yɛn yɛ adwuma yi no, mmara bebree wɔ ho. Tie ne yie, sɛ wobɔ obi din no, me, yɛnkye me ntom but adwuma no nhyehyɛeɛ no yɛwɔ yɛ mmara but wokyerɛ nneɛma no a wokyerɛ no obi biara a ɔtie yɛn no na ɛsɛ sɛ n'adwene ɛyɛ adwuma bakyɛ ɔdɛ meka no watem aseɛ ɛma n'adwene masa wobɛma nya asɛm wɔ adwuma mu ha o Ɛba a, wo deɛ, anaa? O, ɔno deɛ wobɛbɔ ne din. Mɛbɔ ne din. Meka koraa na memmɔɔ ne din koraa no, mhm. bebree nim sɛ ne ho asɛm na meka no. Taifa Burkina ha yi ara o. Taifa Burkina. Taifa Burkina. Ah, Taifa Burkina. Na Taifa Burkina na ɛwɔ Kumasi ana ɛwɔ Nkran? Ɛwɔ Nkran. Saa. Taifa deɛ ɛwɔ Nkran. Sɔfoɔ no wɔ hɔ. Ɔwɔ hɔ. Na sɛ ta ta. Ɛna deɛ ɛne ne kɔyɛ ayi no nso ɛsrɛ so. Wɔn nso wɔ hɔ. Ɛsrɛ so na sese nipa korɔ wɔ. Ɛsrɛ so wɔ hɔ. Wɔn nso wɔ TV wɔn deɛ wɔ TV station sisi a. Ɛwɔ Kumasi a. Kumasi a yɛ ɛsrɛ so yɛ. Ei Awurade Nyankopɔn. Na nti ewiase paa deɛ ne yɛgye no wiase. Tɔfi maame nka asɛm baako. Yes sir, maame ntie o. Mama Lydia Mama Lydia, ɔwɔ Meduma, ɛnyɛ ɔno a, ebi koraa saa bere nka mente ase. Me nana ase paa, sɛ otie me a. Wow. Nana ase, papa na ɔde me baa ha sei no, nso mafa no sɛ me wɔfa. Okay. Ɔna de me kɔ efi efi dada mu hɔ a meyɛ eyi wɔ hɔ. Maame no aboa me paa, Nyame nam ne so because deɛ ɛyɛɛ me no, mekɔ baabi a wɔn se ma mayɛ adeɛ atia Nyankopɔn a. Okay. Yeah, nti na mentumi, ɛduru baabi koraa na mentumi nyɛ hwee. Ei! Me wife, me wife koraa no ɔsɛ ɔbɛba ha sei koraa no, me ɛyɛ me nwa sɛ wakyɛ. Nti me ba o, eh, Kumasi deɛ no deɛ saa sɔfoɔ no ɔne mo bɛtena radio so. Yɛtena radio so. Ɛna nipa bɛyɛ nan. Aye. Nti wo di w'adanseɛ a, na asɔrpanyin adi n'adanseɛ, na eh, minister adi n'adanseɛ, na me nua Kwame Asare adi n'adanseɛ, na maa Mary adi n'adanseɛ. Ɛnyɛ adanseɛ o, sɛ. Ah, o frɛ. Asɛ wo asɛ kɔɔ na wayɛ but o tia na wo kasa. Sɛdeɛ obi efun lines amanfoɔ firi wɔn kasa yi sɛ pɛpɛɛpɛ na ɛyɛ no. But ti ɛbɛkɔ ɛbɛba no. Ɛbɛkɔ ɛbɛba no na me wo werɛ fi mi me voice no but na me din no ne me kuro no ma saa sesa no. Wowia no ɔma 2 million. Wow. Abusuafoɔ, nea yɛka ne sɛ kwan a nipa bi afa so bu nipa no ano ɔden. Bɛrima sɔfoɔ no ɔma wo nsa ɛnomyɛ no, ɛdeɛ na nsa no ayɛ wo? Nsa no. Tɔfe akwa, mate Ɛfiri hɔ kɔ waseɛ. no, atu m'agum. Ɛwɔ nsa no Ɛwɔ mu. nsa mu. Ama adwuma bi koraa wɔ hɔ a mekɔ wura mu a, because of nsa no nti no, sɛ me, me, yɛyi me firi mu. Wo a wogye tom. Ae. Ba saa berɛ nso na wonyɛ obi a wonim nsa nom. Dabi, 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 dabi. Ɛfiri da no a mebɛduru Kumasi ha sei no deɛ, Meka me me maame mu nyina etie me o. Meka kyerɛ wɔn sɛ meba ha sei. Okay. Sɛ mepɔn adwuma a menkɔɔ fie. Ba Okay. mefrɛ no aka kyerɛ no sɛ meba. Ama sɛ wɔahu m'anim a ahu sɛ Yeah. biribi kakra wɔ hɔ. Yeah. Nti ɛ ɛ wote hɔ a biribi push wo sɛ kɔnom nsa. Ae. Day koraa manom koraa no. De Menya sika Nyankopɔn. and because of nsa nti na ne nyinaa. Asɛe. Woayɛ Nyame bɔne. Mayɛ no bɔne paa. Woadi toro ato Nyame so. Ae, madi toro ato Nyame so because na deɛ mekɔkae no ɛnsii, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. But adeɛ a mekɔkaeɛ no, sɛ ma, ma Lydia ka kyerɛ me, ka kyerɛ me sɛ adeɛ a wayɛ no, pa Nyankopɔn akyɛ wo. Sɛ Nyankopɔn mekɔhu ne he no makɔpa no akyɛ wo. Gye sɛ ha yi ara na mɛba abɛka no. Wow. Nti wowɔ saa gyidie no sɛ Nyankopɔn bɛtumi ayɛ biribi ama wo wɔ Nokorɛ. sompa ha? Aane. Mewɔ gyidie paa. De Nyankopɔn. Wow. Nim sɛ mowɔ asɔfofoɔ nso a wɔn boa ɛboa nnipa saa. Nti sɛ wɔn me me firi ɛno mu kɛkɛ koraa mepɛ paa. Wofiri nsa nom no mu a. Mepɛ paa. Wopɛ. Because adeɛ na papa no de maa me no me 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 gyidie kyerɛ sɛ. Biribi wɔ mu. Biribi wɔ mu. Because wɔn na ɛnɛ nneɛma a wɔn yɛ no ɛnyɛ nneɛma nketenkete o. Da me frɛ boy baako yɛne no na ɛkɔɔɛ. Ɔno nso the same thing. Ɔno nso nam haw mu. Ah ɔno koraa deɛ wanya anifira n'ani baako koraa ha no koraa kakra. So ɔno deɛ wɔn de kosua sosɔɔ n'ani so. Ei! Ɛma ah. Wɔn de kosua sosɔ n'ani so ma ne yɛ dɛn? Wɔyɛ nifirani. Na mesi nneɛma ɛkɔ nneɛma ɛkɔ so wɔ. Kwame Asare. Fie no bebree. Yabrɛ gu o. Nti sɛ no sɛ woyɛ nyame ɛyɛ too serious o. Woyɛ nyame difoɔ paa koraa na sɛ obi sɛ ɛrɛ koraa obi nyi wo ni biem. Okay. Because nneɛma ɛkɔ so no. Tɔfi akwa mate Obi wɔ waseɛ. hɔnom a wei a meka yi obi nso bɛba ɛbɛ abɛka the same ayi a meka yi bi. A ɛno no kosua no wɔn de deɛn na ɛyɛ ɛyɛ wɔ ani no wɔn bɔ kosua no wɔn de asosɔ wɔ ani. Ah, wɔn de sosɔ wɔ ani so na wɔ ani no wei na afiri so. Eish, black no. Ah, nti wogyina hɔ deɛ a wodeɛ wohu baa obi hu wɔ ɔnim sɛ sei ɛsɛ n'ani baako sei asɛe kwabi ɔwɔ makro ha yi a. Ei! Dwuma na mo yɛ no no asɔfo na. Adwuma ɛyɛ bi contract wɔn yɛ o nti wo ne no kɔ a sɛ wodi n'akyi ne no kɔ deɛ a na yɛ sɛ wo no ɔdi ɔdi wo ho sika na wo nso Okay. Na sɛ ayɛ te sɛ ɛɛ footballers anaasɛ ebi a obi a ɔse ne me manager ni na sɛ wɔn deɛ ɔrekutu amanfoɔ ɛde wɔn kɔ. Nti wonim sɛ na nka yɛfiri hɔ no, yɛfiri hɔ no na nka yɛwɔ sɛ ɛno koraa deɛ asɔfofoɔ no ara saa wɔn mu link o ne nua baako wɔ ha. Okay. Yɛfiri hɔ na nka yɛba Koforidua. Abɛyɛ saa adeɛ no bi wɔ hɔ. Sɛ ɔn sɛ ɔn sɛ asɔfofoɔ obi a ɔde ti ɔde yɛ n'asɔre. Mate waseɛ. Ebi yɛ no Ɛdwoada, ebi yɛ no Benada nti wofiri hɔ nom a sɔfo baako bɛka kyerɛ wo sɛ obi aba ama ne mmra me hɔ nti nka na nka Kwasiada no Dwoada no yɛbɛba Koforidua. Okay. Adekyee Benada na nka yɛsan kɔ ɔno ara ne hɔ nom. But ɛhɔ no ne deɛ deɛ sɛ nka me me deɛ na meyɛɛyɛ no sɛ yɛ ɛyi deɛ madamfo no yɛɛ bi deɛ a ka mekɔ benada no a mɛkɔ akɔdi adanseɛ. Okay. So wahu. Mm. Wo deɛ deɛ adansedie nko ara na wodi. Adansedie na medi deɛ ɛyɛ sɛ me mawie. But sɛ nka me ɔ ɔ ɔ ɔ ɔhyɛ me ɔhyɛ nkɔm faa me ma menka no sɛ ɔhyɛ nkɔm faa me ho na meyɛ me mebaeɛ a ade kyeɛ nso a benada no yɛ adansedie okay. nkɔmhyɛ no ɔhyɛ yɛn aba mu okay. nkɔmhyɛ no ɔhyɛ me no aba mu me berɛ no ɔyɛ aso ma memisa w'asɛm wei Ɛdeɛn nti na w'adwene yɛ wo sɛ woayɛ Nyankopɔn bɔne? Sɛ na mente saa. Saa de na me wura mu no, ɛbobɔ ba nyinaa na me deɛ menim sɛ bi a makɔnɔ ne ebi a but afei mahu sɛ ɛkɔ no ɛna maame no maame mhm. difoɔ no nso aka kyerɛ me okay. sɛ tɔfe akwa mayɛ nyame bɔne paa maame no deɛ tɔfe maame no nase paa maa Lydia Medoma. Ɔsan yɛ council wɔ ɛwɔ eh, Buadi junction. Sɛ na wofi dada mu te sɛ boy bi kɔ kenkan book bi a ɔba maame maame no program no so a sɛ yɛse bɔɔ ne dam. Ɛbɔɔ ne dam no ya mekae. Na me me yare na me da na mehwɛ mehwɛ no saa. Nti ɛbɔ wo yadeɛ? Ɛbɔ me yareɛ. Ma wo da dɛm? Me da dɛm. Ɛma wo da dɛm bɛ bosome dodoɔ sɛn? Ɛndeɛ anhye da ankyɛ deɛ but me firi hospital me baeɛ nyina na me ho ntɔɔ me. Sɛ wohu sɛ Nyame atwe w'aso, watea wo. Watea me ankasa papapapapapa nti maame no ɛna ɛka kyerɛ me sɛ mayi Nyame bɔne. Ampa nso so me sɛ me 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 ka a me me nim adeɛ a mede ayɛ Nyame yɛyɛ saa de naa mayɛ naa. Okay. Nti boy no ayi na mehwɛɛ na me ma yɛkɔɔ maame no hɔ. Sese abrabɔ te sɛn? Ɛnkɔ yie. Wow. Ɛnkɔ yie koraa because sei baabi a medi me ti koraa bɛto sei. Ayɛ den ama wo. Problem ama me. Abra na nka wankasa koraa no sɛbe nka wo feel sɛ sɛdeɛ wosi hyɛ aseɛ sɛ wofefɛ no nka saa bere nka Ah, waho. sɛ tɔfe sɛ wonni me ba wohu mi no sɛbi sɛbi sɛ nyɛ saa nneɛma wei a nka wobɛhu sɛ bia. Na sɛ still woyɛ fine. Megyina me nan so. Wogyina wo nan so. Masɛe koraa kakra no no. Tɔfe Akwa, mate wo aseɛ. Saa. But ɛnfa me yɛ anfa koraa nfa ma me m'ani abre m'ani abre. Maame mo akwan na. Tɔfe maame nka asɛm wei sei ɛyɛ na obi obi ba abɛka ne problem a ɛyɛ na ɔmo nim sɛ bia obi abɔ obi paa anaa sɛ bia sei asɛm no korɛ na ɛyɛ na yɛ ba yɛ ka because deɛ ato me no ebi nto nti wote hɔ a wobɛ challenge. Sɛ last week na obi adwene yɛ ne sɛ nipa na ɔne yɛ di nkɔmɔ no agorɔ na ɔdi. Nipa no a ɔne me bɛdi nkɔmmɔ, ɔno na mebɛ defend no because deɛ ɔka yɛ no yɛ nokorɛ paa. Boa bi afu w'ani so ama nnɛ wo yɔnko koraa n'ani afira. N'ani baako baako sei asɛe asɛe. Wow. Eh, ɛnyɛ hyɛnhyɛn nyinaa na ɛyɛ sika o. Na ɛtɔ da na wote radio te TV ho ne nneɛma a ɛkɔ so. Naano bi mekɔfaa Turkey hɔ baabi na abɔ anɔpa bɛyɛ nnɔnkono na kɔhwɛ nnipa ɛsam park bi egu hɔ a ade akye anɔpa mbɔkɔ akɔpɛ adwuma ayɛ abɔ bra. Ade akye, mobɛkɔ akɔpɛ adwuma na moabɔ bra, na anyɛ hwee no wobɛnya deɛ wo ne w'abusua bɛdie no. Wogyina park no so saa berɛ no ɛreyɛ asɔre, ɛrebɔ wo nsam, ɛrebɔ mpaeɛ. Na woka sɛ Nyame wɔsosɔ akwadwofoɔ so. Ɛduru berɛ bi a abusuafoɔ, yɛnka nokorɛ nkyerɛ mo. Wonim Nyame a wonim Nyame nsin obi o. Ba Nyame ɔwɔ berɛ de ma obiara, ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Me me sɔfo koraa nim na maka. Tam a mede bɛba abɛyɛ adwuma no, sɔfoɔ frɛ me sɛ memmra mmɛmmɔ mpaeɛ a menkɔ. I'm telling you. Wopɛ asɔre ka kyerɛ me sɛ tɔfe ahwe ase. Me saa asɛm no memfa ho. Tam a wɔsɛ mede bɛyɛ adwuma na me sɛ mede te asɔre dan mu. Never. Menyɛ. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Menni bi. Menni bi but ebia nka wo abusua koraa nka wofiri mu ɛne sukuu a wakɔ nka nsɛ sɛ wobrɛ. I'm telling you. Deɛ mede bɛhwɛ m'abusua, mɛyere me ho ayɛ adwuma, me brɛ so a mɛwu na mekɔ. Nyamesom nyɛ ne asɔɔdan mu tena. Ma menka nokorɛ nkyerɛ mo, mo a modidi adanseɛ wɔ TV so akyi ne radio so akyi na mo kyena na wokɔ ha, ɔkyena ne waduru ha, Ɔkyena no waduru ha, ɛdeɛn na wobɛnya? Hwɛ deɛ aberanteɛ yi ka. Ɛyɛ nneɛma a ɛkɔ so. Na saa na yɛsom Nyame. Kofi Kyei-Balfour ka asɛm bi. Obi mmu ne kunu. Bɛrima agyaa no na wama no nsuo, wama no biribi sɛ ɔmfa nkɔyɛ aduane ma ne kunu nni. Hwan na ka kyerɛ wo? Sɔfo tunufo ka kyerɛ no sɛ ɔmmrɛ ne ho ase nhyɛ ne kunu ase na ɔmmu ne kunu na ne kunu bɛdɔ no. Tiatia. Ɛyɛ simple. Nyɛ wei na wokɔyɛ ho hwee. Me deɛ menka sɛ wokɔtena asɔɔdan mu a ɛyɛ bɔne. Menka sɛ wokɔ asɔre a ɛyɛ bɔne. Na mmom ɛberɛ a de yɛ adwuma deɛ wode kɔtena asɔɔdan mu a wobɛyɛ hiani ama sɔfo ayɛ yie ɛbɛda kaa mu, ne mma bɛkɔ sukuu papa. Me nso mede bɛba abɛyɛ adwuma de ahwɛ me mma, de ahwɛ m'abusua. Nti da bia wo nam anaa ɔsrɛsrɛ adeɛ na woayɛ mmɔbɔ. Anka Kwame asɔre ɛsɔre na nka da bia ɔte asɔɔdan mu a, nka nnɛ hiani waa, nka nnɛ ɔno ɔtumi gye adum store na ɔte hɔ ne yɛfrɛ no na ɔma ɔda fa wei kɔma wei, yɛ wei, yɛ wei. Kwame estate na osisi si na ano ama baako bi mu atena me nua. Hiani wa bi o. Hiani wa bi a me ne no mmienu mekae da a yɛkɔdi mu bi ma no fa yɛn yam. Na wabrɛ me so mabrɛ. Yɛyere yɛn ho sɛ yɛpɛ sɛ yɛyere yɛn ho yɛ adwuma, yɛbɛsom Nyame, but yɛbɛyere yɛn ho so ayɛ adwuma. Adwumaden, ɛma akatua pa. Nti na yɛse som pa, ɛma akatua pa. Na adeɛ ɔsɔre a, da biara te asɔɔdan mu na modidi redi asɔfoɔ akyi saa, wonyini ho nyɛ adwuma. Na wobɛda abɔ bra. Papa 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 saa na mo didi n'ase na ɔkɔ na adi n'akyi. Yɛ kasa obi nso aboa ne ho kɔ yɛkɔtwa no sɛ abɛ no. Ɛyɛ masa ɛɛ ma ma ka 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 biribi kyerɛ Nyankopɔn na yɛnkɔ sɛ sɛ wo deɛ wo sɛ wobɛsrɛ bɔne fakyɛ ɛɛ ka deɛ wopɛ sɛ wɔka kyerɛ Nyankopɔn no ka na yɛnyɛ no yɛnsɔre so. Ɛsei deɛ, ɛha a maba no, menim sɛ deɛ mabɛka no, Nyankopɔn, ɔtie me. Ɔmfa me bɔne biribiara a matwa ato no so biara nkyɛ me. Ɔnyɛ me foforɔ na ɔnsan ma me mfefɛ. Ɔma me nti sɛ mehyɛ berɛ a ɔde bɔɔ me no, ɔmfa ma me because mahu sɛ wagye afiri me nsam. Wo a wogye tom sɛ Nyame agye wo hyɛberɛ afiri wo nsam. Ɔnyɛ sei na ɔsɛ nka meyɛ. Oh. Nyɛ sei na ɔsɛ nka meyɛ. Wonya sika na ade we nsa. Sa. Wokɔ adwuma mu a ne yɛyi wo adi. Nsa nti. Asɔpanyin one minute. Tɔfe. Eh, kurom ha nneɛma bi da so kɔ so a me mente aseɛ papa. Nti security service ɛwɔ kurom ha no saa nsɛm wei a nkurɔfoɔ ba bɔnten bɛka no adan na wɔn nna na wɔn ho dua buroni nkɔsɔ saa ade korɔ no nhwɛ mmie nhunu sɛ Sɛ weinom na etwa tros asɔfoɔ no ɔzan nkurɔfoɔ ampa ade yɛ hu nti George Akuffo Dampare sɛ obi retetɛ ɔman yi abɛdi ɔman yi bɔne na yɛtumi wurawura sum ase ahwehwɛ saa nipa no ehunu no kye no a wɔn nso nkɔ asɔfoɔ yi hɔ bi ɛ sɛ wɔn repɛ mpaebɔ ne nneɛma bi na wɔn nkɔhwɛ sɛ Saa adeɛ no a ɛkɔ soɔ no, ɛyɛ ampa anaa? Aberanteɛ bɛtumi ama nneɛma bi mmienu mmiɛnsa ma polisini bi ahoro polisi ataadeɛ agu hɔ akɔfra saa afuo no mu ahwɛ ahunu sɛ yɛde saa adeɛ no bi yɛ me deɛ a, Ghana mmara no ma ho kwan sɛ yɛbɛtumi akyere saa afoɔ no. Enti me deɛ Tɔfe, m'asɛm ne sɛ security service no, wɔn nsɔre nyɛ saa adeɛ ma no ho nhwehwɛmu. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ saa adeɛ no na asɔfoɔ no binom de yɛ bɔ saa dawuro no deɛ a, yɛnhyɛ aseɛ nkyere bi. Ɛfiri sɛ, wɔn wɔn deceive nkurɔfoɔ dodo. Na sɛdeɛ yɛka no ɛ, wobɛka ma adeɛ akye asa a, obi wɔ hɔ a ɔnsesa. Na mmom, sɛ yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛkyere binom de binom agyina asɛnniiɛ Mmara nim mmara ne wɔn aka a, megye di sɛ nnipa no bi a ɛyɛ saa no, ehu bɛbɔ wɔn ama wɔasesa wɔn adwene. Mate, meda ase. Minister, one minute. Asɔ, eh, eh, Kwame Asare bɛtena ase. Na wote hɔ no, sɛ mmoa no ara ayɛ no, woyi gu afidie mu a nkyɛn o. Eh, Minister, ma mentie o. Yo, papa, asɛm wei no, ɔho. Asɛm wei no, me no deɛ mɛka ne sɛ, nnipa biara woyɛ the best security ɛma w'ankasa w'abrabɔ ɛkyɛn sɛ police foɔ koraa mpo no ɛbɛma wo security. Na Nyame de sompa ne fakyɛ dwumadie aba sɛ yɛbɛbie nkorɔfoɔ ani. But wei a yɛyɛ te ha ɛkasa no, obi te ne fie, wafa ne ho ɛrekɔ hɔ sesiaa. Wo deɛ kɔ wae, kɔ. Ɔn, Na woka saa asɛm wei a, obi yɛ sɔfoɔ na ɔnim wo a, ɔdwene sɛ ɔno na wode no abɛtena TV so koraa mpo ɛreka n'asɛm. Woka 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 nyinaa no, na mahu baabi a wofiri ba. Na asɔfoɔ no, saa adiyifoɔ atorofoɔ no, ɛnyɛ asɔfoɔ na mene wɔn o, wo a woyɛ diyifoɔ torofoɔ na mene wo anɔpa yi. Yɛnim bebree wɔ kurom ha a, boys a wɔn ne wɔn nam no, wɔn life ayɛ basaa. Ɔne sɔfoɔ no nante a, yadeɛ abɔ no. Sɛ wɔn de wɔn yɛ wɔn nneɛma, sɛ wɔn de wɔn yɛ dɛn, yɛnim. Asɔremma bebree bi mo kɔ asɔre, wɔn amma. Yɛhwehwɛ wɔn a yɛnhu wɔn. Yɛbusa sɛ wɔ hefa? Enti me deɛ meka kyerɛ wo sɛ, ɔman no a yɛte mu no, ɛnyɛ biribiara na ɛbɛyɛ aban asɛm. But woyɛ wo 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 nkwa no, ɛhyɛ wo wo nsam. Enti woyɛ the best security for your life. Ɛdeɛn nko ara na wopɛ wɔ wiase? Meka kyerɛ nnipa biara sɛ, adeɛ a bonsam suro yɛ tenenee abrabɔ. Asa. Asa. Covid baeɛ no, yɛ ne yɛnkɔ asɔre o. Akwankyerɛ ahodoɔ nyinaa yɛanyɛ bi, nso na ewuo koraa nkɔ so wɔ Ghana ha. Ewuo, accident koraa no, na ɛnkɔ so wɔ Ghana ha. Saa nneɛma wei na meyɛ hu sɛ asɔfoɔ bi mo koraa mpo accident bebrebe a ɛkɔ so no, mo ara na mode cars no ɛyɛ mo rituals. Yɛankɔ asɔre for some months, yɛanhunu biribi bɔne bi a ɛsiiɛ. So wahu no? Na woka ka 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 a, sɛbe ebinom sɛ da biara no, sɛbe o sɛbe, da biara Kwasea ɔba Kumase, nti yɛbɛnya obi abu no. Hwɛ, hwɛ, akwankyerɛ akwankyerɛ nti, wahu sɛ wo dwadie nyinaa abɔ fam, woabɔ fam, woabɔ fam. Meda ase, eh, Kwabena, Saki. Ah, case no ehu o. Asɛm bi asi o. Eh, tɔfe nkɔmɔ no. Maame bi ɔho. Okay. In fact, eh, ne kunu ɛbaa ne nkyɛn anwummerɛ bi ɛbɛpa n'akyɛw, bu nkotodwe pa n'akyɛw sɛ wɔ wɔ wakɔ ɔne ɔbaa bi afa nyinsɛn. Okay. Na ɔbaa no threaten ne sɛ sɛ wamma no sika bi a, ɔbɛka akyerɛ ne yere. Okay. Ɛna wabu nkotodwe a ɔkyerɛ sɛ ɔrepa no akyerɛ sɛ ɔmfa ne mfomsoɔ nkyɛ no. Ɔreka asɛm no nyinaa na maame no asi ne tiri ase. Maame no nim ne tirim sɛ asɛm a ababaawa no reka no ɔboa. Adɛn ntia? Saa papa no ho nni hɔ. Maame nso so no ne papa no awo tre. Ɛno nti nkwadaa no wɔfiri he? Tɔfe, da bɛn na ɛyerenom a wɔfa wɔn kununom akyi, nkwadaa no nyɛ wɔn dea, da bɛn na wɔbɛgyaa saa adeɛ wei yɛ? Ɔda telam ta ba mu. Wow. Ɛsɛ nɛ after call no, after program no. Powerful message da bɛn. Ɛyɛ asɛm o. Ɛda ɔwɔ scenario no. Ɛɛ mɛ yɛ wa se me. Kyɛ sɛ maame no ɔne bɛrima no hyia all right but onim sɛ mmaa ɔne na awoɔ no nyɛ papa no mma. Ah, ɛna ɔbaa bi nso de nyinsɛn. Yes, papa no nim sɛ ɔno aware a wawo mmiɛnsa. Ɛna gya wafa akyire ɛbɔ ɛbɔ away. Na ɔbaa no de ayi no aba abɛto no so sɛ, ehunahuna no. Sɛ ma me sika sɛ nyɛ saa a mɛka akyerɛ wo yere. Ɛna ɔno nso sɛ a wobɛka deɛ ɛna me ara mekɔka. Ɔreka nyinaa sɛ ɔbaa no nim ne tirim sɛ bɛrima no ne ho nni hɔ. Ɔka kyerɛ ne yere no, yere nso nim sɛ nkwadaa mmiɛnsa no nyɛ ɔne wɔn na ɛwoeɛ. Nti deɛ baako no ka no koraa ɔno nso de rehyɛ no. Ɔno nso de rehyɛ no, but ɔno ɔbɛyɛ dɛ nso akɔka. ɔno nso ntumi nyi anim sɛ gyaa no akwadaa no koraa nso nyɛ wo ba. Ɛyɛ ɛyɛ wo deɛ berɛ no aso na mo deɛ mo Tɔfe. Nsɛm a ɛbɛba kuro yi mu no Nsɛm sɛ wɔ mo kuro yi mu mu a. o. Tɔfe. Kesi na ehu o. Anaa no mese sɛ aban a wɔnni mu a ɔbɛyɛ campaign ɔbɛka sɛ ɛɛ mogya ho nhwehwɛmu no mofrɛ no sɛn? Ɛɛ DNA test ne n'ase. DNA test ɛyɛ free ɔba a ɔbɛma no ɛyɛ free. Bɛrima biara nkɔyɛ ne deɛ no ɔbɛ win. Saa yɛbɛtɔ aba no ama no. Ɔbɛ win no easy a. Yɛma insurance nkɔ ba DNA test hɔ. Na sɛ ɛyɛ free sɛdeɛ ɛyɛ free ɛyi no ɛfrɛ ne sɛn no free health no sɛ yɛde ba DNA mu a Ghana abusua nyinaa bɛsɛe. Mate ɛyɛ ɛyɛ mo pakyɛ ɔtaa mo no yɛ aso mo miɛnku yɛ mo miɛnku yɛ nim ɛɛ ɛɛ asɛm no emu odu ɛɛ Kwame Asare ɛte sɛn mm, na de wo pompom atwe wo ɔba Kwame Nyame nhyira wate woyɛ nua pa wonim nano Last week ɛna yɛkɔ bie Sunyani branch Sunyani Sompa 98.9 FM uh, Kwame se sɛdeɛ me ne wabrɛ wɔ abrabɔ mu no adeɛ bi a woyɛ no ɛwɔ sɛ medi w'akyi wonim sɛ Kwame firi ha ne me firi kurom ha kɔdaa Sunyani Sunday ma adeɛ kyee Monday kɔpem tam a yɛsan baeɛ. Ɔse Tɔfe fa wo car no si hɔ. Oh, na magyegye ada mu. Ei, oh, hey, masa, car papa bi wɔ hɔ o. Masa, car deɛ papa bi wɔ hɔ o. Hey, hey. Na ɛbɔ ɛbɔ bɔtɔ mu anaa ate deɛ. Dabi, dabi, dabi. Ɛnna wo wo de yɛ dɛ. Hey, masa amanfoɔ amanfoɔ te nneɛma mu o. Hey, kurom ha. Yes. Yes. Enwane, enwane. Ah, Kwame, uh, na yɛ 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 ka Asɔre asɔre a nnipa nya berɛ di nnipa akyi saa na papa na papa na ɔdi ne nan ase saa. Eh, sima bɛyɛ baako because me berɛ no aso 10 ɛwɔ sɛ yɛsɔre program no so. Tɔfe, deɛ mɛka ne sɛ, me deɛ, deɛ a na ɛha me baako ne sɛ, me ne wo mmienu, yɛnim yɛn education background, baabi a yɛkɔ kɔduruiɛ, ɛne baabi a na yɛpɛ sɛ yɛduru. Na deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ, asɔfoɔ no a wɔaba no, sɛ ɔyɛ prophet, the word prophet no nya bɛda no so a, wonya hu no pɛ, boys no a ɛdi n'akyi no nyinaa ebia bɛyɛ 20 university graduates o. Yes. Wɔn nyɛ hwee, adɛn a yɛsua asɔfodie? Ɔsi Metumi yɛsua. yɛ worried sɛ ah, how Adɛn? come sɛ Nnipa a Nyame abɔ wo watumi akɔ sukuu anya nimdeɛ a wode bɛyɛ biribi no, wofa no adwuma koraa bla a, ɔnyɛ wo. Dabi, ɔkɔpɛ Ebi sɔfo awie akyi. training college a nka ɔbɛtumi anya posting akɔyɛ adwuma, ɔpɛ su na ɔnkɔ, adɛn a ɔresua asɔfodie. Madwene ho saa nti, Sometimes ebi wɔ hɔ a metumi hu bi na me ama frɛ wɔn na me ne wɔn adi nkɔmmɔ sɛ masa. Kwame ɔnfi wo. Sei na ɛkɔɔ so a ebia nnɛ wohu me a woyɛ me ma me 2 cedi 10 cedi no, ebia nka wonyɛ o. But deɛ woyɛ yi, wo daakye bɛwie o. Woka koraa afei na woha o. Wɔn mmua. Wɔn di asɔfo no nti sɛ sɔfo bi ba na ebi abɛhu sɛ ebi oyusu kaa sɛ ebi a mmiɛnsa, nnan, enum, boys no egum no nyinaa university graduates nko ara o. Wɔn nyɛ hwee, ɛno ara ne sɛ odi sɔfo no akyi. Papa. Papa. Fada. Papa no kɔ program na onya sika a ɔmo wɔn 2020 bi na da tirim. Na deɛ ehu wɔ mu ne sɛ yɛyɛ wiase mmaa no nso wɔn wɔ hɔ no ɛpɛ saa afoɔ no, wɔn na wɔn ware wɔn. Because nanu na meka kyerɛ lady bi sɛ, hwɛ, woware obi a yɛne maa no yɛpɛ medɔ no, wei deɛ onim mpa yɛ bɔ, ɔkɔ otumi ka tons ɔdɔ no ba within time a waware ne 3 days, 4 days, one week na atwam na afei aka nyansa a ɔne wode bɛware. Wode bɛware. Bakyɛ ɔmo ntwa saa asɛm wei ma me wae. Ɛmaa no pii di ɔdɔ akyi ɛware, but ɔnni adwene a nipa no de bɛware no akɔ awieɛ no akyi. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ. David, montwa saa asɛm wei a me nua Kwame abɛka yi na ɛbɛtu fo. Kwame, medaase wate. Nyankopɔn nhyira wo sɛ nua yɔnkoɔ. Ɛyɛ nokorɛ sɛ Bible sɛ deɛ ɔfa yɔnkoɔ pii no ɔde sɛe ne kra, na mmom yɔnkoɔ bi wɔ hɔ a ɔfam ho sene onua. Esie ne kagya wɔ hɔ yi no ɛnni ase da. Kwame, Nyankopɔn nhyira wo. Deɛ ɛwɔ mu ara yɛ sɛ abɔdwesɛ ne wafu agya me ba sɛ me nso mebɛgyaa me deɛ na yɛn nyinaa ayɛ pɛ. Okay, abusuafoɔ, nondu na bɔ. Meda ase. Saki, wɔ biribi a wode gyaa me asɔre anaa, because time aso, pakyɛw. Ɛɛ na sɛ kɛkae messages, but um, yɛbɛsrɛ atiefoɔ sɛ ɔmfa nkyɛ. Nyame yɛ adom a, next week yɛbɛkenkan ne nyinaa de ama mo. Eh, mepɛ sɛ mekyea um, asɔre panyin Akosa. Akosa ɔtie yɛn paa. Ɔse last year ɔse mebaa menkyea no. Asɔre bi Akosa, ɛnɛ deɛ makyea wo. Wo ne abusua no nyinaa, ɛnɛ deɛ makyea mo nyinaa. Wo ne adɔfoɔ a ɛwɔ Kote SDA Church nyinaa, mekyea mo nyinaa. Nti yɛsrɛ mo a, Nyame boa, next week mo messages no yɛbɛkenkan ama mo. Nyame nhyira wo nyinaa. Okay. But wonim sɛ me wɔ five rooms bi a metɔn, nice five rooms bi. Wo a wohia no, wofrɛ saa yɛ number 0244 80 96 41 na ɛdan no sɛdeɛ ɛsi yɛ kama ne sɛdeɛ ɛsi yɛ neat no, mɛma w'ani agye because wonim sɛ me meka sɛ mewɔ adeɛ a mede ma wo a, ɛyɛ ade pa. Aha, hyɛ no nso 0244 80 96 41. Baabi a ɛwɔ no ɛwɔ yie. Wowɔ ama no ne koraa no a, mɛtumi atɔn saa adeɛ no ama wo kama. Wofrɛ me a, wode wofrɛ a number no a wosɛ wohwehwɛ Tɔfe Akɔ a, me ara mede wo bɛkɔ akɔkyerɛ hɔ. Na wohunu dan no a, wobɛhunu sɛ anyansafoɔ na ɛsii dan no. Na sɛdeɛ yɛasi ayɛ plan no, wofiri aburokyire koraa bɛduru a, wobɛka sɛ, ah, aburokyire koraa no, ɛda sɛdeɛ yɛasi ayɛ no ha no, ano ɔden. Nti 0244 80 96 41, 0244 80 96 41. Abusuafoɔ, nondu no abɔ. Aha na yɛde dwumadi a wɔato ne din Fakyɛ, Tɔfe Nkɔmmɔ, Ahaban Mu ne Mapem resi. Nyankopɔn yɛ adom a, ɔkyena, hyɛ no nso, yɛbɛhyia wɔ Na Mennim so. Na ansa na no, Yaw Adu Boakye, Ɔmanhene, de Food for Thought bɛbrɛ wo firi anɔpa no nnɔnnum kɔpem sɛ nnɔnsia bɛbɔ. News no ba a, adeɛ akye abia ɛbɛba from 9:30, no, from 6:30 to 9:30. Wɔn wieɛ ara no, na sports foɔ no, before sɛ wɔn bɛba no, menim sɛ nnɔnson no wɔn bɛdi kan aba ansa na wɔn de full time no asan de abrɛ wo from 9:30 to 12. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo, mo a mohyehyɛ hyehyɛ sum ase ne na nenam Facebook na ebinom abɔ mo paa na motwerɛtwerɛ messages bi no, ɛte sɛ asɔfoɔ yi a wɔbobɔbobɔ amanfoɔ paa no pɛpɛɛpɛ. Saa nneɛma a moyɛ no nyinaa no, yɛahu. Menka nokorɛ akyerɛ wo, yɛahunu akyire. Ba ma menka nokorɛ nkyerɛ wo, wopɛ o, wompɛ o, the whole Ghana, the whole Ghana, analysis foɔ no, ha na wɔn gu. Wopɛ o, wompɛ o, meka akyerɛ wo sɛ, team a Sompa kura no Ghana no, no one, obia ntumi wɔn. Ɛmfa ho ne deɛ wɔbɛka ne deɛ wɔbɛbɔ paa ma Facebook amanfoɔ ahɛda abɛkoko wɔ hɔ na wɔn send message bi na wɔn yɛ sei. Trust me, wopɛ akɔ sisi a na hwɛ sɛ the whole Ghana yɛpɛ analysis foɔ a, the whole Ghana hwannom na ɛdi kan? Edin a ɛbɛdi kan yi akyerɛ wo yɛ Atapuku. The next person a ɛbɛyi akyerɛ wo ɛyɛ Jeff Asare. No one wotake a wodan mu bɛbu. Yɛdeɛ ne obi ani ntɔkwa adwuma ne yɛyɛ baade yɛka ne sɛ ade.